Papapapa. Nti me deɛ mempɛ kwan a eh, go slow wɔ soɔ. Oh. Me wei deɛ meka maame a me ho. Ae ae ae. Mm, Waka mepɛ sɛ waka nso a wodi waka. ah, sa. Ah, de waka aboa nkurɔfoɔ bi nso. Yo, Ɛnɛ na wa eh, ɔhene ne wɔka mu yi. yo. Nti eh, kronom ɔkwan no wɔn nhwɛ na wɔn ma sɛ bɔne bi ansi hɔ deɛ wɔn Meda mmie ntum. ase, Wɔn mmie meda ntum. ase. Ah, ɛnɛ yɛse asa bi kɔɔ so wɔ efie ha. Ei. Na manya nkra sɛ. Kɔ court o. Ah, me ara me boss, ah, Tɔfe Akwa, wɔn kyerɛ sɛ anyɛ yie ama no. Ɔde kɔ court. Ah, ah, wɔn de kɔ court. Ah, ah, Tɔfe Akwa de kɔ court. Na ayo. Na ne nsɛm na ogyina so de kɔ. Na sɛ ɔman hene na edi first. Mmom, mehwɛ me nua ɔman hene no. Asa a ɔsaeɛ no, manhunu sɛ ano ɔden biara na Tɔfe deɛ na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye title belt no nti ne skills no dɔɔso. Skill bi wɔ hɔ koraa nhyɛ da nni asa mu saa but ɔde bɛhyɛ mu na Koraa deɛ na mesuro sɛ deɛ ɔpetepete nsa meka sɛ ɔno ara ne nsa bɛwɔ n'ani. Ah, wahu. Ah, nso Nyame boae. Na ah, amanfoɔ se anyɛ firi amfɛ. Mm. Mm. Ah, Katakyia wohu, deɛ woka Anyɛ firi no, amfɛ. wohu sɛ ɔhene ni ɛna ɔmo yi no as electoral commission. Ah, ɔhene ni so Oh. sa anɔpa bi, no, Ah, ɛnora. sɛ ɔno deɛ ɔyɛ, ɔne me, wɔyɛ train, sɛ ɛne deɛ no yɛ nnɛ week. Ayo. Ahaa, nti eh, momfa mpaebɔ ntaa Na m'akyi. wobɛsa kita anaasɛ wobɛsa? Mɛsa asa paa. Asa paa, yo. Ɛma eh, nkwankwaa no asa menim asa. Ayo. Ɛna tete asa nso menim asa. Yo. Mm. Na eh, deɛ ɛma ɛkɔbaa saa no, wɔn nnya nwie adwuma na ɛsɛ ɔhene ni turo ɛtoo ɛfɛn sɛn, powder ɛguu ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, ɔman hene ho. So na kyerɛ sɛ wo a wodi ntamu no, na kyerɛ sɛ woagya agya ade no awie. Ɔn ha, na wɔn nyansa koraa nti na kyerɛ sɛ ɔde asɛm no kɔ court. Ah, ɔde asɛm no kɔ court. Ah, na wɔn nso kyerɛ sɛ Tɔfi Akwaso ba no, Macho Mensah ne di n'akyi biribi besi. Na ɛberɛ a biribiara ntumi anya nsi no, ɔtwuu n'ani na sɛ Ne nkurɔfoɔ a wɔde no baeɛ nyinaa adwane agya no. Nyinaa scatter. Oh, Okay. Osu bɛrima kantankraka nyinaa mo ka ho. Ah, mɛsrɛ this time round no, ɔn sɛ no no ɛkɔɔ so wɔ ɔmanhene program so. Na program so nipa etie wei no nyinaa woyɛ second god ma wɔn. Saa. Nti by all means ɛba vote a mɛsrɛ mo eh, yɛbɛbɛ fie abɛ vote. Yɛbɛsrɛ sɛ momfa ballot box mmra. Okay. Ah, your vote a secret aha your vote is your power nti yɛbɛkɔ akɔ votu ɛwɔ office baako nko ara na wobɛwura hɔ na wakɔ votu ɛɛ ballot papers nyinaa yɛbɛbɔ ho ka paa ballot papers nyinaa abɛka ho na na mesrɛ sɛ nka ɛɛ yɛnyɛ yɛnyɛ na yɛnyɛ no group by group. Sports foɔ nfa wɔn nipa mmra. Atapoku na wɔn kyerɛ sɛ. Atapoku na represent sports. Aa na nɛ no. Ɛna wɔn Asamoah ɛ wɔn no wɔn na ayi wɔn ho anasɛ yɛ nyinaa na eyi. Oo wɔn na eyi wɔn na eyi ma me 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 nua na eyi me. Okay. Efi obi a na obetumi ma sa. Yo. Ɛna ayi ayi Tɔfi Akwa ɛnyɛ mi nim soso eyi ne representative. Nyɛ saa ɛna I morning show no so yi yɛ deɛ ɔmo ahene nti four competitors ɛna ɛbɛsa ok me ankasa na nka mepɛ sɛ aberewa tia na ɛsa aberewa tia ɔyɛ adeɛ o. Ma ma ɔmo no nkɔ ɔmo no yɛ adeɛ paa nso. Nti nka wopɛ sɛ aberewa tia na ɛkɔ. Sɛ yɛ ketedi anka mɛma owusu akɔ. Wei wei no. Ah, ɔsa paa. Ah, ɔsa paa. Sɛ asa no enyina faako. Ah. Sɛ yɛ start no yɛrekɔ no, soloku nyinaa bɛbɛ mu. Ah, ne yɛ sesa sesa. Ne yɛ sesa sesa no. Ayi. Soloku sɔfo na bɛkɔ. Ah. Baasɔfo nso yɛ adeɛ wɔ kete no. Ah, saa. Adoa ne kete no ɔyɛ adeɛ. Yo, yo, mate. Nti ɛna ɛnɛ no ɔman hene wɔresa no. Ɔno ankasa declare ne ho sɛ obia na obetumi ma wini. Yɛnyɛ ne saa. Sɛ etu powder gu no so wɔ abere a no mu oh, sɛ wie powder no bi na egugu fam ade. Ɔno aso na ɛde ne nnwom bae. Ne nnwom so na yɛde saeɛ. Ɔman hene wei deɛ me nua ne wo. Me nua no na in fact yi nko yi ara de. Oh dabi dabi. Atapoku nso. Ɔmo no saa ɔmo bɛfa no style no. Dabi dabi, wɔn bɛfa wɔn bɛfa no style no. Ayɛ sɛ wa wa wayɛ nnwom ne mpie yɛ. Woto yɛ a na amanfoɔ obi afa. Atapoku nso ɛɛ kyerɛ sɛ ɛnɛ no ɛɛ sɛ ɔno ankasa no ne yɛhwɛ mu na ɔnkɔ sua adeɛ bi ankyerɛ sɛ ɔkɔ lectures. Atapoku. Wɔn nso odwane. Ɔno ne tenten paa no. Ah, ɔno yɛ Abudi Abe no no. Ah, Abudi Abe no deɛ moma no nsa. Dabi. Moma no nsa because nipa ɔwɔ asa no n'asa no nenam wiem nko ara ɛma fam. Ah, nti eh, moma no nsa. Yo. Eh, abusuafoɔ, ɛyɛ asɛm o. Aki. Ah, amanfoɔ wɔn anyɛ adeɛ. Oh. Ah, nti sɛ ɛbɛyɛ yie a ka ɛsɛ ba meme program no so ɔman hene no tɔfe asa no mm. ka ɛsɛ ba meme program so na ɛkɔ neutral grounds so ho sɛ woso ne sports no bɛsa a na mo akɔ ɔman hene program no so na ɛno so ayɛ neutral grounds neutral grounds ɛne katakyɛ ɔmo ɔmo nya no afternoon no ɛyi Rocky sɛ Rocky ti dwom na ɔbɔ nwom hwɛ according to ayi koraa no Ɔma ayi ayi tɔfe koraa no ɔnye mm. Rocky ni saa because ɔmo kyerɛ sɛ Rocky no mm. ɛnwom a tɔfe akwa ayi ɔman hene no otimi ni saa na ɔbɔ maa no ah nti sɛ na ade na ayɛ hu wɔ fie ha. Ɛnna school fees bɛba abɛtena kɔnso n'anim. Ɛnna saa deɛ a mm. bayɛ mom deɛ ɛno so eduru ɛso anka epɛ pike. Ah pike pike yɛ deɛ ah nti onim. Na anɔpa wahu sɛ wɔne ɔman hene resa deɛ. Ɔno na edi kan de asa no startee yi o, PK. Ae. Yoo. Ɛna ayi sɔfo maame Playman nso gyigyina mu. Gyigyina mu. Ɛna ɔde ne nsa baako sɔɔ ne sisi na ɔde baako bɔɔ ne kotodwe so. Me me ne sɔfo maame deɛ ne sei no. Mhm. Menim sɛ ɔman hene wɔni me side. Oh, ɛno deɛ ɛno deɛ definitely. Ɛne definitely. Saa group no ɔmo ni me side. Ɛnyɛ w'adwene sɛ ɔmo bɛba side nso. Ɔmo ni me side na me nso mɛma side. Ɔmo a wɔpɛ nso mɛnka. O mi nka. Eduru hɔ a, ɛsɛ ɔmo kɔ akɔsua ho asa. Pentecost fo ɛka nyamsɛm wɔ gya kurom tano dum ase na ɔmo sɛ eh, nipa baako mɛmi ɛnwom sɛ sɛ gospel gospel no ɛna aboa bi oh wafiri mu koraa kwambo ɛte ɛna ɔkɔgye mic no. Asɛm no nya nka wiɛ nso ɛsere. Sɛ na nyimɛ no watɛ mu paa ɔgye mic no a ɔpro no mɛm. Senketenkete na ɛgyina dɛm senketenkete. Owura fa mic no bra. Mic no so yɛ cordless. Ne wɔde dwane na wɔto. Dikinfo no dikinfo no gu so. Abusuafoɔ. Awurade Nyankopɔn. Nam sɛ di sa Wagu wagu agorɔ no. Di sɛ wagu kɔrɔ baabi. Wagu agorɔ no. Wowɔ Kenya sɛ nkurom na anwummerɛ ɛkɔ nɔnso mu hɔ saa no. Wɔ sɛ obiara keka. Hwɛ. Yoo kuro biara efiri no num ekosi no nsia no nɔnwɔtwe ne nɔnkron no. Hyɛ a. Wɔn a ɛnom nsa deɛ Nyame adom nti wɔn da ntɛm. Wɔn wɔntumi nkyɛre abɔnten saa. Hwɛ. Ho. Kwesi wo ka nyam sɛ collection board so obi tumi bɛtam. Hwɛ. Gyama ase. Adeɛ nsa tumi yɛ. Maa me sɛ wɔn deɛ wɔn sɛ wɔbɛgye mic no wɔbisa asɛm. SDA foɔ nyɛ saa de ne da. Yɛsɛ box no esi wɔn no wotwerɛ. Question, Yɛyi na yɛ nsɛmfo a, yɛatete mu ato agu. Ɛyɛ papa a ne yɛbɛyi ano. Na yɛn bɛka nkyerɛ sɛ bɛgye mic. Sia, ɔkɔgye mic no, ɔse sɔfo mpakyɛw, girl no a ne ne nyinsɛn kɔyi guiɛ no, na nka mbisa sɛ ɛyɛ ampa. Ah, na ɛkɔ no so titim titim. Ɔn sɛ ɛyi Gyamase lorry station wɔ so police station na ɛwɔ hɔ ano. Ayi wɔyi ne tiri fa aseɛ police station wɔ santan. Na ɔkɔ ɛkɔ yɛ case. Ɔbɔ n'ani pirapira. Sɛ panyini no. Panyin no wɔ police station hɔ sɛ ɔno ɔyɛ Romani. Mo nso moka nyamsɛm no. Mo se Romafoɔ ɛsom abosom. Aha, ahonisom ne adeade. Ɛna akoa no ɔse masa, ɔho, mo mo ka nyamsɛm ɛte ha. Mo se Roma yɛ ahonisom. Ahoni ahoni no wom dodo. Yɛ yɛbɛka biribi. Ɔno ɔbɛgye no wɔ bi sɛ wasɛm a na mo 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 bo no. Ah. Awurade Nyankopɔn. Hey! Ah, ɛyɛ asɛm. Abusuafoɔ, ah, moma yɛnkɔ yɛn nsɛm no so. Ah, ɛnɛ yɛ Buronya bosom yɛ ɛtɔ so nkono ne dɛ ne dɛ ɛtɔ so mmienu. Yɛkɔ yɛn anim ano no. Ɛnɛ so yɛde afutusɛm ɛrebrɛ wo. Ah, Kwasi Buroni ka word bi appreciation. Sɛ onipa ani sɔ biribi na wada no wada aseɛ. Ɛnnɛ, anisɔ, aseda, nkamfoɔ ne abasobɔ. Sɛ woyɛ ɔbaa anaa barima a, menhunu saa nneɛma yi bi wɔ w'anum. Ɛhia o! Ehia papapapapapa. Ɛɛ, Onyankopɔn Tweaduampɔn ma nnipa hunu pefee sɛ ehia no biribi sɛ yɛde nsa bɛsom no. So ahu? Aha, Nyankopɔn no, ehia no biribi sɛ wode wo nsa ɛrekɔyɛ biribi de asom. Ɛmɔ sɛ yɛsɛ yɛhwɛ paa deɛ ɔno Nyame no mmom ɛna ɛresom yɛn. Mmom deɛ Nyankopɔn hwehwɛ yɛ aseda, aseda, Aseda. Enti ama Akristofoɔ, sɛmpakani o, ɔsɔfo o, asɔmpanyin o, ogyina pulpit so na ɔbɛkasa a, adɔfonom, momma yɛnna Onyankopɔn ase. Oye, na n'adɔe wɔ hɔ daa. Amen. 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 Abusuafoɔ, mekɔɔ Bible mu no, mehunu aseda, aseda, aseda 84 times ɛwɔ Bible mu. Aseda, aseda, aseda 84 times. Aa, Onyankopɔn pɛ sɛ deɛ ɛbɛto ɔdasani biara no fa aseda ma Nyame Tweaduampɔn. Nti ɛna ɔkaa no Nnwom nwoma no mu sɛ, Ade nyinaa mu, momfa aseda mma Nyame. Ɛyɛ a na ɛtaa da Kristofoɔ ano sɛ akwatafoɔ du no, baako pɛ na ɛkɔdaa Yesu ase ma obisaa sɛ, Ne nkono na aka no wɔ hene? Na nyɛ ase ayaresa a ɔsaa wɔn no ɛho sika na ne wɔgyeɛ anaa ɛho ntoasoɔ anaa ɛho ademadeɛ bi na ne wɔgyeɛ. Baako no kɔdaa ase na obisaa sɛ, Ne nkono na aka no ɛwɔ hene? Edu na ɛbaa me fie, nkono na aka no ɛwɔ hene? Abusuafoɔ, wonim sɛ Yesu n'abusua paa ne Jewfoɔ no. Yesu ɔwɔ Jew abusua mu. Na akwatafoɔ du no, na baako pɛ na ɛyɛ Samariani. Samariafoɔ ne Jewfoɔ nka. Wɔn nni anyansini, wɔn nni awareɛ atɔɔ. Enti sɛ Samariani kɔ ne Jewni ɛretɔn dɔkono a, nea ɔbɛyɛ ara ne sɛ, maame meretɔ dɔkono sei, ɛnkye nam sɛ ne waka. na watɔ bi na wama no sesa period. Wɔn nni kasa biara but wɔn no sɛ wokɔ bible mu a na Samariafoɔ no yɛ very good ɛwɔ nneɛma bi a Kristo pɛ na Jewfoɔ no nyɛ adeɛ. Deɛ dwidwa no da kwan soɔ no a obi kɔfaa no kɔ ayasabea no, Samariani na ɛkɔfaa nipa no kɔ ayasabea. Jewni duru hɔ nom no ɔso ɔkɔyɛ asɔre tam ɔyɛ bi ti no ɔbaa na ɔmkɔto no wɔ nsuo no hɔ no Ɔbaa Samariani, na Jewfoɔ maa no wɔ hɔ. Samariani na Yesu faa no so kɔkaa sɛ, Mommɛhwɛ ɔbarima bi, wayi m'ahinta. Ɔno ɔkɔkamfo Yesu ma ɛdɔm nyinaa bɛhwɛɛ no sakraa wɔn adwene. Enti ha no, nea meka ara ne sɛ, Onyankopɔn Tweaduampɔn, ne Ba Yesu Kristo, na ɔhwehwɛ aseda akyiri akwan bere biara. Ma w'ani nsɔ deɛ wo yɔnko bi ayɛ ma woɔ, na da no ase, na kamfo no, na bɔ n'aba so. Nsɛm no yɛ ahodoɔ bɛyɛ nnan. Sɛ obi ani sɔ deɛ obi ayɛ ama no yɛ number one. Sɛ w'ani ansɔ deɛ obi ayɛ ma wo a, ɔmo no, wontumi nna no ase da. Enti w'ani sɔ wie a, na aseda no aba. na woakamfo no, woatontom no wɔ nea wayɛ no ho, na afei abasobɔ nso so di akyiri. Saa na ɛteɛ. Enti sɛ ɔbaa anaa barima bi nim sɛ n'ani bɛsɔ deɛ ne yɔnko ayɛ ama no ka mpɛ sɛ wada ase abɔ aba so a, ɔmmɔbɔ. Mm. Sɛ ɔbaa n'ani ansɔ nea barima yɛ ama no paa sɛ ɔbɛda ase na wakamfo ababa so a, ababa so a, ɛɛ, n'asɛm ɔya. Ɔmono Asamoah, n'asɛm ɛya papapapapapapapa. Abasobɔ no hia papapapapa. Abasobɔ no na etwa toɔ koraa. Sɛ wobɔ onipa no aba so no, ehia papapapa. Wo maame, wo papa, wo nua, w'adamfo, w'asɔreba, wo dwumayɛni, wo busuani, wɔyɛ biribi ma wo a, Ma yɛnhunu sɛ w'ani asɔ nea wayɛ ama wo no. Ɔmono aseda hia. Sɛ woyɛ biribi ma obi na wɔda wo ase a, oo, ɔmono maame bi, waba panyin bi, Ɔso ɔyɛ kunani. Wɔde adesrɛdeɛ ha m'adwene saa kɔsii sɛ me sɛndee no 20 cedis. Na ɔfrɛɛ me. Ɔfrɛɛ me mmeranteɛ hene. Me nsa ka sika no o. Meda wase da wase da wase da se Nyame nhyira wo o. Sika saa sika no a mada no a na nka nyɛ. Meda wase o mmeranteɛ hene. Nyame nhyira wo. Nyame but me me send si sika no koraa na madwe bi yɛ me sɛ ne wei koraa deɛ maame yɛbɛyɛ ne dɛn. Hɛ me se sɛ worekyɛ adeɛ a nwennwene ho sɛ esua. Ketewa bi a wode bɛmba biara no yɛ a na ɛkɔyɛ biribi yɛ a ka saa bere no ɛni hɔ a ka ɛbɛtumi aha adwene. Ɛɛ, ansa na onipa ase da bɛba no, ɛsɛ sɛ wɔdi ka da Nyankopɔn ase, efisɛ Nyankopɔn na ɛmaa nipa no nkwa. Deɛ wawuo wɔ nkyadeɛ o, deɛ wawuo wɔ nkyadeɛ, deɛ ɔte aseɛ na ɛkyadeɛ. Onyame a ɔbɔɔ nipa no nkwa ho ban maa no kyɛɛ wade. Yɛ ama wo werɛ mfiri saa Nyankopɔn no. Sɛ yɛbɛda Nyame ase na meso mada wo so ase. Bɛrima da wo yere ase. Woda wo yere ase a ɛyɛ papapapapapapa. Mm, nea ɔbaa no tumi yɛ ma woɔ biara, da ne ho ase. Ɛbɛboa paa. Aseda a yɛka no, ɛnyɛ biribi a ɛso nko ara o. Sɛ wotena ase sɛ obi nkyɛ wo 100 million ansa na wafrɛfrɛ nipa sɛ wokɔda ase a, ɛnyɛ proper. Ah, sɛ yɛ 2 million koraa da ase. Ɔn sɛ ebinom bu ade biara ketewa. So ho. Aha. Obu adeɛ biara ketewa. Enti ansa na wobɛbie w'ano sɛ meda wo ase no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ soro paa. But ɛyɛ wrong. Eeii abusuafoɔ Bɛrima mo ani nsɔ deɛ wo yere ayɛ ama woɔ da no ase kamfo no na bɔ n'aba so Ɛɛ sɛ woka kyerɛ ɔbaa no sɛ meda wo ase sɛ woama m'ani agye a anigye a meka no mo nyinaa moahunu ade korɔ ɛboa papapapapapa Sam kama Ah, madamfo bi, ne yere se wɔnyɛ deɛ, nanso ade baako pɛ deɛ ɔyɛ ma no bo tɔ no. Yɛ wɔn ani, odidi wie a, hohoro ne nsa kesu yɛw, Nyame nhyira deɛ ɔmaa me meyɛ. Ɛsɛ sɛ Nyame nhyira ne yere. Mesrɛ, ma wo yere nte aseɛ sɛ wɔyɛ adeɛ, mmaa moyɛ adeɛ o. Sɛ mo hyɛ gya ho saa mo brɛ. So aho. Enti abusua nea meka ne sɛ, sɛ bɛrima da ne yere ase a, ɛnsɛe hwee. Ah, kamfo n'aduane, n'ahosiesie, kamfo. Ah, so why why sweet? Yeah. Yeah, why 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 sweet? Wo nso waka sɛ meda ase. Mm. Na wanwenwe kakra. Mhm. Ma ne mowura no kɔ so. Mo sɛ nti a ɔbaa ka sɛ to me zip mu ma me no. Mm. Yɛ a na ɔpɛ nkamfo ntira. Nkamfo ntira. Aha, nka ɔbaa ɔbɛtumi adan na ne kaba na abena anim ato zip na wasan atwa no. Ɛde kɔ akyire. Ne nyinaa yɛhwɛ. Ɛno nso kura tumi twe biribi. Good. Abusuafo ɛɛ sɛ w'ani ansɔ a wontumi nna ase na ka mpɛ sɛ woakamfo na woabɔ aba so. Bɛrima da wo yere ase. Da wo yere ase wɔ nea wayɛ no ho. Ah, ɛnsɛ hwee. Okay, wɔbae, wo so tie me. Ma w'ani nsɔ nea wo kunu atumi ayɛ ama woɔ. Ɛntwɛn sɛ wɔyɛ nea sikani bɛyɛ ama ne yere ansa. Ɔmono Asamoah, da biara meka sɛ ɔsɛe Kwame Despite. Ɔsi fie ma ne yere na metɔ nku a yɛde twi ti ma me yere a, me nso mayɛ adeɛ. Wo sa to deɛ n'abam bɛduro. Deɛ ɛwɔ ɔdɔ nsɛm so na ɔde ma. Good. Mayɛ adeɛ. Na mmaa no mama m'ani asɔ. Mm, because adwuma a ɔsɛe Kwame Despite yɛ no sɛ Nyame de ma me a, mɛtumi asi saa aborosan no ma me yere. Ma adwuma mu sika sua ti. Yee, ɔba ntwɛn sɛ wo kunu nyɛ deɛ sikani bɛyɛ ama ne yere ansa na wada no ase. Wo sa to deɛ n'abam bɛduro. Mo ani nsɔ. Ɔbaa, ɔbaa a wotie me, tie no yie. Wo a woawareɛ ne wo a wonwareeɛ, tie asɛm a merebɛka yi yie paa. Ɔbaa, sɛ wosua sɛ wobɛda wo kunu ase wɔ akɔnhoma ho a, ɛyɛ papapapa. Mmaa bi asua ma no aka wɔn hɔ. Ɔgye akɔnhoma firi ne kunu nsam a, Obie n'ano da ne kunu ase. Sɛ me wura meda wo ase sɛ Nyame aboa ma wama ebi aso me so me so. Akɔnhomayie no ɛya. Adeɛ bi a ɛyɛ daily. Hɛ, ataadeɛ ɛhyɛ me yi. Sɛ mentɔ ataadeɛ bio mfie mmienu koraa nteteyɛ ɛhyɛ me. Na akɔnhoma no yɛ daily. Da biara akɔnhoma bɔ ɛtoro bɛma. Nti bɛrima no yɛ brɛbrɛ na wanya bi ma wada no ase. Number two, sɛ ɔbaa yɛda no na bi a bɛrima no ɛni n'ani so na ɔprɛprɛ yaa ɛmaa nan ɛyɛ adwuma o. Ɔmo mmaa nan ɛyɛ adwuma. Ne nni n'ani so. Ɛna aprɛprɛ aprɛprɛ a na ɛba bɛrima n'ani so. Sɛ bɛrima no ɔsɔre anadwo dasuom kente ne ho bi koraa ne bɛrima panyini ɔno koraa n'adwene nya mmaa so. Woprɛ ne mprɛ. Brɛbrɛbrɛbrɛ owia da wo kunu ase sɛ me wura meda wo ase. Yɛfrɛ no aseda piesie. Sɛ wama m'ani agyeɛ. Mepere no sɛ nwa. Mm. Hɛɛ! Akɔnhoma no, mmaa mu ni baabi efire. Hey! Mmaa, mu nim baabi akɔnhoma no yɛ a na efire. Babasi aka kyerɛ ne kunu sɛ nti adeɛ sa ne wohuni. Hey! Ah, woahunu kyɛɛ no. Ɔno koraa mekɛ ne wɔɔkye ti me nsa. Wo a wommɔ wɔɔkye koraa wo nsa deɛ sa. Na ɔno ɔbɔ wɔɔkye. Wahunu paa na ɔmono. Tɔ da bi akɔ ɔma deɛ kɔprɛ de sɛ nwa. Baabi a wogye afiri de aba no. Enti bɛrima no yɛ brɛbrɛ nya kɔnhoma ma wo a. Oo, bɔ n'aba so na ka kyerɛ no sɛ, Ei, wo so woyɛ adeɛ o, Nyame anim da biara kɔnhoma sɛ me wo yei da biara woyi sika, woyi sika, ei. Hmm. Awurade, Nyame na ahyira yɛn. Hmm, yɛda wo ase. Sɛ bɛrima wo yere ma w'ani gye a, da no ase. Ah, because ɔno so da no bi kura ne nni n'ani so. Mm. Aprɛprɛ. Prɛprɛ. Aprɛprɛ. Prɛprɛ. Kyinsa mo ma ho tɔ. Sɛ ɔba no so wo kunu gyegye wo ne so a wo so da no ase. Saa na teɛ. Ɔmono Asamoah. Katakyɛw. Obi twerɛ buku koraa na wagya baabi acknowledgement. Aseda, wɔde rema wɔn a wɔboaboa ano, baabi a ɔkɔ printee no, obi a ɔhwɛɛ mu maa no, kaa sɛ wei yɛ, yɛnyi wei mfiri mu ne adeade, appreciation no, acknowledgement no, na wɔde abɛhyɛ hɔ nom. Ebi koraa wɔyɛ no appreciation koraa wɔ mu. Appreciation, binom nso yɛ appreciation, good. Na ayɛ fɛ. Enti abusua, sɛ Onyame yɛ biribi ma wo na woda no ase a, ɔsan yɛ bio. Sɛ woda barima no ase hyɛ no nkuran kamfo no bɔ n'aba so a, Abusuafoɔ, ɛhyɛ no nkuran ma no yɛ bio. Nti na wokɔ ayie no, wobɔɔ nsa wieɛ no, mmaa no bɛdaa wo ase. Receipt yɛde brɛ woɔ no, na hyɛ so sɛ yɛda wo ase. Ɛnso, efie ɔmaa no bi so bɛsan bɛda wo ase. Ɛfiri sɛ aseda ho hia papap. Ebinom nim Abusuafoɔ, ɔbaa bi nnim sɛ ɔrebue n'ano aka kyerɛ ne kunu sɛ meda wo ase. You don't buy it from any store. Aseda a wode ma wo kunu no, woankɔtɔ amfiri sotɔɔ biara mu. Courtesy pays much but costs nothing. Okay. Onim yɛ. Enti da a ɔrebue n'ano ada ne kunu ase no, n'ano yɛ no dududududududu. Sɛ ɔbaa no nim kyɛw pa a, ɛda a ɔrebue n'ano apa kyɛw fɛs no, ɛyɛ no yayayayaya. Sɛ te sɛ bɛrima so pɛpɛɛpɛ. Okay, abusuafoɔ, ah, yɛde ano asia. Mmom, Mewɔ afotuo bi ma mmarima nyinaa, wei deɛ nka afutusɛm wei sei no, ɔmono. Sɛ wokɔpɛ ɔbaa aware wobɛkɔ no ayɛ make so a, ka kyerɛ no sɛ ɔhohoro n'anim. Mm. Hohoro w'anim, ma menhwɛ w'anim yie. Wurade Nyankopɔn. Wɔmono. Asɛm a meka menim sɛ nti a Oh, meka waka, saa waka. na menkasa bio. Aye. Ah. Ka kyerɛ no sɛ hohoro w'anim ne sam w'anim na yɛ w'anim sɛ ma mehwɛ w'anim yie. Deɛ Nyame de bɔɔ no ma Meka no. soro. Ee, makeup deceives. Ɔmono. Deceive amanfoɔ. Edeceive o. Deceive amanfoɔ paa. Wonim sɛ nti a meka asɛm yie? Ah, me akora menim bi. Yɛfrɛ no pentima mentɔ no no. Awie. Ɔdɔkyɛ mo mo ne kasa. Wayɛ ade asɛm a wɔkan wo bia mɛfa ho tan. Oh, wofa ho tan sɛ sɛ. Bia mɛfa ho tan. Menka bɔne. Nka bɔne. Ah. Because wo kɔ a fo anim dua na Nyankopɔn de ma. Fa bra. Wo natural face no. Fa kɔ. Fa bra. Nkodu mmerɛ bi na anyɛ yie a. Don't paint. Na nipa ne hu yi. Don't paint. Afei deɛ mo ha yɛ adwen. Afei nso fa ɔto nankasa nyame de bɔɔ no fa ɛno abra. Nkatakyɛ hwɛ. Is artificial sin dɔɔso o. Hwɛ. Ɔto na nyame de bɔɔ no fa ɛno akɔ. Afei wobɛhu sɛ wobɛduru dan mu a wodwira a na ne nyinaa dwira gu. Deɛ wohu yɛ a wokɔ ɛnɛ nte saa. Wɔmmɔ no. Katakyɛw. Hwɛ! Case ni hu. Ɛyɛ murder case. Meda wo ase. Wei deɛ de bɛsɔ akyi hɔ kɛkɛ na yɛnkɔ main. Yo. Uh, Katakyɛ nnɛ ɛyɛ Friday a ɛnnɛ yɛ bogyayɛ a ɛnnɛ afutusɛm yi yɛ a wɔde ama yɛn yɛne ɛwɔ dɛm obi a wɔakyekye ne eh, pinkyɛeɛ biara no eh, ɛka no paa na mamfa nkyɛ kɛseɛ maa me ara me nua baako pa Kofi ɔwɔ New York eh, Ɔhemaa Cynthia nso mekyea wo. Ɛɛ, katakyɛw, ahu sɛ sɛ wokɔ Bible no mu a, mfinimfini asɛe nso wode bewie no. Ɛberɛ a Yesu Kristo na ɔpreachi wɔ asɔredan mu hɔ no, wohu sɛ amanfoɔ bɛto collection a na ɛmu ɔdu paa. But kuani no deɛ na ɔde bɛtom no, Yesu ani sɔe. Anaa meboa? Woyɛ. Yesu ani sɔe. Me koraa na mekɔ nso obi yi n'adeɛ ama no sɛ gye kɔdidi. Ɔmo fa ka asɔre sika no. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ me ne wo mmienu a anka yɛyi to twene. Ah, mmom. Sɛ na ɔna akasa akoa bi a ɔkɔto collection a sika no gye firi ne nsa na ɛtene kɔ no. Ae. Dabi na na ɔde tum na sɔfo no abɔ mpa yɛ ama na ɔde ɔde fa buo no ho atum na gye kekere na ɔsɛ sika sɛ na ade ɔn sɛ sika bi bae na yɛ yellow ebi dudu bi ɛna sɛ 550 pesos coin bi na gye konkura ɛna na ɔsɛ ɛyɛ 50 pesos ɔsɛ yiwa adeɛ wate hɛ yi aha yɛ ni agorɔ wate madamfo Yi nɛ kɔ kɔ wammɔ mpa yɛrɛ ama no o. Ɔmmɔ ma no. Yi kɔ kɔ tena sɛ ɛ deɛ ɔyɛ serious mmra. Mm. Na yɛnka nkyerɛ wo sɛ hanom no sɛ obi kɔ asɔre na sɛ yɛregye collection a, one cedi kɔkɔɔ no wo mpaebɔ yɛ different. Wo nipa no woajudge nipa no awie w'ani ansɔ. Ɛnso bi a deɛ nipa no ɔwɔ ara no nso saa ade no ɛwɔ Bible mu. Yesu Kristo na yɛn nyinaa bɔ ne din som no, ɔno koraa no kuani baa no ne coins no n'ani sɔe. Ɔgyee. Katakyɛ n'asɛm no a waka no nnɛ no ho. Sɛ nnaaseɛ paa sɛ obi da ne yɔnko ase especially mmaa ne mmarima anaasɛ awarefoɔ sɛ ɛyɛ mpratwe sɛ ɛyɛ awadeɛ mhm. katakyɛw yɛnyɛ ho ade yɛ mmaa ne yɛ mmarima nyinaa onim sɛ yɛwɔ asɛdeɛ a ɛyɛ n'asɛdeɛ ho ade katakyɛw na anim adeɛ baako bi wɔn ara ne wɔn ba nam Wɔn ne wɔn mma nam na obi kyɛ nkwadaa no sika a. Awi asum, wɔtɔ awi asum ana ɔsɛ da wɔfa ase. Da wɔfa ase. Ah, ba ɔno ara nso koraa na wɔka kyerɛ ne ba sɛ ɔne obi ɔno ara ɔnaa ne kunu ase da. Correct for 3 points. Ɔno ankasa ɔnaa ne yere ase da. Correct for 3 Ɛnso wɔhyɛ ne ba no sɛ da ase. Obi ma biribi ada wase. Obi ma biribi ada n'ase. Hwɛ katakyɛ n'asɛm a waka yi ho. Ɛnnɛ nnipa bebree mfa nsua saa ade no. Na yɛn na nnipa bebree nim sɛ nnaseɛ no ɛyɛ adeɛ baako pɛ. Adeɛ baako pɛ sɛ obi rekyɛ wo sika anaa sika a emu wɔ duro na etu ho anamɔn kɔda ase. Ɛnnɛ FM station aba a, sɛ yɛyɛ ayie wie a, na nka ɛkɔ, na nka yɛada ase sɛ nipa asomasi na ayie a ɔyɛeɛ no wɔfa afidie so sɛ wɔda mo ase o. Nanso katakyɛw, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, Ɛɛ, yɛn nananom, wokɔ sɛbe yɛn nkuraase a, anaa yɛn nkuro nketewa mu a, yɛayɛ ayi awie na information center anna so sɛ nipa som asi so n'abusua ase yɛ dɛm ase na yɛn nananom afa akyire nam fam awurawura fie mu ɛresan da ase. Asante deɛ yɛnim no no. Nti naaseɛ ehia. Sɛ wo kunu, woda wo kunu ase a, katakyɛw, ɛma bɛrima no ne mora no ɛkɔ soro. Na wɔgyina baabi nso wɔka ɛnnɛ. Obi ne kunu ma no sika koraa sɛbe mpere 30. Wafa ato n'adwene mu sɛ, mete me baabi na barima no abɛware me nti ɛyɛ n'asɛdeɛ. Enti wei deɛ, ɛho nni ɛnaaseɛ biara. Mpa so asɛm a yɛreka yi, mafa ato mo so sɛ, me me barima no, me na me feeli kɛse. Deɛ Ghanafoɔ mmaa no binom, wɔn adwene nyinaa no nti, menni nnaaseɛ biara. Ɛna ɛka kyerɛ wo. Ae. But maame nka nnaseɛ deɛ ɛtwa kɔ baabiara. Na nnaseɛ yɛ adeɛ ɛbɔ nipa wankasa w'abrabɔ ho ban. Ɛma wo nya opposition bi wɔ baabi, ɛma wo nya akyɛdeɛ kɛseɛ. Nti na Asante kasa wo da ase USA bi, daseɛ bi mmra biam. Daseɛ bi mmra biam, dase no a ɛbɛhyɛ hɔ no akɔfa biribiara, nti obiara ntumi nkɔgyina baabi mmɔ wo din bɔne da. Wopa yɛnhwɛ Ghana ha sɛ obi abɛyɛ ayɛdeɛ ama wo na sɛbe wankɔ nkɔda ase. Ayɛdeɛ no a nipa no de brɛɛ wo no, ɔdɔ a ɔde nyaa saa timu fann de brɛɛ wo no, ɛtumi pepa ne nyinaa. Sɛ nipa som so a, ɛdeɛ nipa. Yɛbɛsrɛ. Akɔnhoma asɛm a na mmeranteɛ reka yi, ɛnyɛ yize saa o. Hwɛ! Ɛnyɛ yize. Wɔmono. Nyɛ yize koraa katakyɛ hwɛ obi wɔ hɔ a. Ama mmarima bi atɔ wura Obi wɔ hɔ a katakyɛw anummerɛ sɛ ɔrebusa sɛ nti adeɛ sa no wohu. Obi wɔ hɔ a n'adwuma koraa sɛbe that day na a yɛka sɛ nɛ n'adwuma asɛe. Sika koraa mma adwuma mu hɔ. Ɛnsa yɛ koraa obi ansi adwuma mu hɔ. Obi ansi adwuma mu hɔ. Bɛkɔ na bɛrima siri tiri si table so. Katakyɛw Wei na ne bɔ akɔnhoma. Ɛnna kurom hɔ nso obi dan obi. Nipa no a wokɔ no yɛ onipa bi wɔ hɔ koraa a wokɔgye sika de akɔ fie no kye sɛ ɔno yɛ ne nneɛma nyinaa wie. Ansa na waka sɛ Kwasi wokɔ ɛna ɛbɛgye wei ɛnɛ saa time yi 5:00 afei na wokɔbɔ akɔnhoma. Ɔmono eh yɛwɔ radio yi so yi tɔda bi a woyɛ appeal sɛ asomasi wɔ mmɔbɔ yɛsrɛ yɛmpɛ biribi kakra ma no obi tumi frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ mommra me store me store wɔ ha ne ha ne ha mommɛgye 3 million ɛma nipa no Saa wobɛtwa kwa atwa kwa wobɛtwa atwa kwa kwa akɔ atwa wonya wɔbɛyɛ nso that day no ebi a nawɔtwe da no nyinaa no ɔhɔ sakoo. Yɛyɛ appeal maa maame bi. Sɛ yɛ kɛkɛ ka nkurɔfoɔ kɛkɛ ka na ɔma ne ba a ɔgyina P5 na ɔretwerɛ. Nti adeɛ kye yɛ a ɔreba no krataa no ɛhyɛ ne baage mu ɛna ɔde ba. Ɔbaeɛ no yɛtena aseɛ na yɛsɛ maame sika no amanfoɔ de baeɛ no ayɛ sɛ nna kakra bɛtɔ ntɛm ɔsu sɛ yɛagyegye awie sei ne ɛnya wɔsɛ dabi. Mekae paa. Moboa. Moboa. Na me moyɛ na me baa na ɔtwerɛ. Ɛtwerɛ. Hwɛ o. Ɛnso obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ yɛ a mobɛgye sei. Ɛnso ɔmma. Ɛna wode no bɛkɔ kɔɔto bɛn? Na katakyɛ obi kura tumi ka sɛ. Ɔno ara na ɛkaa sɛ wɔbɛma. Hwɛ baabi a na efie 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 nohoa na ɛwɔ yi. Obi tumi ka sɛ meboa 500 na mmom mete kronom mommɛgye. Tie asɛm yi o, meboa tete sika no 500 mete kronom. Obi kura tumi ka sɛ 200 mommɛgye. Saa 200 yi wɔte kronom Wɔte ta yɛfrɛ no sɛ abuakwa. Ɔho, ɛbɛyɛ dɛ na wakɔ akɔgye. Enti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ kɛtɛ mede m'asɛm ba awieɛ no, akyɛw pa no a wode baa mu no, sɛ obi ayɛ adeɛ a ɔpa dabi baako nso wode akyɛw pa bi sɛ mmaa no bi ne mmarima no bi nim akyɛw koraa pa. Wafom ne kunu ano afom deɛ onim pa kyɛw. Na akyɛw pa biara na okay sɔ so biara na ɛnyɛ akyɛw pa papa. Sɛ okay sɛ ɔse okay sɛ ɔse manka sɛ okay okay mepa akyɛw ɛnyɛ akyɛw pa papa. Kɛtɛkyɛ ma fa sia. Meda wo ase ah aberewa tia. Kɛtɛkyɛ ɔbɛma. Ah. Asɛm ba asɛm ba yɛ ano ato bɔ ɔmo no. Eh kɛtɛkyɛ kɛtɛkyɛ. Ɔno na kaa yɛ o. Ɔsɛ asɛm ba me ntɔ me bo. Sɛ wonim sɛ woka maa no asɛm no na wasɔ so ɔsosɔ akyire saa ɔsosɔ nsɔ ho saa te sɛ deɛ akokɔ anya abɛbɛ ɔsɔ ne mfe no ɔsɔ ne sere. Ah yɛ ato bo ase. Mm ɛkyena deɛ mɛɛma no so ebeduru mo so. Kɛdɛkyɛw, always show appreciation, what's taken for granted will eventually be taken away, then you end up missing most what you least appreciated. Kɛdɛkyɛw sɛ ɛɛ obi yɛ adeɛ ma wo na sɛ woan show appreciation anaasɛ woamma nipa no anhu sɛ ebi adeɛ no a wɔyɛ ma wo no w'ani sɔ a, Deɛ ɛbɛba akyire ara ne sɛ, ɛyɛ adeɛ a wobɛ miss that person no wɔ w'abrabɔ mu. Adeɛ no a ɔyɛ maa wo no a ebia w'ani ansɔ no, akyire no kakra koraa mpo ebia ɛbɛba biom koraa mpo no, ɛmma biom. Deɛ ɔde maa wo no, wofi sɛ ɛyɛ ketewaa bi nti no, w'ani ansɔ. Ebia akyire bi no, na anka wonya ketewa a Esua koraa kyɛn deɛ ada ɔde baeɛ no a na ofi sɛ sua no nso no. E, esiane sɛ woanshow appreciation, appreciation anaasɛ woamma nipa no anhu sɛ w'ani sɔ deɛ ɔde maa wo no nti no, ɛkyena biom no saa deɛ no ɛmma. Ebi nso a, that time no ebia na wohia no kɛse. Ɛnyɛ ɛnnɛ nyinaa na ɛsɛ. Ɛtɔ da bi a ɛyɛ, ɛtɔ da bi a ɛnyɛ. Enti meka asi so sɛ mmaa no titiriw no, me nananom, me mmanom ne me nuanom ne mmabaawa no a wɔresi so na wɔwɔ ayɔnkofa te sɛ mpenatweɛ ne awadeɛ mu saa no, yɛsrɛ mo, sɛ ne titiriw awadefoɔ no, wo kunu ma wo sika bi anaasɛ ɔma wo akɔnhoma koraa mpo no a, ka kyerɛ no sɛ woda no ase. Kɛdɛkyɛ ɔnyɛ obiara na obi wɔ hɔ a ɔko, ɔbɔ atwɛdeɛ wɔ. ɛɛ akɔnhoma ho ansa na yɛde ama no. Obi deɛ wɔ hɔ a da biara ntakedɛn ansa na akɔnhoma yɛyi ama no. Ɔdeɛ bɛrima no ɔsɔre ya no, onim ebi ɔbɛkɔ adwuma ntɛm koraa no, wada no, wɔnyane wɔ a ɔsɔre akatakyɛ. I quite remember mehyɛ ma wade ase na ebi wɔ hɔ a mɛsɔ na me kunu kɔ adwuma, bɛhu sɛ menim baabi a yɛ a na ɔde sika no to. Mɛkɔ baabi a ɛyɛ yɛdware wie nku sisi na ayɛyɛ no. Enti da bia nti bi wɔ hɔ na bi wɔ hɔ a na ɔkɔ ala me nan yɛ ɔsɔre yɛ ana ma lock pono no na makɔ akɔhwɛ wɔ sɛ sika ne da hɔ a, na ɛda hɔ a no ma saa akɔ akɔda. Enti no ɛnyɛ na m'ani da soɔ. Enti no ɛnyɛ bɛrima biara na ɔdwene ne yere ne ne yam ɛyɛ funu mu kɔm ho. Enti sɛ wonya bɛrima bi na Nyame ayɛ wadom na abere biara wɔdwene wo yam ho, wo ne wo ma ho, na wɔyi sika to hɔ akɛtɛkyɛ, saa bɛrima no mɛngogoro ne ho. Anyɛ saa, sɛ wɔfiri wo nsa a, wo ho bɛkyerɛ wo paa. Fo obi deɛ ɛnkɔmpɛ wo deɛ. Mmaa no titiriw deɛ ɛyɛ a na ɛha adwene paa ne sɛ abere bia wɔn de ohun toto wɔn afɛfoɔ ho, wɔn de wɔn ho, wɔn nneɛma deɛ ɛkɔ so wɔn abrabɔ mu na akɔ ahoma ne kunu deɛ kora sɛdeɛ wɔsi yi no, wobɛhu sɛ nkɔmmɔdie nti na wɔde toto n'afoɔ ho. Afei na n'ani nsɔ ɔmu ne kunu no biem, ɔmfa ne nyɛ hwee. Deɛ wɔama w'ani ansɔ ne nɛ no, ɔkyerɛ biem ka wo nyaeɛ a na nka bi anka wɔwɔ wo nkyɛn kora kɛkɛ bi a ɔmfa sika kɛseɛ bi ama nka w'ani bɛsɔ so. Saa berɛ no na wɔni hɔ biom. Nti sɛ yɛn nsa ka bɛrima na wɔbɔ yɛ akɔhoma a, bere bia no yɛn na sɛ mmaa dodoɔ no anim ase da ɔma wo sika coins kora mpo no a, show appreciation sɛ deɛ ɔde ama wo no w'ani asɔ. Ketewa no a wɔde ma wo no, katakyɛ ɔyɛ sɛ sɛ wonya deɛ ɔnya ketewa ɔbɛma wo no, ɔno ara na ɔnya kɛseɛ a ɔde bɛma wo. Nti no ɛmaa no so wo kunu bɔ akɔma anaasɛ ɔma wo sika bi a, anaa obi a ɔbɛyɛ ɔpapa kakra biara no, ɛnsɔ ani te sɛ deɛ na wo expect no koraa mpo no a, say thank you, show appreciation. Meda wo ase. Aka baako no, kikirikiri no. Kikirikiri no nso. Kɔ awie a. Ɛkɔ awie sɛ sɛn? Poso poso no. Poso no ne deɛ? Oh, aberɛwɛti a, don't do that. Na ase sɛn? Aberɛwɛti nti poso deɛ ɛyɛ mo kasa. Kɛdɛkyɛw, ɛyi ɛmɛ poso n'akyi so. Ɛmɛɛma no aa, ɛmɛɛma no yɛ adeɛ wɔ saa adeɛ no ho. Bɛrima bi wɔ hɔ na ɔnsɛ ɛtɔ bi na akɔnɔ no ɛhyɛ no so saa na ɔbaa no onya na na wɔn mu di poso poso agorɔ no wie a, otumi ka sɛ, "O, meda ase, Nyame nhyira, wate, ɔma nkwa tenten, wate, me ho atɔ me." Owie saa na asa ama no aduane de wie kora mpo ɛnɛ na waku no. Na ɛmaa ne deɛ yɛ ada dodoɔ na akɛtɛkyɛ me deɛ yɛ ameka wobisa me kunu agya ɛbɔ akorɔ ɔbɛka akyerɛ ɔyɛ ameka. Nti me nananom nso mu nsua wo kunu ɛyɛ a, yɛ a na wada n'ase. Meda wo ase. Wonsɛ akokɔ bɛrima ɔtaa da ɔbaa n'ase o, so owie na ɔpo ne ho si yɛ na watwe ne ntoma no sɛ meda ase. Ɛmaa deɛ nim yɛnim saa deɛ no yɛ mmom. Anyɛ ɔbaa biara sɛ wo ne wo kunu yɛ biribi wie a, da n'ase. Deɛ ɔyɛ adeɛ koraa mpo no, ɛyɛ bɛyɛ sɛ bosom 3, bosom 3. Hwɛ, saa dwumadie no mu Hwie. ɛna wɔde siesie wo fie ama wo ɔba no a wɔwɔ no kamakama no, obiara sɔ ne nsa gu so na no wakyerɛ sika no ɛmu ano ɛfiri baeɛ. Ɔmono me se da bia meka sɛ world population almost 8 billion no ne nyina kyaka du mu na ɔmu firi. Ɛna ɔmu firi. Nipa biara wɔnam wie yɛ aseɛ ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima nkita wɔ die ɛna ama ɛna ama wɔnam hɔ. Poso poso ne aplɛplɛ ya. Aplɛplɛ no. Woyi firi mu, ɛnyɛ yie. Deɛ ɛfiri mu ba no, nti ɔba no a wasi fie ama wo no, ah, ɛyɛ poso kyaka du poso ɛna ɛmaa ne baeɛ. Ɛna ɛmaa ne baeɛ. Ɔnyɛ saa dan no. But ɔbɛda ne ba no ase paa. Akyɛ bɛrima no deɛ. ɔproduce ba no ɔproduce yɛ deɛ no. ɔnna n'ase. Ade no nso adwuma nso nyɛ asɛm ketewa. Hwɛ. Ɔho ne deɛ onim yɛ koraa deɛ, da n'ase mmɔ n sɛ ebi mu tumi, ebi mu nkɔ ntumi nkɔ MP3. Asɛm ba to bo. Yɛawie. Ah, yɛwie kɛtɛkyɛ fa frɛfoɔ no. Te sɛ Abusuafoɔ, mo maa me na madamfo bi. Kɛtɛkyɛ ɔsɛ yɛwie. Oh. Ah, okay yo. Yɛfrɛ no Richard, ɔyɛ manager ɛwɔ Petroland filling station. Aboɔ ntɛm wofiri hɔ a na akɔ bi First Junction hɔnom. Rich, wotie me paa, meda wo ase. Wɔyɛ very good manager, always at the office. Ah, wɔmfa n'adwuma nni agorɔ koraa o. Na wɔsɔre anɔpa a, wɔkyɛke sɛ ne pumps ne nyinaa yɛ ɛyɛ adjust biribiara. Ɔmo no ɛnɛ pump attendance na ɛyɛ aba no. Ah, nkɔtɔ petrol hɔ nu ho da. Ebinom yɛ dangerous. Oh, okay. Ɛyɛbɛka ho asɛm akyiri. Okay. Meda wo ase. 0551 931 931, 0551 931 931, 0548 931 931. Hello. Hello, mmeranteɛ ma. Yɛ sɔn ma maame Dogboni. Ee pasa maame Dogboni. Ee yɛte wo nka kyɛ. Mmeranteɛ, ɛbɛdu tam a wobɛtu fo no bɛwie no, na mebɛyɛ ma sɛ mebɛsɔre no obi sɛ mebɛtɔ adeɛ. Oh. Nti mentumi nya kwa mewie no na moafa wie. Oh, kafra. Ɛnnɛ sɛ koraa mebɛsi mu nti mafrɛ baako ama no abrɛ no saa ne fie na agya obiara mɛtɔ adeɛ. Medase. Medase paa. Ɛna no na maame sɛ wɔn nso wɔkyea paa me ne ne twaa mu kɔɔ Kofi ase. Megye ne so, megye ne so, megye ne so maame nurse, maame nurse meda no ase. Yɛkɔ hɔ no mu a na yɛti wa ne yɛnya no sɛ ani abere sɛ mesi baabi yɛde ne nam sɛ yɛ ne kɔnya baabi a ɛyɛ meda ase. Yɛda wo ase ne w'afutu nsɛm a wode ma yɛ paa. Nyame nhyira wo paa. W'afutu nsɛm nso yɛtie paa yɛde bɛbɔ yɛn ho bra. Meda wo ase. M'asɛm baako nso so paa mpɛ sɛ woka ma ɔmo yɛ ma me ne sɛ sɛ wopɔne a deɛ a na wɔba no wo sɛ a na wɔbɔ MTN foɔ ayi bi no ho sɛ Obi frɛ no na na ɔkeka kan sɛ biribi a na yɛ me dɛ paa yɛ a wɔbɛsɛ wɔn mmɔ ma me paa. Yoo deɛ hene aa ayi no MTN foɔ deɛ no Ae a ae. yɛde bɛto so siesie a ɛnkyɛ koraa. Aha yɛ Aha, afa to so moma ma me yɛnkɔ kɛ papa. moma yɛnkɔ hello Hello. yeah Mama Joe. yeah sɔne o. Mepakyɛ na eh, mo afutuo no deɛ yɛda mo ase paa. Yoo. Nyame nhyira mo. Yoo. Da biara nso yɛtie mo. Meda ase. Meda ase paa. Bye bye. Bye. Hello. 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 Yeah, good evening, master. Eh, good evening. Oh. Yeah, one year na akasa firi hene. Ah, mekasa firi Ɔwase. Ɔwabe. Aye. Ɔboase. Wawase, wawase. Oh, wawase, eh, Yeah. suaduro na wasi mpo bi. Aya. Na wasan abɛsi adwene tia, good. Eh, mmerɛ na ɔho yɛ deɛ. Ah, me ho yɛ paa, master. Yoo. Bakyɛw, kasa no a wokae no, bi baako pɛ na mehu sɛ moadu de ma me. Yo. Ebi te sɛ kyɛkɛ dummoyɛ, ɛno na biribiara firi mu ba wɔ hene sɛ sɛbi sɛbi ɔyɛ nyɛ wo mfa so nsi abra ne nyinaa firi wo papa na wo maame hɔ na ɛyɛ saa aseda no. Meda ase. Nti ama me ni gye saa nsɛm no ho yi paa yɛ adeɛ som mo papa. Meda ase, meda ase, meda ase. Nyame nhyira mo. Meda ase pii. Bye bye. Bye. Saka dum no mu ade pa ne ade bɔne nyinaa mu. Hello. The great man aka. Madwa madwa bosɛi. Pastor na mo ho yɛ deɛ. Bɔkɔɔ. Yɛda nyame ase. Eh, kyaka dum akyi no wada ase da. Pastor minim ade korɔ. Ɔsɛn. Minim ade korɔ. Ayo meda ase meda ase meda ase paa. Na asɛm a waka no woahwɛ amanfoɔ de demonstration bɛba afie hɔ no nti. Kyerɛ sɛ anwummere yɛda mo ase ɔhene ne ɔhene yere baabi asɔfo wɔ biara nso mekyia no. Yo. Kakra a meka ne sɛ nnipa deɛ sɛ wote ase na sɛ wo show appreciation a ɛtumi bue kwan bi koraa de ma wo. Mo. Wohu sɛ abrabɔ mu na yɛwɔ no nyɛ Biribiara na ɛyɛ mpaeɛ o. Dabi. Just appreciation bi tumi bue kwan bi ma wo a na w'ani koraa nna sɛ saa kwan no koraa bɛtumi abue de ama wo. Medase. Nti no appreciation deɛ ɛyɛ. Ae bɛka dwom no ɛno nso mo mo dance wɔ ho a ɛyɛ a na ɛyɛ. Yɛgye di ade koro. Ɛno ɛne sɛn? Ɛno ɛne sɛn? Ɔkɔ. Hello. Aberanteɛ no ayo. Yɛagya Adama Kwakye. Adama Kwakye. Waka kyerɛ bi na duru ma nso kwabra so. Wokɔ. Na ah mekɔ yie na mmeranteɛ bɛhwɛ kwae paa yɛ nam soɔ. Mete kaa mu. Bɛhwɛ kwae yɛ nam soɔ manso manso kwae da bia meka mo bi sɛ bi Adama Kwakye ɛnum dwa na mi dwa. Oh wunyu wanum obi anka sɛ wunyu wanum. Yɛ kura yɛ bɔ mpa yɛ sɛ yɛ mɛ yɛ ma mo. Ah Aberanteɛ hene, bɛhwɛ kwan paa a nnipa nam soɔ. Enti me deɛ, deɛ meka kyerɛ mansofoɔ ne sɛ, wɔnhwehwɛ kwan ho na ɛmfa nto aba. Na ɛba paati no bɛtia. Bye bye. Akoi wa yɛ kampe ama ne kwan yi o. Oh Nana Kufuor ado mesrɛ wo kɔ yɛ Dama Kwakye kwan yi ma no ma me. Oh baabi ne yɛyɛ. Deɛ ayɛ no kɛdɛkyɛw last last week mekɔfaa hɔ mekɔfaa hɔ manso kwan deɛ baabi agye maako maako na ɛyɛ maako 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 maako. Lekuro dua benedi a nipa die kaa pempem accident aba mu ei eduru baabi. Manso kwan no. Na sɛ bi mekɔ manso kɔ nu ase. Woduru baabi a kaa no gyina ma atɔ dɛsta o. Ɛma atɔ dɛsta de kata wo ti. Seesei no deɛ mfuturo no koraa deɛ na nsuo no totɔ no nti no ama ɛkwan no ayɛ biribi a kyɛ sɛ. Program no yɛ adavɛte. Hello. Dɔba Kwakye na akɔfa aba. Hello. Hello, Papa Asomdwe nka o. Nka wo nso wɔ Yesu din mu. Amen. Ɛyɛ wo ba no a ɔyɛ gas oven papa no a yɛde to paanoo, meat pie, cake, ɛne shortbread no waba yi. Yeah, yeah. O gas oven no deɛ haa. Masa, fa w'ani kɔhwɛ. Wokɔ a, wobɛka sɛ ɛɛ yɛ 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 importo yi efiri America mɛm. Ahaa. Bo, Nana asomdwoeɛ nka ɔhene yere ne ɔmo no, baabi asɔfoɔ biara akyia mo paa. Na nokorɛ mu, ɛnɛ mayɛ dinn, na yɛ a na yɛka biribi sɛ mpanyini sɛ akokɔ wɔ hɔ yi, ɔsakyera akorɔma a, Ɛnyɛ woyɛ ne no fɛ. dɛn a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ ne fɛ. Yo. Nti sɛ yɛhunu ma ama yɛn ho na yɛhunu sɛ deɛ ɔbaa yɛ, deɛ barima yɛ, ɛsɔ ani a, yɛn nyinaa no yɛde aseda ma yɛn ho a, ɛtumi yɛ yie. Ɛyɛ yie. Nanso no ɛduru baabi a na akɔyɛ boakye bi din, asɛ Oh. ɛyɛ ɛyɛ wo w'asɛdeɛ nti, Aha. woyɛ yɛ na ɛyɛ dɛn na mema mɛda wo ase? Ɛyɛ Wo ha. de wo ara sɛ wo na woyɛ, Aha. na ɛyɛ dɛn na meme na mema mɛda wo ase? Aha. Ɛno na yɛde teetee awareɛ mu a saa nneɛma no kɔ so a ɛmmoa no. Nti ɛnnɛ woakyerɛ yɛn sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi hunu ma ma yɛn ho na yɛda yɛn ho ase. Meda Nana, ase. wo a wode hyɛ kee no dwa so bi deɛ, wakra wo paa. Nyame nka wo ho pii. Me nso meda wo ase paa. Woahu sɛ sɛdeɛ wɔrekyerɛ no, ɛyɛ ɔbaa asɛdeɛ sɛ ɔyɛ aduane ma ne kunu. But sɛ wokamfo no bɔ n'aba so ka kyerɛ no sɛ ah, abomu yi ayɛ nice, I've enjoyed your stew very well. Na ahyɛ ne nkuran paa. Oh. Uh, hello. Hello, good evening, Auntie. Good evening, Mami. Pati efrɛ me Edmond, mekasa firi Atimatim ase. Aha. Uh, aseda deɛ ɛyɛ. Yo. Aseda deɛ fie deɛ mpɔn koraa no. Eh, nkwatafoɔ na ɔsɛ ɔmo yareɛ na ɔhwehwɛ aseda. Aha. Yɛn nananom koraa na abosomfoɔ no koraa no, wɔyɛ biribi ma wɔn, wɔhwɛ sɛ wɔbɛba abɛda wɔn ase. Nti no, asɛm a moka no deɛ aseda deɛ ɛho hia paa, meda mo ase. Na Drɔba Kwakye a ɔnya ntoboaseɛ, ɛnyɛ manso kwan nko ara na ɛnyɛ o. Ɛtena Kumasi no no kwan, yɛn nso yɛ kwan nyɛ o. Nti no, Drɔba Kwakye ɔnya aboterɛ. Meda ase, meda ase. Mede wo bɛsi aberanteɛ. Ah, deɛ ɔresusu n'aniwa. Abusuafoɔ, ah, yɛmfa afrɛfoɔ biara bio. Asɛm no toatoa so. Yɛkɔ MTN Eh, so na masa kakraa bi sɛsɛ nneɛma bi rekɔ so. Wo save wɔ bank bi a, yɛse save digits bi yɛde ato obi a yɛ wɔ code bi na amanfoɔ pɛ. Na ano obi frɛ me, master, eh, do you save at Fidelity Bank? Me se yes, sir, master. Eh, na toatoa so. Give me that your code, bra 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 nyɛ sɛ mfa. Me so me nim phone na me se master, me nim phone no mu o. Enti me deɛ mese gyae gyae. Ei me frɛɛ bank hɔ ɔbaa bi ɛyɛ adwuma wɔ Fidelity yɛfrɛ no Nancy na me se Nancy sese wafiri ha deɛ okay. Na me se Nancy obi frɛfrɛ me sɛ memfa me code ɔsɛ wode ama no me se daabi ɔse oh wode ama no anka bɛyɛ me ya yɛasɛnde message abrɛ mo sɛ saa code no mfa mu obiaa Na me kura so soso me nkɔ kenka biribi a. Eh, ɔmono. Ɛsɛ kura de ɔmo de ɔmo de ato ɔmo de ato baabi a fidelity eh, flood. Awa ɔmo code no ɔmo betumi ade a ɔde fraud de o. Obetumi awɛke ayi sika ɛwɔ account mu. Ade wei nti nku so wotua ha na ha due wotua ha na ha due. Ah, sika yi koraa. Mmienu deɛ ɔmo nyaeɛ. Na na wo. Na mɛ mi ni mu. Phone ɔmo nyaeɛ ɔmo nyaeɛ koraa. Mi mi ni mu ɛna bɛ yi nɔmba na ma ɔyɛ adwuma wɔ hɔ ɔyɛ adwuma wɔ head office fidelity. Na mo sɛ ah na wɔn mo biribi wɔ hɔ saa nka ha fo no na bɛka akyerɛ mi na adɛn. Nanso wei nso katakyɛ wɔ aba yi wɔn bɛnya obi nso yɛ kan wɔn bɛnya obi. Moma yɛntie bɛrima bi a nanka wɔpɛ obi a wɔtɔ ɔyusu MTN network no. Ɔrepɛ no abu no, na hwɛ baabi a barima no nso de faeɛ. Mom yɛnsua saa nyansa yi, na ɛbɛboa. Okay, mepakyɛw yɛfrɛ me Mister Clement Asare. Mepakyɛw mekasa firi MTN Ghana a ɛwɔ Accra. Mepakyɛw MTN ɛna yɛafrɛ wo yi what? Oh okay. Yɛfrɛ wo a mepakyɛw ɛnyɛ bɔne MTN. Ɛyɛ ongoing promotion ama yɛ customers no. Na ɛyɛ ɔmo a ɔmo ayi to MTN no akyɛ, ɔmo a ɔmo taa tɔ credit na ɔmo a ɔmo taa yɛ calls. Ɛna MTN yɛɛbɔ ɔmo aba so. Na ɛyɛ wo number no winni deɛ, ɛno nti na yɛfrɛ wo no, why? Ah, oh, okay. Na mepa kyɛw This sɛ na is MTN bɛboa wo, 93.1 yɛbɛbisa wo nsɛm FM. kakra ɛde afa wo sim card no ho. Mepa kyɛw wo use MTN nya how many years? Eight, bɛyɛ 8 years nie. Na mepa kyɛw ayɛ eduru birthday a MTN kyɛ wo credit? Daabi. Eh, eh, yeah, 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 yeah. Eh. Ɛyɛ ɔmo kyɛ wo bi? Eh. Na mepa kyɛw MTN sɛ dabɛn ne da wotɔɔ credit 1 2 na sɛn na wotɔɔ Akuaku? Ah, metɔɔ credit no, um, ɛna Charles Taylor na papa yɛ nti no, wahyɛ da na um, Sompa ɔkɔ FM. Dangote nti Drogba ɛna eh, ɔma through pass nti no, um, government no ne ministers no ɛna um, uh, Lampard ɛna ɔde ama um, Ole Gunnar Solskjaer nti no, eh, eh, yɛhwɛ a nti Dansoman ɛna ɔbɛba, ɔba nso a ɔnkɔ, ɔbɛduru sisi a nti bɔku hɔ no na Wo w'adwene nyɛ ana? Ose. Na asɛm na Sompa woka no. FM. Oh, ɛnyɛ asɛm bi a ɛyɛ eh, wei na asɛm a wobisa no na mekyerɛw sɛ ɛnyɛ wei no na aba ne saa nti no ɔbɛkɔ eh, Nungua, ɔdu Nungua a ɔmba, ɔba a eh, ɔbɛkɔ saa ɛnti na yɛhwehwɛ mu na yɛhu sɛ ɛbɛyɛ paracetamol. Okwasi ahyɛ wo tea ɔwo why? Okwasi ahyɛ wo tea Sompa wawo FM. wawo. Dabi o, ɛnyɛ saa na mekyerɛ no, ɛnyɛ saa na Nti okwasi mekyerɛ no. ahyɛ wo okwasi ahyɛ wo tea wawo why? Ɛnyɛ saa. Ɔsea wopa mmoaboa bi ne woanya no a ɔsɛ wo ho kankan sɛ nka wokɔpa boa no akye no awe wopam no a woanya no nti wo sɛ wo ho kankan. Ae. Ɔsɛ woadwene nyɛ anaa? Ɔsɛ ɔnyɛ m'adwene na ɛnyɛ. Sompa FM. Na ɛkɔyɛ ɛkɔyɛ Mo de asi no 34,000 Ghana cedis. 340 million. Ae, CID ni bi na atɛste aba ɔsɛ no koraa wɔhwehwɛ mu. Yo. Nti wɔsɛ no ɔsɛ ɛkɔ so. Yo. Ɔsɛ ɛyɛ Fidelity Bank naa nso a. Ah, oh. Ɛhɔ a na ɔmo de Fidelity foɔ sii no. yɛsrɛ mo. Fidelity Bank ɔmo wɔ meba o ɔmo no ɔmo wɔ 42 branches, 42 countries. Ɛyɛ international bank o. Aye. Ɔmo ɔmo akɔ kyiri. Ɔmo twa across the world. Across the world. Ankata kyerɛ sɛ ɔmo deɛ ɔnka ɛnyɛ ɔmo problem o, nti na ɔmo bɔ nda nipa na yaba no yɛn mi na hɔ kakra. Ɔmo wɔ about 22 countries in Africa ɛna aburokyire so ɛɛ mɛka no ɔmo wɔ bɛyɛ 52 countries. Ankata kyerɛ ɔde sika ɛkɔto nko ana akɔ ɛwɔ account nko anim ɛyɛ dɛn na obi firi baabi a ɔni no ne wo bɛbu sa wɔ account ho asɛm na ɔne ne di saa nkɔmɔ no. Ɛne kwa sɛ sa wo bank asɛm no wɔ account kora deɛ. Yɛdɛ so na ɔmo so hu sɛ aa mpa sɛ. Ɔmo deɛ ne technology ne nti. Technology ne nti. Ɔmo fa. Wo nipa na obi ne wo di nkɔmɔ a ɛfa wayi ho a ɛsɛ sɛ ɔka akɔ yi de adeɛ ɔyɛ no ɛni ɛni sɔ paa. Ɔmo baabi ɔto ne fa wa na credit bɛsa. These are the things nti na ɛɛ yɛfrɛ ne sɛ National Communication Authority foɔ ne sɛ wɔnom ɛyɛ ama ɛɛ SIM registration no. Nti saa nipa no a ɔfrɛ wo no nka ɔmo bɛhu atrake no. Nti no. SIM registration no sɛdeɛ bɛkɔ bi a obi bɛnya SIM bi deɛ di saa nsɛmfo no hwɛ yɛka no wɔnom a network mpanimfoɔ no so adwuma adwuma mu wɔn mmɔ network bi adi na adwuma mu hɔ nankasa no ha. Ebi nso firi hɔ. Na ɔmo a ɔmo firi hɔ na ɔmo nim nimdeɛ wɔ saa adwuma no mu a yɛyi ebi a wɔyi wɔn adi, obi a so akɔtoa ne sukuu so, obi a bi a ɛsɛ ɛyi yɛfrɛ ne sɛn nneɛma na economy na emu ayɛ hard nti na deɛ yɛyi nipa ne bi afiri mu no, saa nipa naa na yɛ ana wɔn yɛ saa adeɛ no. Fie no katakyɛw yɛ kan yɛ computer yi, obi wɔ hɔ akɔla bi wɔ de si n'anim sɛ ya deɛ ne mmerɛ boɔ nna yi na obetumi adwira gu asan ahyehyɛ. Ɛhɔ nso wonyɛ fast wɔ computer mu a yɛmfa. Nti no deɛ wɔn nyinaa no sɛ ɔno abɛtena fie ebi a biribi nti ɔkɔɛ no abɛtena fie saa yi no deɛ ɛnyɛ mfiri n'adwene mu o, nti ɛkɔm de no to bɛ sɛ ɔne nkurɔfoɔ bi ayɛ yi. Meda wase ɔmono moma ɔma nipa esu. Yɛkɔ TV so sese yɛabɔ wura TV no so na mo a afei na mo aba TV no so no, yɛfotu sɛ no berɛ biara yɛbɔ no tɔfa de ma mo. Ɛnnɛ yɛka appreciation anaasɛ sɛ woayɛ biribi a ma obi na n'ani asɔ, wada waseɛ, wabɔ waba so. Anaasɛ biribi a ɛte saa. Yɛahunu sɛ ehia paa. Ɛyɛ suban a ehia Nyankopɔn Tweaduampɔn. Yesu Kristo baa asase so no, ɛyɛ suban a ebehiaa no paa. Enti yɛkɔɔ Bible mu a, na Bible bɔ aseda din 84 times. 84 times. Ah, enti na sɛ obiara gyina pulpit so sɛ ɔka sɛ, Anuanom, mom yɛnna Onyankopɔn ase na oye, ne n'adɔe wɔ hɔ daa, na yɛagye so. Amen. Ɔde aseda na edi kan. Ah, yɛsua nna ara ma ne kɔ, anaa yɛtuu fo ama ne kɔwie sɛ, ah, onipa biara a ɔbɛyɛ wo adɔeɛ no, Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛma w'ani asɔ sɛ so sɛ sua. Asantefoɔ deɛ so paa. Asɔredan mu a yɛka yi yɛbɔ afɔdeɛ yɛse asomasi ɔso ɔboa 2 million se amen. Ɛɛ ɔpanyin ayi so wɔwɔ nkran ɔnso ɔde 20 million aba se amen. Ah ayi wei so de 50 million amen. Na Panyin wei so yɛfaa no chairman wantumi amma wɔde sika soma no so ɔde 100 million. Amen. Nsɛmbɔ di akyire. Kɛnɛkyɛ wi ase deɛ na mo ka akyerɛ no nyame nhyira wo. Wamoa sɛ akyekyedeɛ no. Wanyɛ me sika koraa kɔtɔ biribi adi. Yo, enti abusuafoɔ yɛsua amena kɔwie sɛ ɔbaa wo kunu yɛ w'adɔeɛ a, da no ase. Ɛɛ bɛrima, wo yere ɔbɔ nkwanɛwa, nkwampea, nkwantɛkyɛ atwe adwa, da no ase paa. Wɔkye sutuudu no ma wo baawe bɔ nsuo gu so hempee ma w'ani yɛ hyɛn sɛ prɛmire afidie yi no a, na wada wo yere no ase. Sɛ ɔbaa wo kunu no yɛ oposo-oposo a, kyaka dum no. Yɛasɛde ahunu sɛ Ewiase nipa nyinaa came through Chakadum. Nipa ɛwɔ wiase nyinaa wohyia wɔ baa bɛrima akwadaa panyin akɔkora aberewa ɔnam Chakadum mu ɛna epiɛyɛ. Enti Hitler mu nyinaa Kofi Annan wɔn mu nyinaa. Ɔmanpanyin Akufo Addo Chakadum ɛna ɛde ne baayɛ. Woyi firi mu ɛnyɛ yie. Mampanyin Dadaa Mahama Chakadum ɛna ɛde ne baayɛ. Obiara biara, MPs yi nyinaa. Wɔn kura de katakyɛ hwan na oyi na firi mu. Apolisifoɔ nam Chakadum mu. Chakadum. Ɛna ɛbaayɛ. Presenters. Uh, presenters. Ah. Ɛnam Chakadum mu. Yɛn yɛ kura ɛti efiri Chakadum ɛnyɛ Chakadum na efiri baayɛ. Ah. Ɔbaa ne bɛrima bi poso poso mu. Aberewa tia Chakadum. Nyinaa yɛfiri aba nipa bɔnefoɔ ne nipa papa nyinaa firi Chakadum mu. Chakadum. Ɛna ɛbaayɛ. Akorɔmfoɔ firi Chakadum mu. Ɛna ɛbaayɛ. Woyi firi mu ɛnyɛ yie. Biifoɔ ɛnam Chakadum mu. Sompa 93.1. Ɔsɛ akwa no sɛ saa de na mede hyɛ akyire hɔ na ayɛ ne dɛ paa. Yeah. Nipa tietia o. O titire o firi Chakadum mu. Bɔdani firi Chakadum mu na ɛbaayɛ. Aha. Wonim ade korɔ nti a bɛrima no kaa saa no? Ɛmaa no nyɛ adeɛ wɔ saa ade no ho ntia. 30% na ebi a wɔyɛ adeɛ no koraa no ebi a 3 months biara no waka baako bi. Mmeda ase. Okay. Aberewa tia yɛbɛma wate ho sukuu aseda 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 yɛ onyame ne dea. Mmarima no nso kata kyerɛw sɛ ɛɛ mmaa no nso da ase a monyi mo yɛ na monsere na monyɛ naaseɛ no. Kama. Baa bi wɔ hɔ a bɛrima bu a ne yere da n'ase koraa no. Na waka n'ano atum. Waka n'ano atum. Owie yɛ aba no Ɔde ne nsa ba akɔda meda hɔ. ase na nso agye so. Next time no sɛ ɛɛ MP3 no ɛkɔɔ soro a na wayɛ no MP4. Na ayɛ fɛ. Na ayɛ fɛ. Dase buru. Meda ase. Okay. Abusuafoɔ ɔbaa ne bɛrima bi wɔ ha. Asɛm na ɛde wɔn nam. Na deɛ edi kan no ɛɛ yɛbɛdane asɛm no ama ɔbaa no. Ɔbaa no waba fie ha pɛn. Bɛrima no deɛ nnɛ ne da a edi kan a ɔreba fie ha sei. Abaayaa yɛ mo akɔ aba. Yɛ yɛ deɛ ɔdadi. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom. Sompa 93.1. Ɛɛ, abayɛ, wɔne ne maame na ɛbaeɛ. Da a ɛdi kan deɛ, ne maame na ɛbɔɔ nkuro no nyinaa. Na ɛnnɛ deɛ, yɛbɛma ɔbaa no so akasa, ɛfiri sɛ ɔno nso wanyini, ɔbɛkasa. Mo, abaayaa, wode sɛn? Mepakyɛw, mede Nana Akua. Nana Akua. Mepakyɛw. Nana Akua, asɛm bɛn? Mepakyɛw meda mo ase o. Eh, me ne barima bi na ɛtena, yɛfrɛ no Atta Kofi. Me ne no atena 5 years ni, me ne no awo two. Na ahyɛaseɛ no yɛtena, ne yɛte kama. But ɛtɔ mmerɛ bi no na ayɛ sɛ ne life no asesa. Na atɛmdidie ne ateetee ne ne ɛkɔm kyerɛ no na ɛdɔɔso. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ first no a me ne no te no na ɔnte saa. Nti ɔresesa ebia na biribi wɔ mu. Ɛna meyɛɛ sɛ mɛ starte ahwehwɛ mu. Nti ɛmaa me kɔ faa ne phone ɛdivɛtee ne call ɛbaa me phone so. Nti sɛ. Ebia obi frɛ na sɛ eh, wampeke a, na aba abɛsi me so. Nti ɛno mu no, ɛmaa Ei, mehuu sɛ. yɛtumi yɛ no saa? Mepakyɛ ae. Woyɛ adeɛ bi, na kyerɛ sɛ obi frɛ no a, wampeke a, na aba wo deɛ no so. Mepakyɛ. Bɛ sɛ ɔpeke ne ɔdi nkɔmmɔ deɛ a, ɛntumi mma wo deɛ no so. Tie obi nso koraa deɛ. Saa. Sɛ wowɔ wo phone so a wotie no na obi nso retie wo call no bi. Ɛno deɛ deɛ possible na ɛno ɛno wobɛwura mu kakraa bi. Katakyɛ mobile phone yɛnya wisu o. Yo. Ah, nti woyɛ saa bi nti sɛ obi frɛ no a na ɔmfae a na wo watumi apeke. Nti obeduru fie a obeduru fie a ɛyɛ a na numbers bi frɛ no ara mewɔ hɔ nti ɔmfa nti sɛ wamfa a na aba abɛsi me deɛ no so nti ɔno ne sɔre no ɔkɔ a na me ma frɛ number nti mɛfrɛ no bi wɔ hɔnom a obi tumi ne me di nkɔmmɔ kama sɛ boy no aba abɛpɛ no by ɔne ne na ɛte hɔ by onim boy no anka ankyerɛ ne sɛ ɔwɔ Okay ɔba a maame ɔne ne eh, te ne yɛsua ade. adeɛ wɔ ha sɛ woyɛ saa fekyere fekyere no a yɛfrɛ a na bɛsi wo dim mmom woka hello no a nipa no ne wo di nkɔmmɔ anaa wɔkate no. Sɛ ɔno na amfa a na aba bɛsi me me deɛ no so. Sɛ Nti onim sɛ sɛ bɛrima na wɔfrɛ no. Aha nti ɔno ne frɛ na ɔpeke a ɔno ɔno ne amfa na me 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 peke a ɛyɛ a na ɛyɛ boy ne number ɛna ɛyɛ a na nipa no efrɛ ba ɛyɛ a na me me phone so na ɛbɛba abɛsi. Aha ɔ hwɛ o hwɛ o ɔbaa bi wɔ hɔ a sɛ ɔfrɛ ne mpena na sɛ ɔbaa bi ka hello ɛne ketewa no hello dwɛ. Obi kate no, ebi na ebi mo kate no, mmaa no bi mo kate no. But ebi nso so wɔ hɔnom a na ɔno na bisa me sɛ eh, Wo hwan a? Hwan ni? Ɛna me se sɛ wo na wafrɛ. Ɛna ɔse ah sɛ boy ne na mefrɛ no na ɛnyɛ wo. Ɛna me se ah ɛyi deɛ wopɛ no ka. Na ɔmo aka akyerɛ me sɛ ɛɛ baako koraa deɛ odidi m'atɛm koraa na ɔno aka akyerɛ me sɛ. N'ani bedi abedi no ɛkyɛn o hwɛ ɔpɛ wapira o. Na ɔmo aka akyerɛ me sɛ ɛɛ ɔpɛ boy no na meka kyerɛ no sɛ adɛn me ne no na ɛte nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔne no ka biara ɔnka nkyerɛ me adɛn ɔpɛ dropping anaasɛ dɛn ɔse daabi wo deɛ mate bye bye na wakate no ɛwɔ mu a na ɔno wɔn asan afrɛ sɛ. Ei ɛneɛ wɔn dɔɔso anaa? Wɔn dɔɔso. Ei ɛnyɛ nɔmba korɔ no ara na ɛfrɛ no? Ɛnyɛ nɔmba korɔ no ara. Sɛ manyɛ saa ade no a na anka menim sɛ saa. Sɛ ebia wo ne wei adi nkɔmmɔ no a, ɛɛ, ebia ɔbaa korɔ no ara realise ahu sɛ ebia barima no wɔ ɔba a ɔne no te no. Sɛ saa ɔbaa no twe ne ho a, foforɔ san nso wɔ hɔnom. Saa na na Ei, akɔyɛ. ɛneɛ barima yi wadi dwuma. Wokɔka a, ɔse ɛyɛ phone so mpenatwe na ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ɔba a ɔhu no sɛ me me nie wo nie. Ah, mpenatwe no sese akɔyɛ part one and two wɔ ho. Ah. Okay, ɔbaa toa so, toa asɛm Nti so. na ateetee no ne saa nneɛma nneɛma no na ɛdɔɔso dodo. Afei ɔtim ɛyi ɔkɔ girl bi a na ɔne no agyae bɛyɛ 8 years na girl no wɔ ba mma nkwadaa mmienu ɛna ɔkɔhyɛɛ toilet so ne girl no yɛɛ kɔ a sɛ ɛɛ me deɛ wanka ankyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me wo na saa girl no na ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne wo nso ɔde nyinsɛn no akɔ akɔhyɛ obi nti girl no nsɛnde akwadaa no picture ma no na ɔno na ɛyɛ ne ba. Ɛna that time nso na mawo me ba panin no. Ebinom Nti. dwane ɛba no, wɔn deɛ wɔkɔgye ba no bi abɛka ho. Nti ɔyɛɛ no, ɔkasa wieeɛ no, ɛna mekɔyɛɛ, mefaa ne phone no, ɛna metie recording no nyinaa. Ɛna girl no ka kyerɛɛ no sɛ, ae, ɔpaa no akyɛw sɛ wampa no, ɛɛ, ɔse ɔno ne paa awoɔ, ɛna wawo na girl no, ɛɛ, Ata no ka kyerɛɛ girl no sɛ, Ɔno Akua no koraa wampa ɔno n'akyɛw na me me na ɔbɛpa m'akyɛw na ɔno koraa ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔɔpɛ ba bi na to na abɛto ne kwam nti ɔbɛsɔ mu saa nti me ne no te hɔ no ara na me deɛ nkurɔfoɔ tu me fo sɛ saa divert ne adeade no me deɛ mengyae na barima bɛtwe mpena a ɛnyɛ deɛ me mɛyɛ no na ɛbɛma me ɔno no agyae mpenatwe ɛbɛha me ankasa ɛna megyaeɛ. Nti megyaeɛ no, na me deɛ mete hɔ nom se deɛ ɔbɛyɛ me biara mɛmene, deɛ ɔbɛyɛ me biara mɛmene, by na deɛ ɔɔyɛ no ɛyɛ too much. Nti na menkɔ akyire koraa naano yi ara, nansa yi ara, girl bi a ɔno ɔsan kɔfaa no, ɛɛ girl no, sɛ girl no kɔ nursing training, ɛna ɔka kyerɛɛ girl no sɛ ɔnni ɔbaa bi a ɔne no te no, wɔnwoeɛ nso so. Ɛna manyɛ bi ntɛm. Ɔsan yɛ nurse ni. Nti girl no ka na girl no te aseɛ maa no na ɔne no wɔ hɔ nti ɔba fie a ɔba fie a ɔtumi tena car ne car no mu yɛ call saa bi wɔ hɔnom a 12, 12:30 ansa na wagya ne phone no wɔ car no mepakyɛ ae na ɔbɛ paki si fie bɛyɛ sɛ ɔba fie bɛyɛ 8 koraa mpo no ɔbɛtena car no mu ayɛ call saa gye sɛ ebia bɛyɛ 12 ansa ansa na waba abɛda ɛkate a ɔbɛsa afrɛ saa ansa na waba abɛda. Ɔbɛwura afie ara nso na ne bo afu. Ɔbɛwura afie a, ɔnyɛɛ no hwee koraa na ne bo afu na ɔdidi w'atɛm. Na ne bo afu na ɔdidi w'atɛm. Ɛna meyɛɛ na mese daabi, seesei deɛ ɛrekɔ so no ɛyɛ too much. Ɛna mekɔ mekɔfaa ne phone no. Ɔgya ne phone so wɔ car mu, ɔmfa mma dɛm because ɔde ba dɛm a, girl no ɛti ɛtumi frɛ. Nti ɔfrɛ a ebia mehu ɔmpeke. Nti ɔyɛ a na ɔgya ne phone no wɔ car mu. Ɛna mekɔ fa mefaa ne car key na mekɔ tam ne phone ɛna meyii number no ɛna mekɔ frɛ ɛna mese maame wonim sɛ boy no a wone no te no ɔwɔ ɔbaa a ɔne no te a wawo two nti adɛn nti na still na me me dii kan textee ne message but still na na deɛ ɔne no yɛ call no ara na ɔne no ɛna meka kyerɛɛ no sɛ sɛ wonim madi kan ne wo akasa sɛ Bɛɛma no, ɔwɔ ba ɔne ne te, ɔwɔ mma. Nna ɛsan wo nti, ɔba fie bɛdi m'atɛm, ɔba fie bɛdi m'atɛm saa. Mentumi ntena hɔ mma ɔbaa foforɔ nso mfa me sekan nnwa no anka. Nti no, twe wo ho firi bɛɛma no, nyɛ saa a mɛbɔ wo dua. Still naa, na deɛ ɔmo yɛ ara na ɔmo yɛ, nti me maa me bo fui, ɛna me frɛɛ girl no na me bɔɔ no dua. Ɛna n'abusuafoɔ baa hɔ, n'abusuafoɔ baa hɔ na ɔmo bɛpa, ɔmo ayi, ne sister mo bɛpa m'akyɛw sɛ ɔmo deɛ yɛnkɔ dane dua no. Ɛna yɛkɔɛ na ɔmo maa yɛkɔ danee dua no. Ntsi yɛkɔdanee dua no, bɔ ɔmo maa boy no tsee aseɛ sɛ ɛma no mmfrɛ girl no bio. Still na na boy no da so frɛ girl no a na girl no mpeke. Ɛne ɛdenfoɔ no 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 o. Hɛ. Na girl no mpeke. Hwɛ. Ɛna eh, ne sister. Ntsi day no mewɔ hɔ a na ne sister no frɛ, ɔfrɛ me a na ɔastartee di m'atam. Ɛna mese ah na mpaakyɛw hwan ni? Ɛna mese ɛna ɔse ɛna mese mpaakyɛw hwan ni? Ɔse meeka akyerɛ wo ɛnɛ ne wo last. Hwɛ na wamfrɛ Priscilla bio na mese Priscilla se me mafrɛ no ɔse wo kunu me ne wo kunu akasa sisi ɛ wɔse wo sɔre a na wode ɔno ne phone ɛɛfrɛfrɛ me nua Priscilla saa ɔnyɛ wo dɛn na mese Priscilla ne ne se me mede ne brata phone na brata ne phone me me nsa som sɛ nyɛ sɛ me fa ne key akɔ akɔtam ne car no mu a me ne phone me me nsɔ ne phone mu nti ɛyɛ dɛn na me mede ne number ɛkɔ frɛ na me frɛ wo brata na wogyina so wotee sister ne kasa a na wakate no Me ne yɛreyɛ conference a sister no kasa bɛɛ mu a na wakata esiane ntoro a watwa ato me so nti. Ɛna meka kyerɛɛ sister no sɛ, sɛ ɔse sɛ ne nua no mmɔ werɛtu na ɔbɛkɔ akɔbɔ me dua deɛ a, me nso berɛ a ta ba fie na ɔno nso so bɛka hwɛ nea ɔkyerɛ koraa a, me nso me nso mɛkɔ akɔbɔ ne dua na yɛn nyinaa ne yɛawu no ne yɛkɔ. Nti saa ɛfiri hɔ no ɔne saa Priscilla no starte tenaeɛ deɛ ɛneɛ ne station hɔ deɛ gye sɛ ebia deɛ ɔnim me, deɛ ɔnnim me biara nim sɛ berɛ a ta Ɔbaa a ɔne no te yɛ nɛɛseni. Me nso menyɛ menkɔ menyɛ nɛɛseni. Nti obiara a ɔte station hɔ biara nim sɛ ɔbaa a ɔne no te yɛ nɛɛseni. Nɛɛ sɛ me me deɛ, wabɔ me me galloway ɛna mesi hɔnom. Ɔsɔre a ɔɔkɔ a, me koraa deɛ me meka kyerɛ no sɛ nnipa deɛ yɛn ho fono. Sɛ wonware me biom mpo a, nkoraa no deɛ, Enni kwan sɛ ɔyɛ dɛ, anaasɛ me wokɔgyee me firii abusua hɔ, nti sɛ wonware me bio a, ɛno ara sɛ maame, wo ho afono me, nti kɔ na memfa deɛ mayɛ mepɛ. Wo nso so a, wonka nkyerɛ me, deɛ wobɛka akyerɛ me ara ne sɛ, ae, me, me deɛ me, me, menyɛ wo hwee, wopɛ a woakɔ, wopɛ a woakɔ. Ɛna mese me nso so menni baabi akɔ because meba na nkoraa nka me ho, nti se mentumi nkɔ nkɔtena hɔnom a berɛ a nkoraa mienu saa kuta me, hwan na ɛbɛhwɛ me? Wo firi sɛ wo faa saa girl no, wo nyii chop money maa me da sɛ me nye nfa ntɔ aduane nni. Wo sɔre a wo rekɔ a na wayi ten cedis, ebi wɔ hɔ etumi bɔ two ansa na wasɛnde ten cedis na nkoraa wei mienu te hɔnom. Me ba ketewa no tumi yare da dɛm aa, me ka kyerɛ wo sɛ yɛnfa akora no nkɔ hospital a wo se wo nni hospital sika, ɛnso da ɛyi girl no, wo da biara wo ma no chop money, wo totɔ Don Simon ne nneɛma de kɔma girl no. Nso na me me te hɔ nom na ɛkɔm rewe me. Me me bɛhyia o, me ne me ba panin bɛhyia sɛ me manya ulcer ɛsiane ɛkɔm a me kyene nti. Nso so sɛ me yare da hɔ nom a, sɛ manda hɔ nom amma yareɛ no ankasa sɛ ɛbɛkɔ a ɛnkɔ a, na me te me da hɔ nom na me wu. Na ano ɔbɔɔ me ma me hwee hɔ ma ade kyee yɛ me de yɛde me kɔɔ hospital. Ɔka di ɔdi m'atɛm wɔ hospital hɔ nom no, ɛnyɛ asɛm ketewa nti seesei ateetee ne ɛ dwoodwoo bebrebe ne atɛmdidie no ɛyɛ too much. Me nkasa nkɔ akyi ɛnura da ɛnura da me ne ɔte dan mu hɔ nom ɔbaa fie aa na wastate didi matɛm mankasa ɛna ne ba no se daa wantɔ bicycle ambrɛ me. Ɛna ɔse, Wose deɛ, me deɛ mente wo kasa no. Ɛna akwadaa no bɛdaa me nkyɛn, na nketewa no mmienu gu mfimfini na ɔno nda ano a meda to. Ɛna ɔse, Woantɔ bicycle ambrɛ me? Ɛna ɔse, Me deɛ mente wo kasa na akwadaa no bɛdaa me nkyɛn sei nti na asɛ wamuna. Ɛna ɔse, Woantɔ bicycle ammrɛ me? Memfiw. Memfiw no a ɔkae, mennim sɛ na ɔnim sɛ wɔredi no atɛm o, sɛ deɛ mehui ara ne sɛ wahwe akwadaa no asom. Nti ɔhwee akwadaa no asom no, me nso ɛmaa me bo fui, ɛna me nso meyɛɛ sɛ mɛto me nsa abɔ no bi. Nti meto, metoo me nsa sei nkoraa mpo no, anhyɛ da anka, ɛsiane nkoraa mmienu no a ɛda yɛn ntam nti, na me nsa nnuru ne hɔ. Na mehui ara ne sɛ wahwe me so m'asom, na wabɛyere m'ataade no bo asɔ me tirim sɛ de me pempem dan na me ba panin no sɔɔ ne nan sei, ɛna ɔkaa no, nti me me koraa ɛna wɔyɛ dɛɛ gyae, dɛɛ gyae. Nti me me koraa deɛ me mannya biribiara nti ne nsa asɛ ne nan baabi na me me kaa no ɛna ɔno ne ɛyi ɔkaa sɛ sɛ me ka no a ɔbɛka me bi nti me me bankuta ɛna me nyae me nyaa bankuta no wasa akyi me nsam ɛsɛ me nsa wei koraa me ntumi pagya na was as wasa abɔ me nufu so na ɛyi me yɛ hmm. Ah, meba bɛrima wei na ɔsɛ meba bɛrima wei na ɔsɛ Na anka wɔse obi nka mo ma no no. Ɔsan nso ka kyerɛɛ me sɛ ae, na ɔde ne nan agu me so na meka kyerɛɛ no sɛ ne nan fi si fi no a ɔde repepa me ho no, ɔnim asekyerɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ me koraa me werɛ afi koraa sɛ mede me ho ka wo koraa mpo a, na me ho nyanyaa me. Ei, mo nso moaka nsɛm paa o. Ah, abusuafoɔ. Ɛyɛ ya nkwa na ɔka kyerɛ me. Metoɔ menyɛ busuani. Wotoɔ me ne wo tenae menyɛ wo memfa w'akyi da menyɛ wo bɔne da deɛ wobɛyɛ me biara me se nkora no nti ɛbɛyɛ yie saa tena hɔ 5 years ni kan mmaa dodoɔ a wafa no m'akyi ne nyina mu no me se menka hwee nso wokɔ ba bi a wobɛdi m'atɛm saa kyere me yam kɔm. Bɛrima no ɔba abɛto wo. Daddy, ɔno ara ne nnamfofoɔ, ɔno ara ne nnamfofoɔ koraa mpo, saa owura no ankasa koraa ka kyerɛ me, owura no nua baa koraa na ɛka kyerɛ me sɛ, me menyem no a merekɔhwɛ me ho yareɛ no, ɔde ɔyi ɔkɔfa ɔbaa nyinaa de no kɔ hotel nyina. Saa owura no ankasa nso na ɛsan ka kyerɛ me sɛ, wabɛka akyerɛ no sɛ ɔbaa, seesei ɔbaa a ɔne no te yɛ nɛɛseni. Ah, woka sɛ ɔba abɛkye wo pɛ no, ɔba abɛkye wo saa? Wobɛ, meba, meba, masa. Sɛ wowɔ defense bi a fa bra na gyaa sɛ Waba abɛkye me. Ɔbɛyɛ dɛ wabɛkye wo. Mate, mate, mekyerɛ sɛ defense na wobie sɛ waba abɛkye me sɛ me ne ɔbaa bi wɔ hɔ no, ɛmfa ne nɔmba mu koraa. Yɛde aso tie no ne yɛde ani fam. Ɔbaa no asɛm a wɔka no sɛ te saa a, emu wɔ ya paa. Saa na mpɛ sɛ meka. Yɛba abɛtie wo w'asɛm, nti si aboterɛ. Ah, yɛbɔ Jingle wɔ kɔmputa no so, yɛwie a yɛbɛba wo so so. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, Sexual weakness, ɔbaa anaa bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne bɛrima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ. Tano so, Apatrapa, New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Ah Ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛkɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ n'atiefoɔ, obiara ntie deɛ meka yie. Bɛɛma duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwa. hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduru a ɛfɛ na agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Sokorɔmampɔn, Sɛmɛn Sɛbaa Shop, ɛne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ ndodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi, 0240 61 60 61. Mmarima aduru a ɛfɛ na agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me nua dɔfoɔ a wohwɛ me, draa ne odiyifoɔ Samuel a mewɔ Manhyia Ahemboboa no, Agyaba Family House. Ɔho haw nti na ɛma migyina ha. Ɔhaw biara a ɛda wo so, sɛ amanneɛ na ɛda wo so, ɛka na ɛda wo so, yareɛ korankorɔ na ɛda wo so, wotɔne a yɛntɔ anaa? Obi na ebu wo kwasea? Obi regye w'adwuma afiri wo nsam? Ɔbaa bi na esisi wo anaa? Kɔɔto asɛm, naasɛ ɛyɛ deɛn? Bɛfa me so ama wo, wo, wo a wohwɛ me no, woayɛ nhyira. Me din ara ne Odiyifoɔ Samuel. Akwankyerɛ Agya. Ei, Sawa, ɛdeɛn nsuo na ɛgu wo fridge yi mu yi? Ah, ɔfa, nyɛ nea aba so yi ara bi a. Sesa no, sesa no koraa na mo use Kangen alkaline water. Deɛ ɛgu fridge yi mu deɛ, acid wom paa. Ahaa, ɔfa, ɛbɛyɛ nokorɛ. Sane sɛ nsuo yi, yɛnom a, yareɛ yareɛ saa me ne nkwadaa yi. Sɛ yɛka sɛ nsuo yɛ nkwa a, na ɛno ara ne Kangen alkaline water. Ɛyɛ nsuo a acid biara nni mu, na fi biara nso nni mu. M'adamfo dɔkta bi na ɛka kyerɛɛ me, na ɛyɛ nokorɛ. Mepɛ sɛ obi sɔ hwɛ na ɔsesa ne nsuo a ɔnom na ɔnom Kangen alkaline water, na wobɛhunu nokorɛ a meka no paa. Kangen alkaline water no adwuma kɛseɛ baako a ɛyɛ ne sɛ, ɛnane anwa wɔ nipadua no mu. Enti sɛ woresa cholesterol anaa pressure yadeɛ na wonom Kangen alkaline water a, ɛboa ma no kɔ ntɛm paa. Enti na amanfoɔ tɔ no saa no. Ɛnnɛ deɛ obiara bɛnom nsuo a, ɔpɛ Kangen alkaline water. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, fa Tafo New Road, woduru Abaawa Route nkwanta no so a, mane kɔ w'anim kakraa bi a wo nsa nifa so. Frɛ nɔmba yi na wɔnkyerɛ wo kwan, 0241 44 9191 anaa 0507 37 94 74. Agyii! M'afu yɛ me ya. Yɛse hepatitis. Meto ase, me srɛ mu asɛ wire bi na ekiki me, emu yɛ me ya. Ɛɛ sciatica ne bone fracture no no, yɛduru Power Specialist Herbal Hospital, Doctor Akosua Dua a yɛabɛte ne tɛ. Sciatica, ntini, ne bone fracture, nnompe mu yareɛ, Power Specialist Herbal Hospital bɛhwɛ me wahu. Ntɛm koraa, wɔnom aspecialise wɔ saa area no paa. Yareɛ baako nso a ne saa yɛ wɔn mmerɛ paa yɛ Hepatitis B, stroke, diabetes, akoma mu yareɛ ahoroɔ, typhoid, awoɔ, dwonsɔ mu yareɛ. Ne nyinaa yɛ Power Specialist Herbal Hospital, Koko. Wɔde abɛɛfo mfidie bɛhwehwɛ wo mu yie ansa na wɔde wɔn nnuro na ananam no aka wo. Accra, wɔwɔ Kwabenya, ACP Road, wɔsi Power Bus Stop wɔ hɔ ara. Kumasi, wɔwɔ Feyiase, wɔne Josbro Filling Station na ɛdi nhwɛanimu. Ɛna Takoradi nso, Anaji Estates, Customs Road, Ghana ha baabi a obiara wɔ biara mfrɛ 0244 54 44 22 anaa 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fie ankasa. Hey Joe, we meet here, how far? Bro, headed back to the city, oh. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa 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 sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, oh, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Check the counters, no. Quick. the Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a counters, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Abusuafoɔ mma me kwan na mentɔn adeɛ mmienu pɛ na yɛnkɔ. This time mo abɔ me warning sɛ mentɔn no 2211 saa matie mo mo kasa kyerɛ. Mo nni hɔ a menni hɔ. Ah. Abusuafoɔ Kangen alkaline water no a aba no a yɛka ho asɛm wɔ Sompa 93.1 no, ɛfiri sɛ yɛwoo me na nsusɛm bɛɛ wiase no, menhunu nsuo biara a nnipa redi ho adanseɛ saa da. Ah, menhunu nsuo biara a yɛdi ho adanseɛ saa. Ah, ɛnnɛ asɔmpanyini bi paa asɛm a ɔka faa Kangen nsuo no ho no, ano ɔden. Ɔse, ah, Na Kanji nsuo no ɛyɛ bese wɔse me nom bi no in fact na mewɔ problems bi paa na me nom Kanji no na me sɛ ei na wokaa sɛ eh, demonstration na wɔn yɛɛ no ayi wɔn demonstrate no wɔ TV so no wokaa sɛ ɛyɛ kwa. Wɔn yikyerɛ no a wɔn yi kyerɛeɛ no ɛnyɛ kwa. Abusua, sɛ wonom Kangen alkaline water a, ɛbɛboa wo paa. Nsuo a amanfoɔ di ho adanseɛ no, nsuo a ɛsa yadeɛ te sɛ duro paa. Hyɛ no nso, nonom bi na ɛbɛboa wo paa. Yadeɛ bi wɔ hɔ a sɛ woresa na wonom nsu foforɔ bi a, yadeɛ no ara na woyere mu. Woreyerɛ yadeɛ no mu. Hyɛ no nso paa. Abusua, sɛ wopɛ Kangen alkaline water no Dodow atɔ a, kɔ Brɛma UGC, wofiri Makuro, Makuro traffic light no so na wokɔ New Road hɔ a, Tafo main road hɔ a, eh, wo nsa benkum so, Abaa Route nkwanta hɔ mane. Wokɔ anim kakra bi a hwɛ nifa so, stores na ɛwɔ hɔ no. Dodoɔ bi a wopɛ car mma koraa wo nsa bɛka. Ɛnshɔɔto saa nsuo no, ɛnshɔɔto koraa. Efisɛ wɔn ma no shɔɔto a, amanfoɔ de demonstration ɛbɛkɔ wɔn so. Nɔmba no ɛyɛ 0241 44 91 91 0241 44 91 91 anaa 0507 37 94 74. Ok, afei momma yɛnkɔ Dɔkta Dɔkta Kwasu Aduroya hɔ. Ah, maame yi, eh, wayɛ nneɛma bi, wɔde abibiduro ayɛ nneɛma bi a ɛyɛ the whole world nwanwa. Ɛwom sɛ ɔnni branch biara wɔ aburokyire deɛ, ne branches no nyinaa wɔ Ghana ha, nanso ewiase nyinaa te maame nka hepatitis B yadeɛ nti. Saa hepatitis B yadeɛ no, ne ko ɔden, akum nnipa mmɔɔmmɔɔmmɔɔmmɔɔ. Wodi ho agorɔ, wɔbɛkorɔ mo de wo akɔ asamado. Na maame na adi twɔmpea wɔ hepatitis B ayaresa ho. Ɛnam so ma Amerikafo abɛbɔ n'aba so wɔ Dubai abɔnten. Obiara tee ho asɛm. Ɛɛ, hepatitis B, wokɔ no hɔnom a, ɔkwan a wɔbɛfa so asa yadeɛ no, ɛho adanseɛ bebree. Dwiridwiridwiri. Me nko ara koraa, nnipa a ɛwɔ me diary mu a Mede wɔn akɔma wɔn yareɛ akɔ no yɛ fɔtatrɛ. Ah, sɛ obi pɛ a, ɔkyena wɔmmra na menyi nkyerɛ no, memfa wɔn numbers nyinaa ma no. Ɛnyɛ hepatitis B nko ara na wɔsa. Wɔn a wɔde ulcer kɔɔ hɔ se, Eei, ulcer yadeɛ no deɛ neɛ neɛ ɛtwa ne nyinaa. Wɔn a wɔde hernia kɔeɛ, kidney problems, wɔn a wɔde syphilis kɔeɛ, wɔn a wɔde gono, ɛnam yadeɛ biara, prostate yadeɛ biara, Deɛ ne kaseɛ mu abuo, ne kaseɛ mu abu pen aa, bere tiaa a kasɛɛ no ɛbɛtoa. Bɔ mmɔden a na kɔ Feyiase Lake Road, Feyiase Lake Road, aa, wɔne Jasbo Filling Station a ɛwɔ Feyiasefoɔ ne Aputuagyafoɔ hyiam hɔ no na ɛdi nhwɛanimu. Nkran, Kwabenya, Pokuase, ACP Main Road no so hɔ ara, ɛna Takoradi so Branch no wɔ Anagye Estate. Wɔne Anagye MA Primary School no na ɛdi nhwɛanimu. Bɔ mmɔden ara na kɔhwehwɛ no akyiri akwan ntɛntɛntɛntɛm. Numbers no ɛyɛ 0244 54 44 22, 0244 54 44 22 anaa 0200 38 38 31. Sɛ wopɛ sɛ ɔkasa WhatsApp deɛ a, ɛyɛ 0555 79 78 78. Abusuafoɔ ne nnuro a agye din no nyinaa, ebi wɔ store biara a wohia sɛ wohwɛ bi wɔ hɔnom. Herbatin Herbal Mixture, Herbatin Herbal Mixture, ɛne ne paara no. Sɛ yɛde rekɔ aburokyire deɛ a, paada no na wɔtaa de kɔ. Mixture no deɛ wɔanoa no ha yi ara. Hwɛ bi na emu so immune system no na nneɛma nkɔ yie ma wo. Ɛba saa a, yadeɛ biara nni hɔ a ɛbɛtumi ne wo atentam. Yɛde sa yadeɛ san de tu yadeɛ ase. Yɛde si yadeɛ ano san de tu yadeɛ ase. Gyirikagyiri yɛ mmarima duro. Yɛ a mmarima tu agu so ɛretɔ ara. Mmarima no tɔ gyirikagyiri a, mmaa na ɛkɔdi ho adanseɛ asɔredan mu. Mmaa na ɛkamfoɔ. Nti hyɛ no nso. Adua yɛ herbal malamix no, ɛyɛ malaria aduru tatahwe paa. Obi a ho taa yɛ wo ya wada nyane no na ho yɛ wo ya, ɛyɛ malaria no ɛno na ɛyɛ saa. Nom adua yɛ herbal malamix. Ɛbɛtu pain biara, ɛbɛtu malaria biara. Cough care no deɛ ɛsa wa nko ara, ɛnsa malaria, ɛnsa typhoid, ɛnsa yare foforɔ biara. Obi a wobɔ wa, ɛno nko ara na ɛsa. Ah, cough care herbal mixture. Afei Aduayaa Herbal Tonic no, sɛ wontumi nnidi na ama wontumi nna, nneɛma ayɛ nwononwono ama wo a, bɔ mmɔden ara na kɔ kɔpɛ Aduayaa Herbal Tonic no bi. Abusuafoɔ, momma menhome so ha na yɛntoa dwumadie no so. Akyire yi, yɛde adwatɔndeɛ a aka no bɛbrɛ wo. Wiɛ, abaayaa. Mepɛ sɛ mebisa wo asɛm bi kakra. Bɛrima yi, ɔyɛ wo ho adeɛ anaa mpena mu ara na mowɔ? Mpena mu ara. But wo kasa mu no sɛ ɔkɔgye wo firi abusua hɔ. Sompa 93.1. Maame kasa den, why na? Ɔkɔka kyerɛɛ me maame sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Nti ɔkɔɔ me maame hɔ ɛna ɔkɔɔ me papa hɔ. But onya nyɛɛ ho adeɛ. Mepakyɛ daabi. Wo ne no awo sɛn? Mepakyɛ mienu. Mienu? Mepakyɛ. Ayo. Wo ne wo mma no ne wo kunu no nyinaa na ɛteɛ? Mepakyɛ. Na wo se na nkwadaa no mienu da mo ntam, mo da nkwadaa no mienu wɔ mo mo ntam? Sɛ Saa na asɛm mo ayɛ no ɛnyɛ eh, saa sleeping na ɛteɛ. arrangements no? Mepakyɛ Aha. ɛnyɛ saa na ɛteɛ, ɛyi abufuo no starte baeɛ na ɛma yɛda saa. Ah, nti abufuo no astate abɛn no, na da bɛn na saa ɔhaw no bɛfiri hɔ? Seesei deɛ nkwadaa no afiri mo mmienu mo ntam. Mepakyɛ daabi. Wɔn da so da mo mmienu ntam. Agyae. Ɛnha wo? Me deɛ na nka me menni problem but deɛ na ɔyɛ no ayɛ sɛ ɛma na ayɛ sɛ ɔ ɔ mehu no koraa mpo no a na me yam koraa saa hyehye me. Okay. Because na atɛmdidie no. Yo. Ah, abusuafoɔ momma yɛntwa so. Na mepa kyɛw o, mepɛ sɛ mebisa biribi kakra. Wo se barima yi a yɛfrɛ no Atta yi, n'adamfo bi na ɔkɔsii no so sɛ nka ɔmmɛse wo pɛ ma no. Mepa kyɛw. Ɛna ɔse ɔno ara ɔɔka fa. Mepa kyɛw, saa na Ɛyɛ Atta dɛn no na wohunu bɛka saa? saa na Atta no bɛka kyerɛɛ me sɛ n'adamfo bi de Owura Ku, ɔtwi taxi, na ɔse ɔpɛ sɛ ɔware me. Ɛna mekaa sɛ saa, Owura Ku no deɛ mennim no, nti mɛ mepɛ sɛ mehu no. Ɛna ɔno no yɛɛ sɛ membra Maakro ha sei na Maakro ha na ɔmo yɛ adwuma. Ɛna mefaa kaa baa Maakro ha sei nti mebaeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ Owura Ku no ɔno na ɛgyina hɔ no o. Nti meyɛɛ na mese ei saa ɔno na ɛyɛ a na ɛdi asa wɔ asɔre dan mu hɔ nom saa no. Ɛna ɔno Ata no bɛka kyerɛɛ me sɛ Owura Ku no deɛ gyae no ne gyimii no yɛtu no saa na gyidifoɔ no se ɔmo tu no ɔmo tu no sɛn a ɔbɛbɔ dam nti ɔmo tu no koraa a na wasa aba. Ɛna mese ei saa. Ntsi me mebaa fie nna mebɛka kyerɛ me maame sɛ Atase boy no a ɔyɛ ɔbɛfa me kɔ ɛyi watch night no ɔse boy bi so ɔbɛwar me no yɛfrɛ no Owuraku. Ɛna me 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 maame nso bɔɔ me sister amaneɛ sɛ wo nua bɛɛ bɛware o na ɔse boy bi de Owuraku nti me sister ɛyi deɛ me medi n'akyi ɛna ɔno no bae na ɔse ah Owuraku ɔte he ɛna mese o otwi taxi na ɔte Bo eh, kuro eh, kronom hanom sei. Ɛna ɔse saa, ɔyɛ tiatia kɔkɔɔ kɔ gyidi na mese ah mekyerɛ the way Okay, ɔsi tie enti ne nyina. tiaa mu ara ne sɛ, na But ɛnyɛ wei. Owura Ku ne se, me ne Owura Ku ne ka sɛ Owura Ku ne se wamfa hwee ansi boy no so sɛ boy no mmɛka hwee ma no nti ɔno ara na ɛde n'adwen, ebia na ɔɔpɛ me na na ɔɔhu kwan a ɔmfa so a ɔnka no, ɛna ɔno ankasa Ɛ ɛ ɔno ankasa de ne din bɛ startee sɛ Owura Ku sei. Enti bɛɛma yi, ɔbɔɔ Owura Ku din kyerɛɛ wo sɛ Ɔbɔɔ Owura Owura Ku Ku se din nka ɔpɛ kyerɛɛ wo, me sɛ na Owura mmom. Ku se ɔbɛware, n'adamfo bi se ɔbɛware me, yɛfrɛ no Owura Ku. Ɛɛ bɛɛma. Yɛn ka sɛm sa. Daddy, sɛ recording bɔtɛ. no koraa wɔ me maame phone so. Yo, Owura ɔɔka Kuni saa se no. ma yɛ ae, Ɔɔka me ne saa ne sɛ kasa, wɔ no. ɔse ɔsrɛ yɛ ma yɛ mmɔ ne din biom Wa na keep ɔno. recording no saa Me besi pakyɛ saa ɛwɔ me da. maame phone so. Meda wo ase. Abusuafoɔ. Ɔse Owura Kuni se wansoma wei sei. Ɛnra, ɛnra sɛ ɛnɛ ne 3 days na Owura Kuni frɛ me, ɛnra ɛna ɔno ne frɛ me sɛ wate sɛ yɛabɔ ne din wɔ radio so sɛ Ata se ɔmmɛyɛ lie bi ma no na ɔ nti nkurɔfoɔ frɛfrɛ no sɛ wa sɛ n'ano mmɔ nnwom o sɛ deɛn. Nti ɔno deɛ ɔnkaa hwee nkyerɛ o ɛyi Ata no. Nti Ata no ara na ɛde ne din Na ɔno no se reba wei no abɛgye. wansoma wei sei sɛ ɔmmɛse abaayaa yi Ɔse pɛ na wante mmom ɔno ara na wante ɛde ɔno ara na ɛde n'adwen n'adwen ɛbɛkaeɛ. ɛbɛkaeɛ. Meda ase. Uh, Ata, Akwaaba. Uh, Ɔbaa yi wotie ne kasa nyinaa. Wohyɛ wo de ase sɛn? Mɛhyɛ me deɛ ase afiri ɛkɔm no a ɔse ɛde no no. Daa mepakyɛw sɛ girl no ka kyerɛ me sɛ sɛ mema kɔm de no a nokorɛ biara nnim. Because ɔreba na ɔwɔ ne ɔɔsa dada, ɛnyɛ me na mede me ɔɔsa maa no. Mehuu no no na ɔkyerɛ adeɛ. Ɔkyerɛ private school na mehuu no ɛna mede awadesɛm kɔɔ ɔmaame ne ɔpapa anim. Mepaakyɛw ɔse wobɛtumi abisa no sɛ awadeɛ ho bɛn na me ne no mmienu ɛntɔe sɛ mepɛ sɛ meyɛ ne ho adeɛ. Nti sɛ ɔka sɛ sɛ me mehuu no no mekyene ne yam kɔma. Mehyɛ aseɛ na mehuu no na na metete ma no di no mema no sika no deɛ wanka. But ɛduru mmerɛ bi no a nneɛma mu ayɛ den no a mema wo sika a mekɔ adwuma mesane bi sɔ wo so no deɛ wose mekyere wo yam kɔm. Ah Pastor, Mekyere wo yam na kɔm. sɛ beginning woahwɛ no yie na sɛ akyire yi woma kɔm de no a ɛno wontumi nka. Daa, mepakyɛw mema kɔm de no. Ahaa ɛno defend hɔ. Mema Ahaa. kɔm de no. Akua ka sɛ mema kɔm de no a na ɔboa. Mema kɔm de no because mennim nnyinasoɔ a ɔno bɛgyina so aka akyerɛ me sɛ Ata wokɔ adwuma mema kɔm de wo. Ah, yɛ a na wode n'akɔnhoma ma no, sɛ worekɔ adwuma wode n'akɔnhoma ma no, alright. Da, mepakyɛw mede ma no. Na nea ɛteɛ ne sɛ, ɛnyɛ da biara, sɛ ɛnnɛ mema no 40 a, ebia adeɛ bɛkye mɛtumi ama no 30 cedis. Saa na mede ma no. Enti ɛnyɛ sɛ da biara, ɛkɔ yie so a mema no hu sɛ ɛnnɛ mewɔ sika. Okay. Ah, toa so ɛ. Enti sɛ ɔka sɛ mema kɔm de no a, da a, hɔnom ɔtwa ntorɔ. Okay. Nokorɛ biara nnim. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu a mepɛ sɛ mebisa abaayewa no sɛ, ɛɛ, owura asɛm no a ɔreka no, sɛ me owura de bɛtoo m'anim ɛna me mepushi maa no. Me ne owura ku. Nti sɛ owura ku na ɛpɛ wo a, deɛ ntira me mɛba wo nkyɛn aba bɛka kyerɛ wo sɛ Akua, ɛɛ, owura ku pɛ wo anaasɛ me Akua. Daa nɔkorɛ bi anim. Meba meba. Nɔkorɛ bi anim. Titi wɔsɛ wobɔ no so ne tirim de ne pempem hɔ ma ne ba koraa ka wo. Ne ba no ka wo nan. Ma wo so ɔno so ka wo. Pakyɛw saa ɔhweɛ no, ɔhweɛ no a wɔhwe no no, mepɛ sɛ woka ɛhɔ biribi kakra. Daa mepakyɛw, ɛnora anwummerɛ mekɔɔ fie ɛna mesɛ ɛfiri da wɔn a wode makɔ FM a yɛbɔ me din wankasa nti na ɔda hɔ na mede me nan too no so ɛna ɔso ɔmpɛ saa ɔsɔre kɔda baabi foforɔ na mesɛ wokɔ soro ba fam de me nan bɛyɛ dɛn ɛbɛgu so nti mede gu no so na me ba no nim sɛ ntɔkwa na me ne no ko nti ɔno no ketewa no da hɔ ɛna ɔno sɔreɛ na ɔse ei daa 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 gya nkwaseasɛm no me ba ketewa no na ɛkaa saa junior na ɛka kyɛ ɛka sɛ daa gya nkwaseasɛm no nti ɔyɛ saa nam sɛ ah junior wodi atɛm me me ba junior bɛtumi aka kyerɛ sɛ gya na wo ba junior ntumi nka wo ba junior ni atɛm da wei deɛ moma me mbrɛ mu kakra wo ba junior ni atɛm da ɔkɔ adwuma no na na akora ne isu sɛ ɔbɛkɔ Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ nkɔ eh, nsu no, ɔkɔ akɔtɔ bicycle ablɛ wo. Nti wo, opie firi dan no mu ara, obie pono no ara, akwadaa no na ɔso ɔretwɛn ne papa. Obie pono no ara na akwadaa no se, Daa, woantɔ bicycle no ammrɛ me. Nti ɛ, ɛbaa saa na ɔno ne de bo fuiɛ, ɛna ɔno bɛmoaa ne ho too me me nkyɛn. Ɛna ɔde me ntoma kataa ne ti na ɔse, Wo daa, woantɔ bicycle ammrɛ me, memfii wo. Nti ɔno n'adwene yɛ ne sɛ akwadaa no redi no atɛm. Esiane sɛ me, me, Nti Akua ɛyɛ maso nti nyɛ. na abufuo no wɔ ne mu na ɔde firi abɔnten a ɔde baeɛ because na wadi kan afrɛ me phone so aka akyerɛ me sɛ na wadi kan afrɛ me phone so aka akyerɛ me sɛ sɛ sɛsi a me mede no aba radio so yi me ma me ma kwan ama kwasea baa bi abɛtena radio so redidi n'atɛm nti sɛsi a me mede no aba radio so yi hwan na ɛbɛka nyansasɛm bi akyerɛ no anaa hwan na ɛbɛka akyerɛ no sɛ wɔn nsiesie yɛn awareɛ nti ɔno no de abufuo no firi abɔnten na ɛreba. Sompa 93.1. Ɛno a n'ataade wei hyɛ no. Daa me ba kyɛn a na ɛhyɛ no. Ɛyɛ dɛn na esuae saa? Ataade no nea ɛma no suae ne sɛ, mmerɛ akwadaa no kaa saa no ɛna metwaa no. Ɔno ɔte hɔ no nti me meba akwadaa no menka n'asɛm. Sɛ meka akwadaa no asɛm a na ɔbaa no anim anya nti menka n'asɛm. Nti akwadaa no yɛɛ saa na metwaa akwadaa no. Metwaa no no, ɛna ɔmaame no sɔreeɛ na ɔno bɔɔ m'asom. Nti ɔbɔɔ m'asom no, me deɛ Nyame ne nɔkorɛ ni, mebɔɔ no bi. Ɔbɔɔ, meda hɔ ɔbɔɔ me no, mebɔɔ no bi. Nti mebɔɔ no bi na ɔno sɔree. Ɔsɔre na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔ me bɛrima mu na mese mempene. Nti ɔto ne nsa a, ɔbɔ me, memmɔ no. Ɛna ɔkɔfa bankuta. Nti bankuta no a ɔno ɔfaa no ɔto a na masɔ mu. Nti me no mu no a mesɔeɛ no a ɔtwe me a na matwe no no ɛna ɛma ataade no tee. Sɛ Akua Agyemang tumi bue n'ano ka kyerɛ no sɛ me mede ne ti bɔɔ dan mu a na ɔnyɛ no kakafoɔ because mamfa ne ti ammɔ dan mu. Wotoɔ wo ne me no hwan na ɛwɔ ahoɔden a me me ne wo bɛyere sɛ because me mehunu sɛ ɔpɛ biribi agyina so because asɛm no sii ya na ɔgyina hɔ na ɔsii cross na ɔse neɛ mehwehwɛ me nsa aka nea ɔdwen sɛ ɛbɛsi no ɛnoa na asi no nti ataare no deɛ ma manyɛ mammɔ no amfa ne ti ammobɔ hwee mu. Ti sɛ ɔno Akua Agyeman ka kyerɛ sɛ sɛ memedi ne ti. Wonim sɛ ɔbaa no frɛɛ producer ka kyerɛ no sɛ wɔbo no. Da menni wo number ɔna edi kan baa ha ɛna ɔde na asɛm no aba. Wo ne wo yere te hɔ nom asomdwoe mu a moadidi awie mobɛda a na wafrɛ obi sɛ yɛbo me. Nti na mekyerɛ sɛ ɔno no ɔna ɛwɔ ɔnam ɛna ɔde asɛm aba nti ɛno nti ɔne ɔka kyerɛ me sɛ wanya evidence ataare no deɛ sɛsi a wo me ne no te ha yi sɛ yɛka sɛ yɛdi agorɔ koraa ataare bɛtumi ate nti ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ mayɛ m'adwene sɛ ɔno sɛ ɔno no akua no mede ne ti akɔ bobɔ dam sɛ mebo no manyɛ saa de no na ɔno na menim Ade koro nti na wɔyɛ me saa. Ah, Master, me mennye nni sɛ ɔbaa te hɔ ara na wafa phone na warepɔto police station sɛ me kunu bo me. Da. Eh? Master, sɛ wo ne wo yere te hɔ na moredi nkɔmmɔ, mohwɛ TV, moredi nkɔmmɔ a, ɔmaa phone so Sɛ da, a, na abufuo na wafrɛ aba. police sɛ Ɛna wɔbo me. te a wɔne me te dan mu no, Me ne no, ɔne me nkasa, me nso me ne no nkasa. Nti abufuo aba no deɛ, ɛyɛ dɛn ara a, ɔno no, ɛyɛ asomdwoeɛ mu a, anka da a ɔmfa mma ha. Ɛyɛ asomdwoeɛ mu a, Ɔbaa anka no, ɔmfa mma ɔbaa ha. no, ɔka mma asɛm, mma asɛm, mma asɛm, mma asɛm. Ah, ah, ɔse wo phone koraa wotumi gya no kaa mu. Adɛn na wogya wo phone kaa mu kɔda? Ɛɛ, da a. Ɔbɛdwo ada ma nka wei no ne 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 caution no anaa ne ayi ne brɛ no wabrɛ de n'asɛm no awie ansa na cautions bi aba mu wawie sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmmɛka sɛ ɔbaeɛ ama no anka n'asɛm no. Oh me me deɛ seesei ara no sɛ ɔno na ɛde maba sɛ me mennim nea ntira a ɔde ma mennim nea ɔno ɔpɛ afiri me hɔ ɛna te a me ne no te no da a me ne no te dan baako mu me ne no te dan baako mu ɛda sɔre nti ɔ day na ɔno baa ha no koraa mennim wammɔ me amaneɛ ɛna day na moyɛ program me nso mennim sɛ program bi sɛ ɛkɔ so na obi na ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me yere ne me mma. Nti na ase nkwaseafoɔ bi bɛkeka nkwaseasɛm Manka sɛ akyerɛ wo. nkwaseasɛm because Manka sɛ. me me menni obi atɛm sɛ obi di nkwaseasɛm because obi radio obi frɛ no obi di m'atɛm ɛwɔ so ɛna me se ah na adɛn na program kɔ so na me yere de m'aba a, me mennim asɛm no ho hwee. Neɛ mete ara ne sɛ guy baako na ɛfrɛɛ da me. no yɛfrɛ wo? Ɔfrɛɛ me, ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ Monday ɔhia me. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ Monday no me mede obi kɔ baabi nti mennim time a mɛba abɛdu. But nipa no antumi anka sɛ ebia adeɛ kye a bra. Ata, enti ɔbaa yi wo ne no te yie? Wo ne no te kama? Ntɔkwa wɔ yɛn ntam. Sɛ meka sɛ me ne no te kama a na matwa ntorɔ. Ntɔkwa wɔ me ne Ntɔkwa no no, hwan na ntam. ɛde ntɔkwa no ba? Ntɔkwa no ne se ɔse mewɔ mpena ɛna ɔkɔ bɔɔ ɔbaa no dua enti dua no ɔno kɔ bɔɔyɛ no ɛna me meka kyerɛ no sɛ awadeɛ deɛ ɛyɛ dɛn a saa de no abufuo ba enti sɛ saa asɛm no asi koraa no a akua deɛ na ɛtumi bie w'ano ma wotumi kɔbɔ obi dua ma mekɔbɔ saa ka no enti bibi ba fie adeɛ asɛm a na mehwehwɛ ne sɛ akua bɛka kyerɛ me sɛ ebia blata dua no a wabɔ no ebi nsi bio Woanka saa asɛm no, me ne wo da hɔ wotumi ka kyerɛ me sɛ meyɛ kwasea bɛrima a, wotumi di m'atɛm. Me meka kyerɛ wo sɛ woyɛ kwasea bɛrima. Wonka nkyerɛ me sɛ meyɛ kwasea bɛrima. Me meka kyerɛ wo, wotumi di m'atɛm sɛ gyimifoɔ baa te sɛ wo. Metumi di w'atɛm. Kwasea Ba wo baa deɛ te no a sɛ wo. woka no deɛ ɛnyɛ Ɛna me nso nokorɛ. me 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 wo nso deɛ me no ɔka kyerɛɛ me Okay. sɛ me meyɛ gyimifoɔ baa kwasea baa ɛna me nso meka kyerɛɛ no sɛ sɛ meyɛ kwasea baa deɛ a bɛrima gyimifoɔ na ɛware ɔbaa Okay. kwasea ɛna me nso mekaa saa asɛm no kyerɛɛ no. Ok nti ɔno di m'atɛm atɛm ne deɛ ɛnera koraa wɔdidi me bi atɛm deɛ da bi a wɔdi me because me no no mmienu no da bi a abufuo wɔ me no no mmienu ntam gɛn n'asɛm no a ɔreka no da gɛn n'asɛm no ɔreka no ɔno no ɔno na ɛfa me fon na wada bɛte me kɔɔ so ɔtumi ne me customer koraa na ɔtumi frɛ na ɔtoto me me customer no ano sɛ ah adɛn wo deɛ na ɛyɛ ata Me ne obi te kan mu ama wafɛre. Enti sɛ wo ne bɛrima te a, ɛno ɛyɛ sɛ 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 metwe mpena a, wotumi bobɔbobɔ me ho nipa anaasɛ eh, nipa a me ne no nante to gu. Ah, mpanimfoɔ, montie asɛm wei yie paa. Ɛwom sɛ ɛtɔ da bi a, yɛ a na atiefoɔ ne mpo abadwafoɔ taa keka, bɛrima fon deɛ, bɛrima fon deɛ. But sɛ ɔbaa no, woma kɔm de no ara ma n'ani bere. Da me ma kɔm ne no. Tie me ba me ba me ba me ba. Daddy bi wɔ nom a ɔkɔ a gye eh bi wɔ nom a me se Kwan na nipa bɛn na madamfo ɔde no di koraa amenya mpo ɔsɛ sɛ kɔm de no madam sɛ na efie ɛno a abɔ dam. yɛte sɛ madamfo no koraa bɛfrɛ bi a nka ɔbɛka ɔmo tumi frɛ me ɔmo se boys no se ɔmo wɔ ofuo nti bra na bɛdi bi na ebia saa three cedi bi wɔ otumi gya three cedis to hɔ ɔse momfa ntɔ koko bi wɔ nom a four na watɛ wasɛnde ten cedis aka ho. Ne Enti nyinaa mu no, me me na meba menim sɛ atɛn ebia atɛn wonni bi. ɛno nko ara na wokae. Na menim sɛ ebia wonni bi nti na na sɛ na na menim sɛ Ten sɛ dabi wobɔ o w'akɔnhoma wɔ ten cedi abɔnten. na mede mede ma wo ɛno nko ara na Na wokae. bia me me Meboa. da bia mekɔdidi obi fie na kakra no a Wo na wode wopɛ na bɛba me na wokɔdidi me obi made fie o. anoa aduane ɛmmere nkora yɛ di Ah, ahwammo na ɔba bɛn saa. mɛ Da awa ɔno na ɛpɛ na mɛba ɔkɔdidi mɛba obi mɛba fie bisa sɛ ɔno Nti no ten oo cedis ata no yɛ me ne agya mi nkora awa no no na yɛbɛtumi awadeɛ adi no saa ten cedis. awadeɛ no yɛ yɛ wura mu ansa na wobɔ wura mu. Ɛn sɛ ɔno abɛka ne deɛ Ah. ɛna asɛm no ɔno ɔka no ɛnyɛ nɔkorɛ Mɛ da. mɛ ɛnyɛ nɔkorɛ a yɛde aso tie ne yɛde ani fa mu o wote aseɛ. Wo wo wohu deɛ no bɔ hɛ Ah. wo ka hwee nkyerɛ wo nea ɔpɛ sɛ woka kyerɛ me no wo deɛ ka because menim nea nti a ɔbaa me ne wo da sɔle me ne wo da sɔle wotumi sɔle anytime wo sɔle nnɛ mekɔ maame wo sɔle ɔkyena wo so wokɔ maame hɔ. Ɛdeɛn na ɛma no ba saa? Ɔne Ɛdeɛn su ne ne na ban ɛba ɛfiri saa? tete me ne no tena ase no nyinaa Kakra bi a mekɔ me maame hɔ. Ɛ ɛsɛ biribiara nsi. Biribiara nsi Biribiara ɔsɛ nsi me mekɔ no me maame mmienu hɔ. tɔ yɛ nsu ne ne ban. Ah, is it possible? Biribiara nsi yɛ ntam. Ɔbɛtumi asɔre nnɛ. Wɔtumi kɔɔ maame hɔ na meda kaa mu two days na ɔmfa kii maae na meda kaa mu. Adɛn? Ah, Ne maame se bere bi wɔwoeɛ no wante w'ani anhwɛ no. Maame no ara na ɛsan bɔɔ no akonhomaa. Afei wɔ so ɔɔkɔ ayi aba a, ɔkɔdii three days ɔbaeɛ na wabɛmoa wɔ bɛyɛ de no kɔ. Da, Ɛyɛ nokorɛ? Mepaakyɛw nokorɛ biara nnim. Nokorɛ nnim ne sɛ. Wobɔɔ ne maame amaneɛ ansa na ade no rekɔ? Mepaakyɛw, mammɔ maame amaneɛ. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, akora, ɔnyemeɛ no, Yɛmfa no sɛ bɛyɛ tre months ɛna ɔkɔ ɔmaame hɔ na ɔmaame ni ha because na ɔnyem yɛ na ɛyɛ foforɔ ɛna ɔyɛ yɛ ɔkɔ ɔmaame hɔ nti ɔkɔ ɔmaame hɔ na me ne di nkɔmɔ hɔnom no na ɛyɛ akuraase nti ɔno na ɛfrɛ me nti me me wɔ hɔ ɔwo yɛ na ɔbaa yɛ no ɔwo yɛ no wo mane no na wobɔ no akɔnhoma ne maame abɛbɔ nkuro na wo mane no na hwan na ɛmane no na wo nkɔfa no mmra Wo se. Wɔ wɔ wɔafa wɔ ba a wanyem awoɔ no a womane no no, wɔnwe aboɔ. Menkɛ sɛ memane no na mema no sika, sɛ ɔbɛka nokorɛ a. Ne maame abɛbɔ nkuro ha sɛ wɔde no kɔe six months, woamfa one cedi koraa ammane no da. Wokɔ tena wo maame hɔ no. Daddy, me hospital nneɛma, me hospital nneɛma, MTN foɔ quick loan bosea ɛna me bɔɔ bi. Na ɛno koraa saa chip no koraa meyi to twene manya sika ntua ka. Ɛno na me bɔɔeɛ a wɔde maa me maame kɔtotɔɔ nneɛma me ba ho nneɛma brɛɛ me. One million pɛ bi a wo sɛnde maa me sɛ yɛmfa mɛyi me hospital. Me maame koraa kasa kasa tiaa wo ansa na saa one million wode reba sɛ ɔhyɛɛ da kaa sɛ yɛkɔbɔɔ bosea ansa na wode baeɛ. Mete Kumasi ase wɔtumi brɛ me five cedis da na obi a menyɛ metumi kɔ titi nkontommire twi mako na metafere. Five cedis, bi wɔ hɔnom a naawɔtwe, five cedis. Na Wonkae ne enti saa nyinaa. ade wei kɔɔ so, saa ade wei nyinaa woka no ɛkɔɔ so, wowoeɛ no, wosan baa me nkyɛn, nyɛ Mɛba. ne saa? Oh, Mesan ɛno baa deɛ wo ɔbɛba. nkyɛn. Sɛ wa- wanya no Na na anka wo. Tie hwan na masa. anka menkɔtena Ɛno deɛ hwɛ ata ata. Ɛmɛ haaha w'ani nkyerɛ wɔ ha sei. Daa Nhunahuna mepakyɛw yɛ. menha m'ani. W'ase no. Menha m'ani. Tie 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 w'ase no. Nea nea Sɛ daa nea wɔ- mahu ne wɔ- sɛ wɔyere seesei woyɛ. deɛ wɔyɛ no m'asɛm na wɔmpɛ bio. Oh, Ɛno nti na saa ade no asɛm kɔ bɛn so. na wɔmpɛ bio. Because Masa, Akua woka kyerɛ me w'ankasa sɛ so wontumi wowoeɛ nware no, ɔbaa no a, me ka mede me me pɛ na ntie. ɛbɛfa mete me Ka me fie ntie. na meda obi nkyɛn Ah. ɛna wo ne wo nua ɛbaa me nkyɛn bɛka kyerɛ me sɛ wo maame kunu se ɔno ntumi ntena na mebɛsu haw woba mebɛsu wobɛsu haw a wowɔ kunu wo ne bɛrima na ɛwoe na wobaa me nkyɛn wobaeɛ no woka ɛyɛ me ya ɛna wo wo Woka kyerɛ me sɛ yɛnkɔ sesa wo nneɛma. Nyame no nɔkorɛ no yɛkɔ na ɔmaame ni hɔ. Ɛna yɛsesaa nneɛma no. Yɛsesaa nneɛma no ma maame no yɛ aware sɛ ma wowɔ me nkyɛn. Ɛyɛ asɛm. Wowɔ w'ase no wɔ hɔ nom no, woantumi amfa anto n'anim sɛ ase w'adaworoma. Mepɛ sɛ mefa ɔbaa no kɔ me nkyɛn. Wɔkɔ ayi wɔkɔ ayi aba a, na wadɔɔdɔɔ ɔbaa no na wasesa ne nneɛma aka ho na ɔde wo kɔ. Starting no koraa mpo ɔka kyerɛɛ me sɛ Ɛyi, sɛ mete ne nkyɛn, ɛɛ, mete me maame nkyɛn no, sɛndesɛnde no, ɛdɔɔso bebree, enti sɛ nka mete ne nkyɛn a, anka ɔrekɔ koraa na sɛ ten cedis koraa mpo no a, mɛtumi de ato, ɛɛ, mɛtumi de ayɛ aduane ne no adi. Enti mete me maame nkyɛn no deɛ, ɔntumi nyɛ sɛndesɛnde, nti me mɛtena ne nkyɛn. Ɛno nti na ɛmaa me nso mebaeɛ. Ɛno nti na wobaeɛ. Enti wo, mmerɛ a, mmerɛ a wofiri wo ma, wo maame hɔ baeɛ no, Akua woammɛka nkyerɛ me sɛ wo maame kunu sɛ ɔne abɔfra no ntumi nna? Wammɛka saa asɛm no ankyerɛ me. Wowai, wowai, hey, bɛrima, bɛrima. Wammɛka saa asɛm no ankyerɛ me. Wowai, ata, yɛ nyɛ nkwadaa. Ɔbaa bi ni hɔ a wabɔ dam na sɛbesɛbe wawoɔ anaa wasi. Da mewɔ adansefoɔ, Oni ɔmmerɛ a adwuma wɔbaeɛ tie, na tie. meda obi nkyɛn. Oni Ɔyɛ me adwuma haw. danseni, ɔne ne nua gɛɛ na ɛbaeɛ, na meda obi nkyɛn. Na meda obi nkyɛn, ɛna ɔno bɛka kyerɛ me sɛ ne maame kunu so ɔne abɔfra no ntumi nna na ɔha no. Ɛna ɛyɛ Nti dɛn? kyerɛ sɛ me nsɛm no a meka no ha nyinaa, me deɛ deɛ ɛnyɛ nɔkorɛ. Wo Akua Agyemang, wo wote hɔ, wo baeɛ no a wo ne me te no, saa asɛm no, saa de no na me ne Masa, wo wo atena ase ankasa wonim abɛsi sɛ saa tie mmerɛ tie yi. tie. Meboa. Wonim sɛ ɔbaa no wonhwɛ no to the standard. Me na Wo meka wo se kyerɛ me wɔ. me menhwɛ wo. Ah, Ɛnyɛ ne saa. maame, Menhwɛ wo na maame, wo meba, woatena me meba. nkyɛn ara Wait, tu ba now. wait, wowɔ Menhwɛ wo. wowɔ tie. Eh, maame, wo sɛ wo ba anyinsɛn, wobɛfaa no kɔ baabi a woteɛ. Mpakyɛw. Yɛpɛ sɛ woka Israel Nyankopɔn anim asɛm nokorɛ. Wobɛfaa no kɔeɛ no, eh, akwadaa no hwɛ mu no, na ɛho asɛm te sɛn? Mmeranteɛ, meka me yafunu sɛ mede akwadaa no kɔɔ 6 months, barima yi wamma hɔ da. Manhu ne taxi nso da. Akwadaa no woeɛ no, mokraa no? Yɛka kyerɛɛ no. Wammɛhwɛ akwadaa korɔ a Me wawoɔ kunu no? no, wɔn na eyii no, kɔyii akwadaa no firii hospital. Wɔwoo fie, Asa, ɔbaa but no woeɛ mofrɛ wo? wɔtetee. Na mpakyɛ ɔwoo fie. O, aha, Ɔmo frɛ me. Wɔtetee Ɔmo nti frɛ me. yɛkɔ Ɔmo woeɛ no, kɔpamoe. akwadaa no woeɛ no, ɛni nnawɔtwe ɛna ɔmo ɔmo baeɛ na mehyia ɔmo kɔfaa ɔmo. Nti sɛ wankasa deɛ ɔmo amma deɛ anka wankɔ wankɔ. Ɛnyɛ sɛ ɔmo amma, ɔmo ma me yɛ aware sɛ ɔmo awo no ɔmo bɛba. Na ɔkɔeɛ a na ɔwoeɛ. Ɔsɛ ɔkɔeɛ a na ɔwoeɛ. Sɛ ɛnyɛ ɔkɔeɛ Sɛ a na mekae a ɔwoeɛ, ɛnyɛ wotee. yɛnyinsɛn a na wawo. Aha, na ɔkɔeɛ no mmɔden bɛn na abɔ faa ne nyinsɛn no ho? Da, na me ne girl no kasa. Girl no Ɔne no wɔ. kasa ɛyɛ Na ɛyɛ dɛn? ɔkasa no wamen. Sɛ me ɔ ɛyɛ kasa ɛnyɛ kasa nyɛ aduane. Aha, na ɔne no kasa na ayɛ dɛn? Mo wɔ tenatena ase a mo se me deɛ me mɛka bi a mo se sei mo ka bi a Ɛnsɛ mo da se sei. asɛm no a me Tie sɛsi tie tie asɛm no a master meba a meka no asɛm bi a ɔbaa meka nyam a wakɔ ne girl no maame asɛm no hɔ ɔno ka no ɛna ɛyɛ abosome nɔkorɛ me me nsia deɛ no mu deɛ a. ɛnyɛ nɔkorɛ abosome Mmeranteɛ, nsia mmienu mepakyɛ o. Akua Agyemang nti wokɔɔyɛ Deɛ no nam so me mama koraa no maa sika da. saa bɛrima no Ɔma koraa no sika a me ne bosome no nsia na teɛ no. akɔfa sika fia bi ne ma no no a na wa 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 wahwɛ no no no. Ɛnam saa ta yi Da ara so saa de ɛne no deɛ start wɔyɛeɛ wo nti wo woyɛ no ama wonim sɛ bɛrima no saa de koraa wei agya kɔ me so hɔ kɔ o. medi kan ka kyerɛ wo sɛ tena Ɛnam wo maame akwadaa hɔ no a bɛyɛ wo ho ɔmo adeɛ na Masa waba masa woka kyerɛ me sɛ wo wo maame kum mɛba sɛ ɔno mɛba ntumi ntena. mɛba sɛ ɔbaa yi hwɛ mu no wabɔ mmɔden a ɔbaa yi wɔmɔ ɔdam maame yi Da adeɛ ni ne tiri Nyame mepa kyɛw nɔkorɛ nim obi ani gya hɔ a ne deɛ mɛnka. kɔ yie obi ani hɔ a ne deɛ kɔ yie Ah, menka nkyerɛ wo deɛ sɛ me me ɔɔka. deɛ no a hwɛ no a mehwɛ no mehwɛ no 100% but mayɛ bi nti sɛ wotena ase Wayɛ ka how kyerɛ many me sɛ percentage a wayɛ ne yɛ sɛn? ɔno girl no nti wɔn mese asɛm na wɔn pɛ sɛ wɔn twa to me so nti Wɔ na sɛ wɔn de ma ɛnyɛ bɛtena 100% nka menim ɛnyɛ ne nti a 100 girl wei percent ayɛ na saa de no akyerɛ me percentage sɛn na wahwɛ? wo ne me te da sɔle na wode ma bɛtena Na radio so sɛ wohu bi me da. Na me na ayɛ menhwɛ dɛn? me ma Na ayɛ dɛn? Ah, abusuafoɔ. Monday etwa etwa ɛbɛn ne 2 weeks mebaa ha me na mbɛ wɔhyɛ akwadaa wei ti ɛbɔɔyɛ maa no me ne tua no ho wo ka ba na me ne no ko na ne wowɔ ho se kyɛ ntia na me bɔdam ne no ni ko so wɔ ho ɔka kyɛn sɛ mebaeɛ no meyɛ meba bɛrima me na mesi me nneɛma mebɛtetɛw mebɛtwɛn yɛ ama wo baa station hɔ na me se ah ata ɛɛ wode me ka meba abɛgye wo so wo ni bi na akuya ma wakɔbɔ ka akɔ ɛyi wakɔda wakɔdane dua woka 6 million na me se na wosɔre nsa na woyi to hɔ ɔse 10 cedi na me se 10 cedi nipa mmiɛnsa atadeɛ ne ha wo wohu deɛ wayɛ me ba no sɛ woanhwɛ ne yie a mede me nsa bobɔɔ ne kam sɛ woanhwɛ ne yie a mema wiase nyɛ wo dɛda ɔho 10 cedi ɛna wode ama akwaraa ah me koraa mekɔ yi mekɔsi me nneɛma nam se na wɔntu ne se sɛdeɛ meme deɛ atu yi ɛna mfa nyɛ samina nsi wo nneɛma ma wo akwaraa no wɔbɛtumi de yɛfumpan asi nneɛma Ɔbaa no ebi nsi start da wɔ ɔstart 10 gugugu cedi da no nkoraa ɔnni mmienu o no wɔn bɔ ɔbaa no pampers ɔstart sɛ ɔtɔn mmiɛnsa nneɛma no a ɔno day ɔmu me na aka four me me cedi de 10 cedi na eti ɛtoo no 10 cedi hɔ meba wɔtɔ wa adwuma mekɔ adwuma me me nsa ne wo mebusa sika a wo se wo de me maa wo nsa ma me me nsa ne wo sika wo se wo de maa wo na ma wo wo de deɛ too wo ma hɔ Maame me me wo sɛ wokɔ adwuma me me nsa ne wo hwɛ sika ɛnyɛ ne saa abusuafoɔ bɛrima wadamfo bɛrima deɛ ɔwɔ momfrɛ wadamfo bi a ɔsɔ ata ɔfrɛ no ata saa momfrɛ na ɔte onim kasa ne nyɛ sɛ kasa ɛta wɔ o soro tie madamfo tie nyɛ sɛ ɛta o mmaa no bi ba ha bɛka sɛ me kunu deɛ mɛtene so a no ma sɔre obi da ba ha bɛka mesi tie tie bie tie ne wɔbɛka asɛm papa obi afa ba ha me ho bɛka sɛ me kunu no ɔnyɛ deɛ but yɛdidie mu nko adeɛ ne mma deɛ oni wɔn ho agorɔ yɛte bebree ɔho atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo adaworoma obiara ni biribi tia bɛrima yi wo na wakɔfa ɔbaa no ɛna wɔsɔ wobɛhwɛ no na wohwɛ no but hwɛ sɛ maame yi bɛfaa no kɔeɛ no ɔ wo adwuma no a woyɛ no expenses a woyɛ no ɛdɔɔso sɛdeɛ girl no suspect wo sɛ Wowɔ elder girls a wo ne wɔn Da, tete hɔ ɔno no. n'adwene na ɔkyerɛ da. Ɛ ɛ ɛ Na mese sɛ waka. expect na N'adwene na ɔkyerɛ. tietie mese Wonkae. sɛ wo Ɔno yere no kyerɛ sɛ me mefa mmaa. wo yere nyim N'adwene na ɔkyerɛ. wontie sɛ wo yere nyim na maame bɛfa no na 6 months paa woamane a, tie ne yie paa o, sɛ woamane a, ɛkyerɛ sɛ wo mmɔdemmɔ ɛwɔ ɔbaa no hwɛ mu no ɛwɔ fam. You should accept it. Ɛsɛ wogye to mu sɛ wo mmɔdemmɔ ɛwɔ ɔbaa no hwɛ mu no ɛwɔ fam. Da At the deɛ same start yɛ na na me me mehwɛ no ne deɛ ɛno deɛ yɛ nka. Adeɛ mo nyɛ mo first born na ne maame bɛfa kɔ yɛ Ɔnka. abosome 6 na o o Wɔn ma a ne ne first born na. Ah, na first born no da Ɛyɛ da first bɛɛ bio born na. Ah, mɛ sɛ Da. first born ne wo ne maame wa wafɔ ɔbaa wo ne na nyinsɛn deɛ di kan ne maame bɛfa no kɔ yɛ 6 months wɔntumi ama ne da. Sɛ ɔka kyerɛ me sɛ mama no no nɔkorɛ bi anim. Wo ma no Ɛnyɛ ne bi sɛn? agye ma me ma no na wɔn na nka nkyerɛ wo maame. Wɔn na nka. Saa. Ɛn me ma ne no. Wɔn na nka. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔka bia wo deɛ mo nka. Wo atwa agye ma wo no maame mo nka nkyerɛ me. Ada me ni bu me me firi Kumase yɛn tira wo pɛ sɛ ɔde saa de ne di mi ana. Na no ne sɛn? Hwɛ. Ah, abusuafoɔ, ɔmono, ah, momma yɛnhwɛ nea yɛ yɛyɛ na afei Ɔdɔkyɛw no bɛma bɛma masa ma yɛ kom yɛn ka masa yɛ kom yɛn kasa bi. Na ɛhwɛ no, ɛhwɛ no, wɔkyerɛ mu sɛn ɛhwɛ no? Wo me ne wo te no akua me nhwɛ wo. Kyerɛ sɛ bɔne a ɛbaa ho no wokae. Papa no a ɛwom no deɛ wonkae. Papa bɛn a wonkeka me yɛntie ɔwo yɛ no mekɔto me bɛdin no tietie masa yɛn nyinaa fa baa no bi pɛi wɔwo yɛ no mpanimfoɔ mekɔto me bɛdin no mede ntoma 6 wei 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 ɛna mede sika sei ɛsii so keka nsɛm bi, mention certain things na yɛnye wo ni sɛ wobɔ wɔ baa no ho mmɔden wontumi nka biribiaa. Mentɔ ntoma ma wo. Mmeranteɛ, Wommie ɔwoo fax ne bi ba anaasɛ ketewa, wote hɔ wɔkɔ nom a? asɔre. Me m'ataadeɛ a nka me mapam a mede kɔdu obi asɔre, ɛno na meyi maa no a wɔde kɔ asɔre. Wɔn m'ataadeɛ o mapam na menhyɛɛ da, ɛno na wɔde hyɛ kɔ asɔre. Why? Wo dɛ wɔ wo wo ma hu wo strategy a wopɛ sɛ oyi so nyinaa sɛ ɔbaa no wompɛ sɛ ɔware Wɔnware ne bio. wopɛ sɛ ɔware ɔbaa foforɔ wo ne ɔbaa foforɔ ayɛ saa wɔ adeɛ. Ɔbaa no a me ne no wɔn na me ne ne te. Ɔmo no brɛ mu ɔmo no Memie brɛ ma mu. no nka nkyɛn sɛ me ne Masa no te. me menkasa bi wae meankasa bi katakyɛ so ɔho asɛm wei na ɛyɛ ana at times ɛba ha sei a na masa wo mmiɛnka bi anaa katakyɛ ɛbɛyɛ better sɛ mo paa mo mmiɛ ɔbɛ bɛrima yi hyire sɛ ɔse n'asɛm a ɔde baeɛ no yɛmpɛ sɛ yɛtie ne deɛ nti ɔno ne deɛ no ah ne deɛ no yɛmmɔ ne hyire sɛ deɛ ɔkaeɛ biara na ɛyɛ asɛm ka te sɛ da metoɔ ɔbaa yi bɛkaa n'asɛm no wo nso aba wotie deɛ ɔbaa yi ka a ɛne deɛ woka no a da bia maka sɛ yɛne mmarima yɛnim asɛm ka nti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a yɛ a ne yɛyɛ adeɛ a yɛnyɛ very careful. Wotie deɛ ɔbaa yi ka, ɔbɔ ne point point nti na mebusaa sɛ mmeranteɛ busaa eh, question mekaa sɛ onya nanka ka w'asɛm no wie na question bi wɔ aba because yɛnim deɛ motumi yɛ deɛ wote a woka yi wo kasaeɛ mu nyinaa kyerɛ sɛ ɛsɛ wofiri akɔ a mekɔɛ ɔma mma nka m'asɛm yɛtea na ɔbɛyɛ abɔ ne nkuro wotea bi ɛne ɛse wo asɛm a ɔka a wo nso ka wo deɛ da bia ma sɛ wode nsɛm ne nam yi maame aba abɛtena yɛn sɔpɔto obi otie deɛ yɛka no tie deɛ deɛ asɛm no a wogyina hɔ a woka sɛ womfiri kurom ha nti masa nyɛ wo nko ara na womfiri kurom ha. Tie, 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 wopa nka wo ba no nso wobɛbɔ abusuani bi amane ɔbaa no wokɔfa no na abusuani bi wɔ hɔ wofrɛ no ayɛ ne laa na abusuani bi wɔ hɔ a tie asɛm a yɛka kyerɛ no. Maame, maame mmra hɔ kakra mede saa adeɛ wei ka kyerɛ wo ebi a na wei sɛ bɛyɛ yi a ɛmoama anyɛ yi a meka kyerɛ wo me advise wo ɔbɛrima fo nkɔtakye sɛ wo takye bi tietie ma sɛm de gyama me nkasa ntakye yɛnyɛ bi da waa wo ku ho mimi sɛ metoɛ sɛ wopɛ me sɛ wobɛnya me ɛwɔ kwan bi so tie dɛ meka kyerɛ no yie ɔbɛrima fo sɛ wo ne ɔbɛ bɛrima yi san bɛtoa so sɛ montoa so na wobɛfa bɛrima bi saa adwene yi firi w'adwene mu sɛ wo kunu fo da wokɔ transfer biribi na kasa bi ba wobɛku ho asɛm no ɛda hɔ no ɛnyɛ deɛ bɛrima no ayɛ nko nti na wayɛ saa nneɛma bi a woteteyɛ ɛyɛ abotosɛm ɛtumi ma ɛdɛn wabrabɔ sɛe bɛrima no ohun no nyɛ sei ne na woteɛ tie sɛ bɛrima mpɛ ɔbaa kwa bɛrima hu ɔbaa no wɔfrɛ no asene pa a wɔhu ne ho baabi ɛna ɔfrɛ no sɛ ne pɛ baa nnɛ saa nneɛma no nyinaa adwo ayɛ sɛ football adwo afiri ho eti ɔbɛrima yi kane dɔ no a na ɔne wogya sɛ obi bɛtwintwan n'anan mu wɔ ho a anka abaa na ɔde bɛgu no so. because of wanya na dompe mu dompe, wanya n'akɔnɔdeɛ. Yɛmmusa barima yi sɛ nti adeɛ a wɔreka ne ha yi, worefrɛ bɛ ɔbaa na wose ne pɛ sɛ maame medɔ wo a, wonka nkyerɛ no sɛ wo ne no rekɔda 3 days na woagyaa no. Deɛ wobɛka kyerɛ no sɛ maame mɛware wo, wobɛka nsɛmdɛ. But nka hu sɛ nsɛmdɛ no, nyɛ saa na ɔbaa yi wokɔfa no sɛ nne ɔteɛ, ka wobɛpɛ no ɛwɔ kwan bi so. Masa, adeɛ no a wode yɛ ɔbaa no, Deɛ deɛ ɛtaa koraa mu sɛ wogyina sɛ wo ba akora ketewa no a wawo no no ɔse wo kwasea ɛna wo bo na ɔbɛkaa wo na deɛ bɛ bɛrima koraa na ayɛ wɔ fie hɔ yi adeɛ wei paa ne sɛn na ɔbaa fa bankuta na wo nso so tete n'atɛ na ɔsɔ ne tiri mu wo adi ani asɛm wɔ na wokɔ ka obi gyina nkyɛn a ɔbɛka sɛ wo hwɛ adeɛ bi wɔ hɔ a pillars na ɛsusu ɔmo ni so a wogyina hɔ yi Sɛ mprɛ aduasa wateta nnoɔma bebree wateta nnoɔma bebree o sɛ sɛ wɔka nurse asɛm ɔka wei asɛm ɔbaa yi watapo wayi eti asɛm a wɔka no kan hu sɛ wɔnim nea wɔka ɛno deɛ mɛma ka kyerɛ sɛ ɛntwa yie deɛ tie o ɛno ti no nnoɔma bi wɔ na sɛ yɛba ne yɛka sɛ yɛ masa brɛ wo ho ase yɛ no saa deɛ wei a woka masa masa yɛ no baabi a wonante yɛ a wote hwe yɛde mmirika na twam wɔ hɔ Gya deɛ wokeka no. Wobia yɛ yɛbɛkeka nsɛm te sɛ deɛ yɛawe nsa wɔ ha. Saa trick wei nyinaa yɛ ne atwam hɔ. Deɛ ɔbaa yi wɔka kyerɛ wo yi a wogye fɛndi ne adeade, nurse ni ne hwan hwan. Wopa yɛmfa kosua nhyɛ ɔbaa yi nsa yɛmfa hyɛ nsɛm sɛ wɔbaa ɔbaa yi womfa n'akyi daa. Yɛhwɛ ɛno nso ɛ. Edu nneɛma bi wɔ hɔ no ma masa yɛ a mo nyɛ saa de no. Tie ma menka asɛm kyerɛ wobɛtena ha no akokɔ adu a wobɔ wɔ ɔbaa yi wonka nkyɛn sɛ ɔbaa yi wafa w'akyi da. Wonka bi da. But ɔbaa yi ɔwɔ mpena ne mpena ne wan? Ɛnneɛ wo kasa na de abɔ nkuro tie yɛde mo bɛtena hanom a mo mo nka deɛ mo nso ɔbaa yi obi a defende ne ho ɔbaa keka nsɛm bebree maame abɛtena ha wɔse ɔnyem yɛ ɔde ne kɔɔyɛ no seeseese wɔamma ne sika biara eti kyerɛ Na mo mmaa no nso yɛnka nkyerɛ mo sɛ wahu. Ɔmo no yi. Katakyɛw. Me no bɛrima you can't convince me to believe sɛ wobɔ ɔbaa yi ho mmɔde tie. Ah. Ɔmo no bɛrima biara wo first nyinsɛn a bɛnyinsɛn ɔbaa no wo mmɔden mmɔ nsɔ ani koraa ɛhɔ deɛ woyere wo ho. Maame yɛ bɛfa ne ba yi akɔ akɔdi abosome nsia berɛ a wɔnyem you did not go there masa woankɔ hɔ. Hwɛ! Ka ɔbaa a w'ani gye ne ho paa sɛ ɔbɛhwɛ no no, ka bɛfa no kɔ first week, second week, na akɔ akɔhwɛ baabi a wɔteɛ. Katakyɛ wei. Wansi hɔ, Wansi hɔ. Hwɛ. wamma no sika. Katakyɛ wei. Ɔwo yɛre woto akwadaa no din sɛ. Tie. Ma menka asɛm bi. Masa ma menka asɛm bi. Bɛrima tie tie ma data wo ma yɛnkasa bi. Ah, yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma o. Hwɛ, bɛrima a ɔne ɔbaa te. Na ɔbaa nyem no ɔkɔwo no. Sɛbe barima bi wɔ a ne yere koraa nyem na ɔkɔ akuraase anaa ɔkɔ kuro ketewa mu akɔware a na wase cross because efie ayɛ dɛn adwo. Tie! Ɔbarima yi ɔbaa yi kɔɔ ne maame hɔ no sɛ na wodɔ ɔbaa yi paa masa yɛne yɛtim afa kaa me sɛ nnɛ wia yi me yɛtim afa kaa kɔ baabi yɛfa dropping trɔtrɔ dropping yɛkɔ yɛ mankɔto ɔbaa no wote ɔdɔ ase ɔbaa yi ɔdɔ no na asa Because of w'ani akɔhwɛ baabi. Masa, nnoɔma wei kɔ so wɔ Ghana hanom a, yɛne ɔbaa te a, ne yɛhu ɔbaa foforɔ a, ɔbaa wei wopa nnɛ yɛreka mu a, ne wɔfa bi mmɛfa no nkɔ Amerika na ɔnhyehyɛ, sɛ wansan anyɛ dɛn, ɛne no ankɔteta a. Ade no adwo ayɛ sɛ football. Ɔpanin, ma menka asɛm nkyerɛ wo, sɛ ɔbaa no wɔka asɛm bi wɔ ha a ɛyɛ awerɛhosɛm, wɔse sɛ wohwɛ na sɛ me ho afono wo a, wo deɛ gya me kwan na menkɔ anaa baabi a ɛkyekyere aboa no, sɛ bɛfa me kɔ na hwɛ wo mma. Ɛyɛ simple. Ba wɔyɛ ho hyɛ wo ti hyɛ wo kyɛ. Na mmaa no a ɔne wɔn atete ama sɛ maame nka nkyerɛ wo, wɔyɛ wɔn adwene sɛ ɔbaa a ɔyɛ hyɛpɛ na wopɛ a, deɛ wo wokɔfa no no, sɛ woanyɛ no saa na ayɛ no sei a ɛbɛdwo wo, wobɛsan akɔ baabi foforɔ. Masa wo life yɛ short, to wo bo ase. Woaba ha no ma meɛnka asɛm nkyerɛ wo, woanhwɛ a ɔbaa bɛbɔ wo dua ku wo. Te asɛm no a meka kyerɛ wo no, ɛnyɛ wo sɛ sɛbe wobɛkeka wei sɛ woyɛ hɔ, yɛn nyinaa yɛ ahɔhoɔ na yɛte Kumasi ha. Yɛne wo nim yɛn kurom. Yɛn nyinaa ahɔhoɔ nti ɛmma no mmɛhyɛ se sɛ sɛbe woyɛ hɔhoɔ nti. Yɛn yɛte hanom no, obi tumi de n'asɛm ba na ɛbɛbu abɔ no. Yɛn sɔpɔto obiara wɔ ha. Ɔbaa yi, wohwɛ ɔbaa yi a, wode no afa nneɛma mu a ɛɛtan. Ɔbaa yi kɔfa sɛ nna ɔteɛ. Ah, ne sɛ ɔno a na adwene ti na maka kyɛn sɛ. Ah, eti yaka me se ɛno deɛ maka kyerɛ wɔ ɔbaa no sɛ tie maka kyerɛ ɔbaa no sɛ saa de na ɔyɛɛ no Sɛ wɔwu a, ɔno ara na eku ne ho. Oh, tie, tie, tie. Wotie. Mese, mese, ɛne deɛ maka akyerɛ ɔbaa no. Bɛrima bi a ɔba akɔfa no bi, ɔyɛ sɛ ɔno ara bɛku ne ho. Eti ɛno deɛ ɛntwam. Na mmom, masa, ma menka asɛm nkyerɛ wo sɛ, sɛ ɔbaa yi, oo, wotie na nso meyɛ kasa dodo. Ah, adeɛ ba saa bɛɛ kura ni a. Kawa no tu ne ɛnkasa. Maame, kawa no tum. Tie, maame, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Wo ba baa no ho. Hmm, ɔsɛe a, ɔsɛe ma me. Tie deɛ meka kyerɛ no paa, ɔsɛe ɔsɛe ma me. Bɛrima yi, awadeɛ na ɔmo wade no, ɛmoa. Ɔmo no yi. Ɛmoa. Ɔmo no. Ah, ɛmoa. Ɔmo no asa. Ɛkɛtɛ kyɛw. Awale dɛ bɛ awale ni. Awale bɛ nkuta nyina na mu da hɔ na yɛte afidie anim. Me se ɔmo no yi. Sɛ bɛrima yi ne ɔpɛ ɔbaa no foforɔ no ɔne ne hyehyɛ wo na ne maame bɛfaa no kɔɔ ne kwan bosome nsia ka bɛtu taxi akyɛ si no me hwɛ wontumi nka biribi amma agye adi sɛ wɔbaa wode ba to ne yam mu na ne maame abɛfa no kɔ abosome nsia you did not go there woankɔ hɔ asɛm bɛn na abɛka ma akɔnvinse yɛn woansi hɔ na woka sɛ enti wode sika sɛ ne ma no kɔtɔrɔ mobile phone so a na sa kɛtɛkyɛ wei woankɔ hɔ Ɔwoeɛ no, yɛde no bae. Ae. Sɛ Satan ɔwoeɛ ne nso wayɛ toko kakra na akɔfa no. Katakyɛw me. Mmɔden bɛn Me na first asi bɔ born. ɔbaa no ho a Me ɔbɛkɔ first ɔbɛsi born. abɛdwa w'anum Ne hɔ papa ase? na ɔyɛ district secretary Jelly time. Wɔde no kɔtoo sukuu bi mu wɔ ɛ ɛ Nsawam, Prince Boateng Girls. Satan nkan koraa na mennim hɔ. Ɔdɔ nti, mefaa kaa kɔɔ Prince Boateng Girls. Wobɛkɔ hɔ. Mekɔe. Na ɔbaa bosome nsia wa wansi hɔ. Saa Ɛfɛ bi nkwasi asɛm kɛtɛkyɛw yi a yɛn yɛ woka hɔ. kɛtɛkyɛw Aseɛ kɛtɛkyɛw. koraa ne sɛn? Wantoa ɔ ɛ sɛbe ɛtama no ɔyɛ young boy wantoa ɔbaa ɛ afuom. Afuom. Ame antwe tu ɛnsi Yɛ no so. yɛ yɛte kuro baako. Ah! Wɔkɔ afuom mu aba. Ah! Na makɔ me Wɔntumi nenam ntena. nkwaseɛ. Na wo bosome nsia na wa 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 wankɔhwɛ ɔbaa no nkwasi asɛm yi a wodi Wo yɛ so no. ɔpoma tuo na Aseɛ ase. koraa ne Wo sɛn? so ɔpoma tuo na ase yɛ dɛ. Ah, Sɛ dabi na na ɔnhim. nenam kwanse ɔne Aha. ɔhinhim na ɔsɛ ne ba no mfa ne tuo no mmerɛ Aha. ɔn sɛ bɔfoɔ bi wɔ hɔ ɔto hinhim Ɔto yɛ hinhim o. yɛ ae. Nti wa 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 nkasa mu a asɛm bɛto Aha. so ɛna girls no so nim sɛ makɔfa nkwanse hɔ mu na biribi him no ɔsɛ kwasi fa me tuo no brɛ me aboa bi ɛwɔ nkwanse ha sei ɔmo no wobɛyɛ dɛ sɛ woyi wo ti na mpagya me nsa sɛ papa mmea ɔsɛ woyɛ dɛ nkwanse hɔ na nso menyɛ biribia Ɛno koraa no ɔbaa no nneɛma no tumi gye so a. Agyaba kwaku a. Hwɛ. Ɔmo twa adɔ maa me koraa nka mɛdɔ. Ɔho. Masa wonim deɛ ɔdɔ tumi yɛ. Ata. Ah! Hɛ, tie me, hwɛ m'anim. Kwasi asɛm paa na adi yɛ no. Adɛn na ɔbaa no bosome nsia, ɔkɔɔ ne maame hɔ, wankɔhwɛ no da. Ka biribi ne yɛnka bi mmoa wo. Me hɔ nkoa na megyina, wode me fa baabiara. Adeɛ no, mpanimfoɔ se gye sika kɔtɔ nkyene bra, nkyene amma sika amma a, asɛm biara nni hɔ a wɔbɛka ma no ayɛ sɛ nkyene. Tie, yɛn nyinaa mma asɛm no, yɛayɛ bi pɛn. Ah, wokora bi a na wohyɛ yafunu mu na wopie. Na ɔbaa a w'ani gye ne ho sɛ wobɛware no na wanyem no ɛba da ne yam wode obi ama me tu wode ba to ne yam ne maame abɛfa no kɔ abustiefoɔ mu nti asɛm wɔ yi o sɛ asɛm wɔ yi a ata yɛ no sɛ nyɛ nkwasi asɛm na wadi a monka nkyerɛ me na bosome nsia no you did not go there wodi wote kumase adidi nom da wankɔ hɔ sɛ ɔbɛn me de ba to ne yam wɔse wɔwoyɛ koraa no mobile phone bosea ɛna ɛbɔ ɛwɔ sɛ mehwɛ no mehwɛ no mehwɛ no wado ɛna wode keka wode ɛto ayampea sɛ mehwɛ no mehwɛ no mehwɛ no ɛhwɛ bɛn na ahwɛ no ɛhwɛ bɛn ɛna ahwɛ no ka kyerɛ sɛ wɔwoyɛ no mekɔto no di koraa no mede sosɔ nso million ɛna metɔ ntoma nsia ɛna metɔ akwara ne ntaadeɛ ɛna metɔ wei bobɔ saa nneɛma di mi etie wo mɛ nsɛm ne wɔ wɔn toatoa a wɔte hɔ nom a wɔyɛ no Ah ah mo mmea so nkɔ didi mo mo hyehyɛ sɛ hɔ yɛ ni hɔ na da bia mo paa yɛ ti yɛ ti paa yɛn saa mo hyehyɛ hɔ so yɛ ni hɔ aberewa tia coming. Ɛnɛ kyɛw ɛ mo akoma nkɔfo. Ɔbaa Sɛ ɔbarima ne ɔbaa te, wonyinsɛn no, ne maame ayɛ w'adom abɛfa no akɔ, deɛ ɔbɛdi ɔbɛdi bi. W'ani kosua a woantumi amfa akɔhwɛ hɔ no, ɛdeɛn na bɛtumi aka? Yɛka na ɔyɛ mmɛnsɛm sɛ memfiri kurom ha sɛ nti. Ɛbonoman mu hɔ a wofirɛ no, me, me, me ba wɔ bonoman mu hɔ. Ɛbono kasa no koraa ka mɛtumi aka no more than you. Ɛna wo nko ara na abɛda. Sɛ wo nko ara na abɛda mɔmi ni ha sɛ nti wo ti yɛ ɔya wanhwɛ a na obi amiamia ɛmma wo. Adwobrɛw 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 adaroma ɛyɛ adwobrɛw adaroma. Deɛ wodi fɔ ata gye tum sɛ ɛhɔ a wamfo ani kosua nkɔhwɛ ɔbɛ yi da Abosome nsia kosi sɛ ɔwoo yɛ a yɛde no brɛɛ woɔ no, wodi fɔ? Ataa, wonnye ntom? Adagya, nyɛ ɔhɔ nko ara koraa na ɛsɛ sɛ ɔgye tom. Wonnye ntom? Kyame koraa ma ɔsɛ wokɔ yere fie ne ɛbɔ so tra de gye wo yere. Wodɔ ɔyere no a, ka biribi ne yɛnka bi mmoa. Nkoraa wɔ mu. Nte saa deɛ ɛbɛtwitwam. Ata, wonyini sɛ wodi fɔ sɛ woankɔhwɛ ɔbaa yi da? Ah, na abɛgye ato mu anye ntom ntɛm na ate hɔ na ɔto ayampe a. Aberewa tia. Wɔn sɛ saa o, akwadaa no. Aberewa tia n'ani tutu anka tutu abo. Kadakyɛw, ɛ aberanteɛ no wɔn mɛdi ne ho yaw. Ɛnyɛ ababaawa ne nsɛm ne nyinaa wɔka ka no na mɛdi ne ho yaw. Deɛ ɔsɛ ɔmfiri ha sei nom no nti no. Nti ababaawa no ɔfiri ha sei nom nti na yɛ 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 yɛka bi ama no anaasɛ sɛn? Kadakyɛw yɛ nyinaa yɛ nyɛ ɛnɛ ababaawa yi na ɛte so mpa ha sei nom. Me fie a mete nyɛ me ne ababaawa yi ne ne maame menim wɔn mu baabiara pɛn ka da a ɔne ne maame baa ha sei nom. Ɛna biom ɛɛ ababaawa bi baa ha sei nom Ɔde aberanteɛ bi baa ha sei no, yɛfrɛ no Frimpong, na ɔwɔ asafo. Sɛ ab aberanteɛ no nhwɛ ne ba. Ɔno ara twaa kwan wɔ ha ara, ababaawa no, yɛtenaa asɛm no, ɔde schnapp ne kosua baa sɛ ɔbɛbɔ guy no dua. Nkatakyɛ ɔdeɛ na ɛsiiɛ. Yɛsan maa ababaawa no a ɔno ara de n'asɛm baeɛ no paa kyɛw, paa barima no kyɛw sɛ wɔnsan mpata no kosua. Firi sɛ nsɛm no a ɔde yɛɛ aberanteɛ no ne n'abusua no antwa yie. Ababaawa no ara na ɛtu anamɔn ba ha but at the end no yɛn yɛma yɛmaa no paa aberanteɛ no a ɔno no de baeɛ no akyɛw. Enti sɛ woba ha sei nom a ɛnka sɛ yɛnim wo ɛne yɛnim wo, yɛnim obiara wɔ ha sei nom, yɛpɛ asomdwoeɛ, yɛmpɛ obiara animguaseɛ anaasɛ yɛmpɛ obiara abɔden akeka nti na yɛte ha sei nom. Na asɛm ba Na sɛ wo deɛ no, wohwɛ na sɛ ɛnyɛ da a, ntɛm pa ara no ara gye wo mfomsoɔ tom. Kɛtɛkyɛw, adeɛ a ɛya pa ara ne sɛ ɔbaa fa yafunu na barima no a ɔne no fa yafunu no nni ne nkyɛn. Na besides koraa mpo no, ɔsan yɛ ade yɛ a ne maame asan abɛfa no afiri wo nkyɛn. Wo sɛ ɔne wo na ɛteɛ, wabɛfa no afiri wo nkyɛn. How a mosi hyiaeɛ, sɛ wobɛsee no pɛ sɛ ɔyɛ dɛ, moahyia mu awie, nyinsɛn aba, ebia mokyekyere abusua. Ɔbaa no maame atumi abɛfa wo yere a ɔyɛ ade de no akɔ. Kɛdɛkyɛ yɛse woannya biribi amma w'ase yɛn sɛ nyɛ ammɔ no korɔ no. Ɛɛ nyinsɛn. Kɛdɛkyɛw. Ayi kɛtɛkyɛw. Kɛdɛkyɛw ababaawa no sɛ ɔyɛ adeɛ o sɛ ɔnyɛ adeɛ o. Ɛɛ, menyɛ sure sɛ sɛ anka biribi ante kyema wɔ yafunu no ho a na anka ɔbɛtumi atena ha sei nom wɔ aberɛ a ɔno ara bɛtumi ayɛ ne nneɛma sɛdeɛ ɛsɛ a, anka doctors renka biribi nkyerɛ no ma ɔne maame nso so mmɛfa no nkɔ. Ɛna ɛnyɛ obiara nso na ɛfa yafunu a ne ho ɔden. Ɛɛ, menim sister bi, ɔwɔ Kɔnta ase sesei. Sɛ ɔfa yafunu na sɛ ebia ɛdi bosome mmienu kɔ pɛ, ɔnni ahoɔden biom until sɛ ɔbɛwoɔ, ɔnni ahoɔden. Nante akwadaa ɔntumi. Otumi fe saa, ɔyɛ, ɔ, ne ho, ɔhonam nyinaa ɔbɛkɔ na wabubu agu hɔ, saa na ne nyinsɛn si teɛ. Ɛnso ɔwo wieeɛ ara na wasɔre, ɔnyare biom, ɛna ɔde, ɔde akɔpem sɛ ebia ɔbɛsan anyinsɛn biom. Enti nyinsɛn mu nsɛm no deɛ, ɛyɛ a na ɛdɔɔso. But sɛ na ɔyɛ deɛ ɔso ɔnyɛ deɛ, ɔmaame no bɛfaa no kɔeɛ no, nkatakyɛw, ɛyɛ a bere biara meka sɛ, ɛnyɛ barima a wobɛfa millions of cedis de ama me, na wo mmu me, wo care for me no, Me nso me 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 menni menni ɔdɔ biara wɔ me mu sɛ ɛwɔ sɛ medɔ wo boro soɔ because mahu ne sɛ nyɛ adeɛ a w'ankasa no wodwene me ho. Sɛ wodwene ne ho a, ɛnyɛ sika no a wode resɛnde no koraa. Ɛyɛ sɛ wode w'ani rekɔhwɛ sɛ ebia ababaawa no koraa ne ho te sɛn. Ma adanseɛ, biribiara woyɛ a ma adanseɛ mpue mu. Ebia ɛbɛba sɛ maame yi, wosɛnde ababaawa yi sika nso na w'ase no ɔnnim ho hwee, ebia ababaawa no nso anka ankyerɛ no. Ɛyɛ possible. Ɛbɛtumi asi. Nanso woankɔ hɔ no nti no, Maame no nim sɛ wansɛnde no sika because ababaawa no ammɔ so ankyerɛ no sɛ bi a wasɛnde no sika da bi sei ɛna wo nso so a wankɔ hɔ enti maame no kaa wɔdi ka kɛdɛkyɛ ɔyɛ a na ɛyɛ abranteɛ no ɔmmra fam ɛna sɛ wo sɛ wo ho nyɛ a yɛntwe mpena menim ɔbaa bi a wɔse ɔyɛ adwuma sɛ deɛ kɔsi nti no ɛnɛ mmaa no maako maako wɔ hɔ mbɔ mmarima no akɔnhoma baa ne deɛ yi a ɔfefa wɔ mu menyɛ sure sɛ wammɔ wammɔ obi akɔnhoma efie nya a Tena baako no, ɛna wei nso koraa ne mpena na ɔne no retwe. Wonyɛɛ ne ho adeɛ, wonkɔgye no mfiri abusua hɔ. Enti wontumi nsan nyɛ no ayakayakadeɛ. Ɛwom sɛ ababaawa no ara na ɛde ne ho kɔeɛ, sɛbi ne gyimi na agye ne dwan. Nka ɛnyɛ wo maame afa wo na sɛ ɔde wo te hɔ, ɔde wo te wo ne nkyɛn, wo sɛ watu kwan nnansa pɛ nti no, wo obi abɛmoa, boy a wo ne no te hɔ abɛmoa wo ne wo ba no de wo de no kɔ. Wo nso woakɔ akɔtena hɔ. Na. Na ɔbaeɛ no woanye no? Ɔbaeɛ sɛ wo so woagye no? Ɛna wokɔɔ maame no hɔ kɔbisaa no? Ɛyɛ, enti katakyɛ ɔbɛrima, nsɛm no bi wɔ akyire nti deɛ meka ne sɛ, ne nyinaa no, ɛntwa yɛ nti aberanteɛ no bi wɔ hɔ a, Wɔnye ne mfomsoɔ atum. Ababaawa no, saa fon afekyere afekyere no, woara na wobɛwu. Woahu sɛ sɛdeɛ wasi afɔn? Meyɛ sure sɛ fon no a wokɔ fekyere fekyere no no a, wo forward wo de kɔɔ mmra wo fon so saa no ɛnyɛ dɛn? Wonhu ne mpenafoɔ dodoɔ saa no ayɛ dɛn? Bɛɛma deɛ ɔyɛ dɛn ɔbɛtwa ne ho, meka akyerɛ wo. Wo ne no atena sei no, wo koraa de afei na wahyɛ aseɛ. Wɔnnuu ne bɛyɛ fifties mu anaasɛ 55 going to 60 a, woyɛ dɛn ɔbɛfa w'akyi. Enti ɛnde fa to wo tirim. Ɛnyɛ w'adwene sɛ wo nko ara bɛnya bɛtem. Woyɛ dabi na ɔbɛkyɛ. Obi bɛhwɛ ho, woanhwɛ yie bɛka dabi no koraa mpo no. Yɛbɛ. Wohwɛ no yie, ahaa, hwɛ no yie. Ababaawa yi ti aseɛ no mu kɛtɛkyɛ, ɔkita nkwadaa mmienu no. Ɛn, ma ne nyɛ ne sɛ ebia kɔɔdo nko ara na ama no afɔn o. Wɔn, wɔnnidi yie. Wɔnnya hwɛ papa biara yie saa. Ababaawa te hɔ hwɛ sɛ ada ɔse ne ma ne maame no seɛ ɔno na ɛkɔfaa no kɔ wɔhye ne ti maa no. Ɔbaa wo te hɔ ɔyere sɛ mpaboa koraa mpo na wo bi a bosome mmiɛnsa bia watɔ baako ama no ne ti yɛ wɔhye yɛ ti ɛyɛ sɛn ten baabi a ne boɔ den koraa na ɛyɛ ten cedis wabɔ wei sɛ wei ɛyi yɛfrɛ no twist yi a wabɔ yi natural one ɛɛfɛ yagye a na ten cedis katakyɛ ɛmuru 50 wahu Enti biribi wɔ hɔ a wogye tom sɛ ɛhwɛ no, ahokyerɛ wɔ hɔ. Yɛn nyinaa gye tom sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ. Kɛdɛkyɛw, kɛdɛkyɛw, ɛyɛ, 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 ɛyɛ. Nneɛma nkɔ yie a, gye tom. Ah. Ankasa mo a mo ha adwene dodo mo mma yi mo ha adwene too much ah katakyɛ ma ne nawɔtwe mienu na ɔnfa nkɔyɛ ne mɛma sɛm a ɛyɛ papa na ɔbɛyɛ mɛbɔ yɛ amaneɛ sɛ wanyɛ deɛ ne yɛhu kwan ɛbɛfa so. Ɛna biem ɔmpɛ no a wanya fourth wɔnyɛ no asɛdeɛ na obia nkɔ ne baabi bosome so bosome so a deɛ ɛwɔ sɛ ɔde ma ne ba no ɔde ama no ɛnyɛ te ɛnyɛ force sɛ wokɔfa mpena na wei bɛgyegye wɔ mpenafoɔ no ho na w'ani gye wo mpenafoɔ no ho a kɔkɔ wade wɔ mu na gya wei sɛ kwan kwan pa so bosome so a Deɛ anaasɛ naawɔtwe, da biara na abɛnya sika ama ɔma no a, fa bra na wɔn nhwɛ no kwan pa so na obiara nkɔ ne baabi. Yɛbusaa no, ɔse nkwadaa no baako bi nya ne ba, ɔse ɛnde agorɔ no wɔdi. Meboa, ɛna nkwadaa no busaa wo sɛ ɛnde agorɔ no wɔdi. Sɛ wofiri sɛ akwadaa no nso, wofiri sɛ akwadaa nso nyɛ wo ba a, aha, wofiri sɛ akwadaa nso nyɛ wo ba a, meyɛ aso nte ne yɛhu kwan a yɛbɛfa so a, ɔmfa fa saa ɛmɛyɛ nneɛma bi a. Abusuafoɔ, momma mentɔn adeɛ kakra na yɛnkɔ yɛn anim. Asɛ apaawa wei mayi ato hɔ. Eh, Nyankopɔn pɛ a, bere foforɔ yɛbɛsan afrɛ. Ɔ, ɔbɛ, ɔbɛ, ɔwɔ biribi a ɔnkɔdwene ho na ɔmmɛka. Ah, ɔnkɔdwene ho nneɛma ho yie. Mm. Ah, wo ne no kɔ nso, sɛ wo ne no kɔ ko ka ne tiri bɔ dam, mɛme akyew. Ɛdɛkyɛ aberanteɛ national ɔyɛ ruffian. Ah, wo kasa sɛ de na osie n'anim no. Ɔyɛ ruffian. Aye. But eh, sɛ eh, baabi a ɔno abrabɔ no waduru na ofi sɛ wɔdi mmirika no anaasɛ woweawea wɔ hɔ na wokɔ na deɛ ɔweawea wotu mmirika wɔ hɔ. Sɛ rough no ɔdi ɔdi ɔni rough. Nti ka wakoma to yam. Why? Ɛdɛ kyɛ ɔkɔ so. Odifo Samuel yɛda wo ase. Onipa problem biaa onipa problem biaa deɛ ɛgyegye wo a wonte aseɛ wonte aseɛ wɔ asetenem Aane, obi ne wo bɛda, ɔbaa, bɛɛma, obi ne wo bɛda, saa asɛm no koraa so yɛnte aseɛ, ama w'awadeɛ koraa ɛregu. Mesrɛ, akwantusɛm, awaresɛm, edwadie, w'adwuma, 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 gu ara na ɛguo. Woabɔ mmɔdene biara, sika no womfa nkɔwee nam, womfa nyɛɛ hwee, nso w'adwuma no gu ara na ɛguo. Ɛka ɛmene wo, animguaseɛ ɛrehyia wo, disappointment, wo nua bi so ɔbɛboa wo a, eh, ɔse me ara na mekaeɛ mɛsan bɛboa, it's very very bad. Odiyifo Samuel se bra na wɔne wo nkɔ nkotodwe anim na mommɔ mpaeɛ. Ɔntɔn wɔ yɛ biaa, ɔntɔn wɔ yɛ biaa, ɔmmɔ wo maame anaa wo nua baa bi bɛyie. Ah, bra na ɔne wo mmɔ mpaeɛ. Mpaeɛ no akyi no, waa wobɛhunu adanseɛ yɛ a ɛbɛba. Ne nɔmba no ɛyɛ 0504 58 8454, 0504 58 8454 anaa 0578 40 5519, 0578 40 5519. Wɔn a wɔkɔɔ odiyifo Samuel hɔ no, obiara nya mmuaeɛ a ɛsom bo papapapapapa. Ɛɛ, obi deɛ ba ntɛm, obi nso deɛ kyɛ. Ebiara nya aboterɛ twɛn Awurade, na nneɛma bɛkɔ yie. Ahemmoboa no, ɛɛ, Manhyia Ahemmoboa no, ɔbɛn traffic light no a wotra na wokɔ Antoa station dada mu hɔnom no. Wɔne Awura Kesbin dan kɛseɛ na ɛwɔ hɔ no na ɛhyɛ fɛn soɔ. Mepaakyɛw, Agya Ba Family House, ɛhɔ ara na yɛkyerɛ wɔ no. Fa nɔmba no kɔ no hɔnom. Ɛɛ, abusuafoɔ, momma yɛnkɔ no ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ɛɛ, momma yɛnkɔ no ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ɛɛ, yɛkyerɛ wo sɛ Vin Adult Education Center, Vin Adult Education Center, ɛhɔ ohuru dededededede. Amanfoɔ, wɔn gu so dededededede. Ɔse wei deɛ ɛnyɛ nkwadaa sukuu, mpanimfoɔ sukuu. Ah, sɛ woyɛ tailor, woyɛ pastor, woyɛ elder, woyɛ driver, woyɛ trɔtrɔ driver anaasɛ taxi driver, woyɛ mason, fitani, sɛ wopɛ sɛ wotoa w'adesua so na wotumi ka borɔfo twerɛ ma ahomeka ba mu a, woyɛ hairdresser, woanhwɛ yie obi ba sɛ ɔbɛyɛ ne ti na sɛ borɔfo kasa na ɔde ba a, wobɛ miss saa customer no. Mesrɛ kɔ Vin Adult Education Centre. Wɔn a wɔte ne ntɛm na wɔkɔɔ ntɛm no, seesei wɔn nyinaa yɛ akrakyefoɔ, mmaa ne mmarima, kamakama. Wo koraa deɛ, ɛnyɛ borɔfo kasa na wopɛ sɛ woka. Wopɛ sɛ yɛkɔ asɔredɛm na yɛbue Bible a, wo nso wotumi bue bi na wokenkan bie. Wopɛ sɛ yɛbue hymn book a, wo nso wobue bi na woto dwom no bie. Sɛ yɛreto nnwom wɔ hymns no mu a, hymn no wɔ bi, ebi kura wo, nanso na wɔnom abua. Wokeka w'ano bobɔbɔ so sɛ ayi bonto, bonto ba a yɛayi no afiri nsuo mu na ɔba aba n'anomu. Ɛnyɛ papa. V Adult Education Complex, Education Center, wɔbɛboa ma nneɛma nyinaa ayɛ ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Wɔwɔ saa nimdeɛ no, ɔdom akyɛdeɛ a Nyankopɔn de ama CEO no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn a wɔkɔɔ hɔ nyinaa ani agye. Wɔn a wɔkɔɔ hɔ nyinaa ani agye. Wɔn a improve paa, moamiamia wɔn kyerewam. Abrepɔ Methodist Primary School hɔ ara na wɔhyia. Sɛ moyɛ nnipa mmienu, mmiɛnsa, nnan, nnum, nsia, nson, nwɔtwe, nkron, edu na mopɛ sɛ wɔba fie bɛkyerɛ mo ade a, wo nko ara koraa wopɛ sɛ wɔmmra a, wɔbɛba. Mmom wo bombo na ɛkyerɛ wo dɔ. Saa na mepɛ sɛ mekyerɛ. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ saa nɔmba yi, 0245 69 08 34, 0245 69 08 34 anaa 0508 109 773, 0508 109 773. Abei! Champion lady no no, ɔbɔ dwuma papapapa, ɔdi dwuma ankasa ankasa. Eeii, yɛse ɛdɔm, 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 yɛkɔ hwɛ yɛhyɛ binom hɔ nom. Ɛɛ, wei ne deɛ ɛyɛ yadeɛ, yadeɛ korankoro ne ɛdemfoɔ. Wabɔ kaa, wo deɛ kyinaa, yadeɛ yi ɛbɛgu w'anim ase. Ɔyarefoɔ osuro wɔ sɛ yadeɛ na woyɛ me dɛn. Ɛɛ, yadeɛ nhunu ne nkɔyɛ, nhunu ne mmayɛ. Ɛnɛ sɛ yɛ ɔkyena na ka ne ho ee fa complain no kɔma Abey Herbal Clinic. Sɛ obi bɔ w'asom deɛ a mɛka kyerɛ wo sɛ kɔ Asoame Police Station na kɔyɛ complain. Mmom sɛ ɛyɛ yadeɛ deɛ a Soame commander no ɔntumi nyɛ ho hwee gye sɛ wokɔ Maame Abey hɔ. Kɔ Maame Abey hɔ na ɔnsɔlve wo problem ama wo. Ɔbaa basia a Wafeefee akonya sickle cells aduro, yadeɛ a n'aduro nni wiase ha baabiara, wakonya sickle cells aduro, afei yadeɛ bɛn na wɔntumi nkɔndɛm no? Ɛɛ mesrɛ wo bɛɛma no weight ɛda soɔ no sua, wopɛ sɛ ɔmfa weight nto so, afei wɔse ɔno deɛ ne mɛɛma aduro no ɛɛ wɔde ma wo afam, ɛno ano no, nyɛ sɛ bi a wokɔ football no ho a na wakɔ nom, no, wɔde ma wo a forever and ever. Etwerɛ yadeɛ ɛne ɔba fikyi kurom haw biara Hepatitis ne nyarewa a aka no nyinara wo wokɔ a ɛyɛ asɛm ketewaa bi na wawie sickle cells ne etwerɛ na afei yadeɛ bɛɛ bio. Tano so Apatrapa new site hɔ a wosi Apatrapa junction wɔ Tano so kwantempɔn no so baabi asɔredan akɛseɛ mmienu sie no Presby ne Roma nkwanta no so hɔ a wosi a taxi gyina hɔ a wɔrehwɛ wode wakɔ Maame Abey hɔ. Oh hotel kɛseɛ na ɛwɔ nsa benkum no wotra yaa Nkwanta na ɛda wo nifa no. Aborosan a penti no yellow a ɛbɛn kwan ho no, ɛno ara ne hɔ. Nɔmba no yɛ 0243 34 53 92, 0243 34 53 92, ɛna afei 0506 46 02 08, 0506 46 02 08. Eii ta. Ok abusuafoɔ momma yɛnkɔ na yɛntoa nkɔmmɔdie no so. Yɛwɔ kɔmputa adetɔn no baako pɛ wɔ so, yɛrebɔ no yɛakɔ. Hey Joe, we meet here, how far? Bro, headed back to the city oh, my roots are here but the hustle is everywhere. Sa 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 sa, one eagle to celebrate? For sure, this one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid eh, let's celebrate our roots and get rewarded. You see oh, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager, check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Eish, check your counters no, quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava. cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a contest, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay, eh, obi asan atena ase na moma yɛntie n'asɛm. Bɛma yɛma wakɔ aba. Agya mpanyinfoɔ. Ɛte sɛn? Pamokyɛw yɛ na mo nso ɛ? Bɔkɔɔ, wo ho te sɛn? Pamokyɛw bɔkɔɔ. Ah, wo de sɛn? Pakyɛw yɛfrɛ me Adama Dauda. Adama Dauda, wo fi hene? Mewɔ, mete, meyɛ Siremuni baa, mete Adankwa, me Barekɛse Adankwa. Yo, Siremuni no, woyɛ Kusasi anaa Buzanga? Ah, meyɛ Buzanga. Woyɛ Buzanga, good. Pakyɛw. Ah, asɛm bɛn na ɛhaw a wode aba yɛn nkyɛn ha? Okay, asɛm a ɛha me deɛ mpakyɛw, wei deɛ me nkɔmsɛm pa. Yo. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ meyɛ brekyani, mason, ɛna obi maa me adwuma wɔ Abuakwa. Nti mekɔɛ sɛ mekɔyɛ adwuma na ayɛ sɛ Abuakwa adwuma no a mekɔ a mehwɛ baabi a mefiri ba no a kaa sika no yɛ too much. Ɛna mmaa no a wɔkɔ nsuo ma meyɛ adwuma na mesrɛ wɔn sɛ mesrɛ mo baabi a mefiri ba no kwan no wa nti mompɛ baabi ma meyɛ dɛn menkyea nti meyɛ adwuma no da a mewie anaasɛ da a meyɛ ayi no na ayɛ sɛ ma mekɔ fie. Ɛna ɔse ɔmo te yoo ɛna ɔmo pɛ obi na cruise no so ɔmo hyɛ POP wɔ fie bi mu ɛna ɔmo kɔ hu ɔmo na ɔmo se ɔmo nso deɛ ɔmo nso yɛ adwumani te sɛ me aa nti ɔmo deɛ adwuma mu hɔ aa na ɔmo da nti ɛbɛyɛ deɛ a me meyɛ adwuma na mepɔn a me mbɛda ɔmo nkyɛn bi ɛna me se yoo nti me ne ɔmo da aa bere tie ɔmo na ɔmo se ɔmo kɔ baabi foforɔ nso akɔyɛ adwuma ɔmo sɛ saa dan hɔ adwuma deɛ yɛ nante ɛna ɔmo nso sɛ ɔmo kɔ nti me nkoa me nda hɔ nom ti sɛ me wie no sɛ mekɔ a na mede safoa no agya ɛna ɔmo de safoa maa me ɛna megyee safoa no. Mekɔeɛ a afei deɛ meda ma adeɛ kyeeɛ, mefiri adwuma mu hɔ rekɔ ɛɛ mefiri fie hɔ rekɔ adwuma baabi a meyɛ adwuma no. Me hɔ na mehyiaa sista bi wɔ kwan mu. Ɛna ɔsɛ aberanteɛ wopɛ deɛn wɔ ha? Ɛna mesɛ o mebɛ meyɛ hɔhoɔ na meyɛ adwuma wɔ ɛyi hanom. Ɛna ɔsɛ meyɛ adwuma wɔ ha na dan no a mebɛpɛ meba mefiri mu ba no ɛ? Ɛna mesɛ o dan a mefiri mu ba no deɛ baabi a mebɛyɛ mefiri ba no emu wa. Ɛnna mesrɛɛ mmaa no a wɔsa nsuo maa me no sɛ wɔmpɛ baabi ma meda na wɔhuu wɔn a wɔbɔ hyɛ POP no, ɛnna wɔkaa sɛ menyɛ dɛn, memmɛda wɔn nkyɛn. Ɛnna ɔse na wɔn wɔ, ɛnna mese wɔn sɛ wɔkɔyɛ adwuma wɔ baabi, ɔse meboa. Ɛnna mese ɛyɛ mea. Ɛnna ɔse ah ɛyɛ mea, me na meyɛ na pipes no egu hɔ no, me mesesaa pipes no de gu hɔ a anka mede kɔ no, mehuu no no, ɛnna magya pipes no. Ɛnna mese maame, asɛm bɛn na ɔka no saa, me mede pipes no yɛ dɛn? Wɔn na eyiyi pipes no begu abɔnten ɛne ayi taabo two by one by two no ayi one by twelve no wɔn na ɛsesa saa ntaabo no gu hɔnom ɛnyɛ me na meyɛ dɛ me na mesesa wɔsɛ kyinkyin atwan ɛna me ne ne kan sɛ ɛna ɔsɛ sɛ mese me me wɔ gyidie sɛ me na meda dɛm hɔ deɛ menyi safoa na wɔn hwɛ na pii sɛ ɔno deɛ ohun obiara sɛ obiara bɔ pop wɔ hɔ anaasɛ obiara yɛ dɛ ɛte fie hɔ ɛna meyi safoa no kyerɛ ɔsɛ menkɔ bie dan ɛna mesɛ maame dan deɛ mentumi nyɛ dɛn ɛnkɔ bie fie pono no nyɛ dɛ ɛmma wo Efisɛ womfaa biribiara nyɛɛ dɛm maa me. Anaa woyɛ fiewura a, ɛno nso a wamfii me. Woyɛ fiewura no nuabaa a, ɔno nso a wamfii me. Nti ɔne me kasa na ayɛ sɛ kyekyere atwa me na mefaa me na mayi saa pipes no abegu. Ɛna mese daabi ɔhene manya mia. Ɔne me ham saa na meyii phone na mefrɛɛ boys no a wɔhyɛ POP no master no na mebɔ no amane sɛ mefiri fie hɔ ba o na sister bi akorɔ so me ne bi abisa me kɔhye sɛ ah me meyɛ korɔmfoɔ mabɛfa biribi wɔ hɔ ayi pipes o ɛwɔ hɔ na ɔse oo Memfa m'ano ne no ka, na ɔne no kasa, na ɔse, O, ɛnyɛ me na meyɛ dɛ, menyɛ korɔmfoɔ, na me, menyɛ nipa bɔne, nti ɔngyaa me afa mekɔ, na mebɛsrɛ wɔn na meyɛ dɛ, meda hɔ. Kɔnkyinkyin na ɔnte ne ho ase, lucky na guy bi retwam, ayi, ɔmaa na ɔmokɔ nsuo ma meyɛ adwuma no, baako kunu retwam. Ɛna mefrɛ no sɛ, maame sɛ meyɛ korɔmfoɔ, ɛna ɔba na ɔse, ayi, baaba, ayi, Alhaji, wonim Aberanteɛ, ɛna ɔse aah meni no ɔnyɛ nipa bi a ɔyɛ korɔnfoɔ, ɛna ɔse mebɛtoo no hanom nti mese ɔyɛ korɔn, ɛna ɔse daabi menyɛ korɔnfoɔ, Ginger twa wɔn tena asem efiri n'ano baeɛ sɛ wo lucky paa nka wabɛte obiara bɛ wie me dansa ne me silver ɛwɔ me fie hɔ nom wo lucky nka wabɛte mese ah maame me lucky ne sɛn na wabisa de deɛ ɔyɛ me ka wama me koraa no ɔse koraa gu me di me nti na wo ne me kɔ saa terms no wonim me da na wonim me wankasa wonim me anaa wankasa na me deɛ mekɔ adwuma mu hɔ na yɛ ukuada Nti adeɛ na mekɔ yɛ adwuma nti yawa da meyɛ adwuma sɛ Friday deɛ na mekɔ fie na makɔ yɛ dɛn makɔ gye m'ahome na dua mbɔ adwoa na mabɛtoa so. Mete hɔ nom saa na ɔba ɔsɛ ah branteɛ woda so te hɔ no deɛn na wopɛ no na mesɛ ah maame me deɛn na mepɛ no sɛ saa na woyɛ yɛ mesifoɔ deɛ wotumi kɔ baabi ne wo side baabi kɔ yɛ adwuma na ebi ahokyerɛ kaa sika ne ayɛ wotumi srɛ baabi na woyɛ dɛn na woda adeɛ kyɛn kɔ woyɛ saa wobɛ saa ma yɛakum obi deɛn nti na woyɛ me ɔsɛ dabi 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 woyɛ korɔmfoɔ sɛ meyɛ korɔmfoɔ na mesɛ ah menyɛ korɔmfoɔ maame Me ne no kakakakaka mma ka no ɔno atumi ɔba abɛsie o watumi abɔ awura dan mu hɔ saa tɛm na ba bie pono da no abɔ awura dan mu ɔno akɔyi me nneɛma de afa ayi da mpoma mu ato agu ɛna me sɛ okay watumi nneɛma agu deɛ a menni problem. Wotu gu wie a, wobaeɛ a na wabɛtu safoa no a ɛsi pono no so ayi no, na watu safoa no sɛ ɔde kɔ. Na mesɛ maame Nyame anim nokorɛ no deɛ, meka sɛ mɛma wode safoa wei akɔ a na mebɔ because ɔbaa bɛsi deɛ wontumi mmɛgye safoa wɔ me me bɛrima nsam. Na sɛ adeɛ kye na sɛ biribi ayera hɔ a na meyɛ no dɛn? Sɛ woapam me deɛ a, me deɛ woayi me nneɛma ato agu deɛ a, mɛkɔ mmaa bi na mmom fa safoa no ma me na deɛ ɔde safoa no yɛ dɛn ɛmaa me no memfa safoa no yɛ dɛn nkɔhyɛ ne nsam. Na sɛ meyɛ dɛ mebɛyɛ m'adwuma apɛ baabi foforɔ akɔda no makɔda na mentumi mamfa safa nkɔ da. Ɛna me deɛ me deɛ ɔbaa ne bɛrima deɛ ahoɔden nyɛ pɛ na mesoo nsam ɛna megyee safa. Megyee safa no ɔhoro me sei meka me papa na ne ɔhoro me sei. Ɔhoro me no na mese ɔngyae mu ɔse ɔngyae mu meyɛ korɔmfoɔ na wastartee pae me korɔmfoɔ. Nti ɔpae me korɔmfoɔ na ani enyan. Mehu sɛ guy bi na ɔtɔn dɔkono na metaa kɔtɔ dɔkono na watwe dua no ɔba na nipa bi nso gyina akyire ba na ɔmo ntam no wa. Nti mehwɛ a manhwɛ yie a sista no ba mayɛ dɛn Mahyia me nkwanhyia wuo. Ɛna me nso mede ahoɔden na mepete no kɛse. Nti mepete no ɔde ɔkɔpem baabi nti ɔkɔpem sɛ deɛ ɛtow no o, sɛ ɛyɛ papa o papa bɔne o me deɛ Nyame anim koraa mentumi o. Ɛna mede mmirika na metotɔ nwura mu ara na mekɔpie atɛkyɛ bi mu na mefaa mu ara na mede kɔpie kaa kwan mu. Ɛna mefaa kaa kɔɛ. Nso mewɔ hɔnom saa Father ɛnte me dɛ ah because me mehwɛ deɛ ɔyɛɛ no a mpɛ sɛ mahwɛ yi a na meka sɛ mekɔyɛ adwuma ɔno ase ɔhyɛ me baabi kwan hwɛ korɔ bɛtumi asan ayɛ dɛ ada asɛm foforɔ asa ato me so ɛna me sɛ mede ba abɛdaa me na atiefoɔ ntie bi ma me na mo nso sɛ deɛ ɛwɔ mu no monka nkyerɛ me. Eh, bɛrima yi wakɔ wuo ne nkwankwanta ba because eh, cruise no ananka ɔmo apɛgyapɛgya mmaa no deɛ nka nka wie ya ano no hwɛ ɔmo no eh, ɛsan bi yɛ nkrabea o na ewiase Ɛtɔ da bi a na nipa wahyia wo bonsam. Me ara me kurom asokoro mampɔn. Wei deɛ menka no sɛ akwadaa no yɛ bonsam firi sɛ na ɔnim de na ɔsua. Na m'asɔmpanyin baako ne yere kɔ kwa so kɔfa bɔɔdeɛ ne bankye ne nneɛma ba. Ɔbaa na ɔbɛyi agu abɔnten mu hɔ na nkwadaa atwe de kɔ fie. Na saa berɛ na mɛyɛ anwea adwuma, matɔ asase a mede retu anwea. Nti na makɔ m'anwea mu hɔ mereba, baage kura me. Menam bɔɔdeɛ no ho ara, maame no ba ketewa bi, ɔsɛ papa wafa wafa me maame bɔɔdeɛ no bi. Nam sɛ firi hɔ. Asɛm bɛn na wɔka no? Na ɔsɛ wafa bɔɔdeɛ no bi. Nam sɛ ah me. Ɔho sɛ mate bɔɔdeɛ bi. Ei, na akwadaa no ano ayɛ den wɔ me so sɛ mawia maame no bɔɔdeɛ no bi. Ei! Nam sɛ bɔɔdeɛ no mewia wɔse wode ahyɛ bag no mu. Ɔmono mebie bag yi zip yi mu nneɛma nyinaa gu hɔ ɛdane no maame bi ɔmo kye adeɛ wɔ hɔnom saa ɛna ɔmo sɛ firi hɔ adɛn na ayɛ akwadaa bɔne saa ɛna ɔmo srɛ me ara sɛ me move yɛ na akwadaa yi su di m'akyi sɛ mate ne maame bɔɔdeɛ. Me me de bɔde ɛyɛ dɛn? Ah. Me fi sɛ wo me me no aduane ni da. Fi sɛ wo me to asase so kosua nko ara na manoa bi adi pɛn. Na me me de me de me de bɔdeɛ no ɛkɔ hene. Na akwadaa no su de m'akyi na ano yɛ akwadaa yɛ so waware. Nti me kɔɛ na mo sɛ ne papa mfrɛ no ma me. Ɔbaa na mo sɛ wokae me na ɔseresere. Me na last wɔsɛ ma tew maame bɔɔdeɛ ne ade ade. Ɔsɛ ɔfa fa kyɛ me. Ah. Na me sua. Ei! Sɛ na yɛ ahɔhobea bi na na me gyina ɔmo no kama ni bɛba mo so ne bia. Ya ya bo me apira. Hwɛ. Nti ɛtɔ da bi a yɛ a na nipa bi eh, wei deɛ akwadaa wei deɛ na kyɛ sɛ megye di sɛ na ɔwɔ bɛ sɛ four years na ɔsua between four and five na ɔnkɔɔ ɔnkɔɔ P1 koraa na eh, maame yi deɛ ɛm sɛ bɔnsam bɔɔ no paa sɛ eh, ɔnyɛ ma yɛnkum bɛrima yi fi sɛ ne nneɛma a ɔkɔ yiyi to gu yɛ wo koraa obi a wafrɛ wɔn a na ɔnom da dɛm hɔ ɛma wɔn akɔnfɛm sɛ Maame, yɛne no da dɛm, ɔnyɛ nipa bɔne. Obi aba abɛ confirm sɛ, oh dabi, ɔnyɛ nipa bɔne. Ɔne me me wife no mo twe nsuo ma na ma ɔde yɛ adwuma. Ɛde bɛ biem. Se no wa wa hold no. Hwɛ. Asan bi yɛ nkrabea o. Maame no menni no baabia o. Ah, bɛma ɛdeɛ mmɔden a wabɔ afa ho no fa bra ma yɛnhwɛ sɛ. Ɔhwɛ yɛ a ohun sɛ maame no sɛ ne biribi ayera nti ne ho tan ne ho abufuo aha na ɔde. Ah, na wo bi afa ɔda asɛ pɛn. Ɔn maame ɛɛ ɛsɛ nka bɛrima yi wɔsiw no paa. Ah. Anaasɛ anka ɛsɛ nka ɔrepɔto maame no nkɛkye because yɛku no a yɛsɛ funu di fɔ. Ah. Yo, eh, wɔn a nka wɔkɔbɔ no mu baako na producer nsa kan no ah. interview no na moma yɛntie. Mm. Oh, yes, Wadaroma. Okay. Ɛte site nti phone no deɛ ɛte site nti phone no deɛ ɛyɛ dɛn a ɛyɛ na ɛne tumi dum kakra nti fa kyɛ me. Oh, nyɛ hwee, nyɛ hwee. Nti deɛ ɛdi kan no, aberanteɛ no a ɔrekasa no menim no. Okay. Na ɔbaa ha bɛyɛ adwuma. Baabi a mete no bɛn n'adwuma mu hɔ paa nokwasɛm. Na na menim baabi pɔtee a na ɔyɛ n'adwuma nti na ɔno deɛ ɔbaa no abɛtɔ dɔkono yɛ hɔ anapa no. na ɔde kɔ na akɔyɛ n'adwuma. Nti ɔyɛ toatoa so saa bɛyɛ mprɛnsa anan ne num ne deɛ ɛkeka kɔ ho a ɛka ho. Nti afei ɛmaa me huu no sɛ ɔtaa ba yɛn hɔ. Na akyire no, womaa no a wɔka sɛ ɔbɛpae ne korɔmfoɔ no nso no, ɔte bɛn me nso so mewɔ nom saa. Nti metee sɛ ɔne no ɛrekasakasa. Deɛ ɛdi nkaa no na ɔse ɛɛ obi afa ne daasɛn, womaa no na ɛka saa asɛm sɛ obi afa ne daasɛn. Nti ohuu man no, onim sɛ ɔno ara ne ade ade nti ɔkɔbisaa no sɛ me nneɛma bi ayera ha ne de ade ne ade obisabusa saa nneɛma no bi ne ne kasa hamoe that day no ɛma man no ka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ nti ɔfrɛɛ mpanimfoɔ bi ma wɔn nyinaa bɛhyiae ɛna wɔn ka asɛm no ɛna ɔgye tom sɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ nti ogyaa n'akyiri die kɔɔ ne baabi. Ɛmaa saa asɛm no koraa de no da nkyɛn. Nti akyire no, wɔsan kɔɔ hɔ biom ne mprenu so. Nti deɛ me na mewɔ me fie a meteeɛ paa a ɛwɔ mu a mehui sɛ wɔayɛ a meka a mɛtumi aka si so dua ne sɛ, fa safoa no ma me a ɔregye safoa firi papa no a ɔwɔ no hɔ. Na papa no sɛ, me deɛ menni safoa biara de ma wo, na womfa adan maa me sɛ mentena mu, nti memfa safoa mma wo. Baabi a mewɔ no nso bɛn hɔ paa, nti megyina hɔ nyinaa na mete wɔn nka berɛ a wɔrekasa no. Enti me ɛyɛ kakra na metee sɛ Korɔmfoo, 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 korɔmfoo. Nti wɔyɛ saa na ɛyɛ me nwanwa sɛ ah, obi a ne kasa sɛ ɔmfa safoa ne ade ma deɛ mpempem yɛ mu ɔsaa yɛ korɔmfoɔ deɛ ɛyɛ nwanwa. Nti me deɛ mampa kɔ na megyina baabi a megyina. Nti mete sɛ korɔmfoo, korɔmfoo ɛyɛ kakra na sɛ mente kasa no bio nti mede abaa efiri me hɔnom. Na sɛ sekan no aba mu baako ne kura me that time no. Nti mekɔɔ sɛ mekɔhwɛ nipa koro a ɛrekɔ so saa a ɔyɛ korɔmfoɔ no. Nti mekɔduruu hɔ na ɛyɛ papa no a ɔbɛtɔ me dɔkono no bie no, me wife dɔkono no, na ɛyɛ ɔno a. Ɛna me ah man yi deɛ daabi ɔnyɛ korɔmfoɔ. Nti megyina ho sɛ obi koraa ba a mɛka kyerɛ sɛ papa wei deɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ na mmom ɔyɛ adwuma wɔ ha sei, mahu sɛ ɔbɛtɔ dɔkono a ɔyɛ da biara. Enti mebisaa mu na na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ deɛ ɛteɛ pɛpɛɛpɛ sɛ maame no bɛpaa ne korɔmfoɔ deɛ ɛdi kan, baa ne mprenu so no wasan aba biom. Nti ɔwɔ adansefoɔ koraa ɛkyerɛ sɛ Wɔbɛpae no korɔmfoɔ no, ɔfrɛɛ wɔn a wɔba bɛdii ho adanseɛ sɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ, wɔte aseɛ kɔeɛ a wasan aba ne mprenu so. Enti amma antumi anka man no ho hwee, mantɔɔkyerɛ anyɛ hwee. Ɛna mekɔfrɛɛ deɛ ya ɔda hɔnom no a ɛyɛ saa, saa ɔbaa no, ne kunu de no baa sɛ ɔmmɛwɛ ne yere, deɛ wakɔdie nie nti baabi a ɔda nie. Ɛmaa ne kunu bɛtoo so bɛfaa no. Mekɔ a meyɛ sɛ ka mede no kɔ hospital, ɔsɛ ɔno ara bɛtumi akɔ nti ɔne ne kunu bɛkɔ. Ɛna wɔkɔeɛ. Enti firi hɔnom no deɛ mennim biribi bi a ɛsan fa ho bio. Ebesi saa bere yi. Nti asɛm ni a, deɛ menim no no. Ah ok meda wo ase na mɛbisa sɛ aberɛ a woman no pae no korɔmfoɔ no wo faa aba anaasɛ sekan sɛ nka wo hwɛ nipa korɔ no agya sɛ wode bɛgyam no sɛ wode bɛyɛ dɛn no apart from wo no na nipa foforɔ di papa no akyi. Nokwasɛm nie, saa nnipa di n'akyi ne deɛ ɛka ho no deɛ, meme bɛtoo sɛ ɔda hɔnom no deɛ, obi anka me ho amma hɔ biem. Na mmom, meme baeɛ no ɔno no ɛrekasa ne kɔmfoɔ kɔmfoɔ no ɔdi kan apete no amana tɔ fam sɛ ɔbɔɔ no sɛ ɔyɛ ndɛ hɔ deɛ menim. Enti meme yɛ sɛ merekɔ akɔfrɛ ne kunu no aba. At the moment ne nyinaa na ɔbaa no da hɔ no a ɔyɛ metumi mpagyaa ne tena ne adeade nyinaa na papa no ɔnya nkɔɔ baabi a mempagyaa ne tena ase no na papa no nso da so gyina hɔ na ɔnkɔe. Wopagyaa ho ama ne tena ase. Me na mepagyaa maame no a papa no pete ma ntɔɔ fam sɛ ɔbɔɔ no. Deɛ ɔpae papa no korɔmfoɔ no. Yes. So na na ɔda so da hɔ no na woyɛɛyɛ. Mepagyaa no tena hɔ. Okay. Enti ɛno akyi na meyɛɛ sɛ merekɔfrɛ ne kunu no aba. Enti mekɔɔɛ no, na ɔda so gu so pae no saa korɔmfoɔ no the same thing. Enti sɛ nnipa baa hɔ anaasɛ nnipa amma hɔ de saa berɛ no, menni hɔ bi, mekɔfrɛɛ ne kunu. Nti mebaeɛ no, na papa no a ɔne maame no sɛ nyaa saa issue na ɔno no ɔkɔ, na aka maame no nko ara na ɛyɛ dɛn ɛte hɔnom. Nti deɛ menim ɛno no. Ok, abusuafoɔ momma mentɔn adeɛ mmienu pɛ na yɛnkɔ, ɛyɛ Semens Herbal Clinic, Semens Herbal Clinic, ooh Asokore Mampong, sese deɛ wɔn adi baabiara, baabiara awu, baabiara awu. Asokore Mampong wura bank no ɔne na ɛdi nhwɛanimu tiatiatiatiatiatia. Wosi Asokore Mampong a, fa Tech kwan no so, kwan no a ɛkɔ Tech no, ɛnam dwa no anim. Edwa no wonam anim a edwa no sa a, efie a ɛtoa so no, ɛne Asukɔma Mpowura Bank na edi nhwɛanim. Mesrɛ ah, sɛ Yadeɛ bi agyegye wo akyɛ a, bɔ mmɔden ara bɔ wura Semens Herbal Clinic. Tiatiatiatiatiatia. Yɛ deɛ, deɛ yɛnim na yɛka. Aa, deɛ nnipa di ho adanseɛ, deɛ yɛn ani ahunu, deɛ yɛn aso ateɛ na yɛka. Na eh, nokwasɛm nie, eh, Semens Herbal Clinic no, yɛka ho asɛm deɛ onim, deɛ onim paa. Wɔbɔ dwuma gidigidigidigidi. Nnipa firi Winneba, kyerɛ sɛ ɔman mu baabiara, wɔfiri hɔ kɔ Semens Herbal Clinic. Na tumi a wɔtumi ayaresa nti no, ama amanfoɔ bum ara na wɔbum kɔ hɔ. Ae, wɔn ho adanseɛ dɔɔso. Yadeɛ akɛseɛ a ɛtɔ onipa berɛboɔ mu, ɛtɔ ɔdasani ne kidney mu no, ne nyinaa ɔmo sɔlvo saa problem. Anemia, mogyaweɛ, wokɔ yare kɔda hospital yɛma mogya a na awe, yɛma mogya a na awe, mogya ɛso ansɔne amfiri w'anum anaa wo hwene mu angu fam. Ɛɛ sɛ wowɔ diabetes a, bɔ mmɔden ara na kɔ Cement Herbal Clinic. Hypertension ne prostate nkekaeka ho no nyinaa fa kɔ Cement Herbal Clinic na yɛnhwɛ adeɛ. Wowɔ mfidie a yɛde firi nipa hunu baabi a yadeɛ wɔ. Na ne nyinaa akyi no, Sɛ woyɛ barima na nneɛma nkɔ yie, wotare a na awae, wosɔ dua mu a na apan wo, ooh, aah, wobɔ ka kra maakye a na maakye no ayɛ wo ka. Bɔ mmɔden akɔpɛ aduro bi, ɛno deɛ wei yɛfrɛ no agan, mhm, saa aduro no a yɛfrɛ no agan no, ne scent no agye baabi a. Ne borɔfo din yɛ Semens Vital Herbal Mixture. Mfeeli barima biara, ɔnni barima biara hwammɔ da, obiara nkaa sɛ Matɔ aduro no ato me sika gu. Eeii wobɛdi dwuma. Wobɛdi dwuma ankasa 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 ankasa. Asokɔ Mampɔn na ɛbɛnya dodoɔ atɔ afei baabi ɛtɔ abiduro ne aborɔfo duro biara bɛnya bi atɔ. Nɔmba no yɛ 0240 61 60 61 0240 61 60 61. Akɔkora mafia si no no. Ah, ɛsɛ obiara hwɛ bie. Ɛsɛ obiara hwɛ bie. Wayosi wom, Akabenezer wom, Kwaku Manu wom, na Kɔmfoɔ Kolege so wɔ mu. Kumawu Stars no, eh, dodoɔ no ara wom na eh, series no ano ɔden. Akɔkora Mafia. Wayosi One Ventures ɔne Tara One Media na aka bɔ mu na eh, yɛde gyina mu Memenda nwummerɛ 8:30 no kɔpem ne nɔnkron 30 minutes. Wukuada no yɛayɛ pii 2 2 pm. to 2:30 pm Nyagodɔ Nyagodɔ Abusuafoɔ momma yɛnkɔhwɛ. 0249 942 842 0249 942 842 30 21st clinic 21st clinic ɛhɔ na obiara nya sciatica yadeɛ a ɔde kɔ the whole Ghana obiara nya sciatica yadeɛ yadeɛ a ɛsɔ wo nan kokom ɛfa Woto ase kɔ so wo sisi no yadeɛ no ɛtumi kirim nipa to obubu wo gɔsɔɔ woampɛ ho asɛm anka wɔ 21st clinic a wo a wogyegyirigye Abbey Herbal Clinic ɛyɛ yadeɛ a yɛfrɛ no sickle cells no a wɔmmɔden afa supiidi paa kɔ hɔ yare ne sickle cells yi wɔde ne num pɛpɛpɛpɛ ɛna ɛma wɔn aduro ɛno ano no asi Extra Comfort Limited Matrɛs papa paa fie ne hɔ. Matrɛs no bi wɔ hɔ a woda so a na woakyim sɛ obedi bi no. Mepaakyɛw kɔtɔ Extra Comfort Limited wɔn matrɛs no bi, wobɛda fam ma wo ho atɔ wo. Medimafo Herbal Centre, Doctor Doctor Adu Gyamfi the Great akane na ɔwɔ Abuakwa Macro ɛɛh na ɛnɛ deɛ Ɛɛ, wafiri hɔ. Waba kwantempɔn no so, aka ne nan amane. Hmm. Ɛɛ, nnɛ deɛ, waba kwantempɔn no so. Ɔbɔ dwuma papapa. Dɔkta Tam da so. Odifo Samuel, ɔbɛka w'asum asɛm biara akyerɛ wo. Deɛ ɛgyegye woɔ no, Ɔbɛka emu nsɛm nyinaa akyerɛ wo na wasi ano ama wo. Yɛda mo ase. Abusuafoɔ, eh, wɔn no brɛ mo ɛ na eh, bɛ na Katakyɛ aka wei no sua. deɛ mmerɛ no nti ɛmu ntiawa na me eh, bɛrima yi wadi amia na wei no nipa mfa nsua saa adeɛ wei ɛtaa si nipa bi wɔ hɔ a yɛku wɔn anaa nipa bi wɔ da afiase a asɛm a nti a yɛku no no anaa asɛm nti a yɛde no kɔto mu no onim ho hwee na maame mennim Baabi a na ɛsɛ sɛ nka maame wɔtwa akyire koraa yɛ ɛɛ nkurɔfoɔ no a wɔda dan mu hɔ no a wɔfrɛ master no. Asa. Ɛmaa ɔdifɛnde ɛɛ yɛfrɛ no sɛn. Katakyɛw, yɛ a na yɛnhwɛ saa adeɛ yi, sɛ obi abɛwia wo a, ɛnnɛ deɛ wiase si kɔ no, ɛwom sɛ abɔne, nnipa bɔnefoɔ aba wiase, but woanhwɛ yie nso na wodi akyire a wode asia akɔsa obi a sɛbe ɔnnim asɛm no ho hwee. Maame yi wotie mu ɛm sɛ nnipa a ɔbɛwia ne nnoɔma no ahye no yie. Na ma Ɛno nti no, ɔmmerɛ yi, nnipa wia deɛ, wawia na asɛ ne Ae. nsereba ne adeadeɛ, na ɔda so, Ɔs- ɔs- ɔda ɔda so so te gyina hɔ. hɔ. Enti maame yi asɛm tɔ nie nea ɛm sɛ na ɔ- Ɔda so da hɔ. ɔda so da hɔ. Eti sɛ nka ɔmo akum ɔba ma ba ba yi a nka yɛbɛka sɛ Ghana asɛm efunu di fɔ anaasɛ nka yɛbɛka sɛ so eti me mmom deɛ maame no ɛyɛ me ya sɛ ne din but ɛ ɛ ɛyɛ me dɛ sɛ maame no ɛdɛn ara Sompa TV deɛ baabi aduru no Adankwa a me deɛ sɛ ɛteta ha yi ara sɛ maame no tie ne a wɔ mɛnte sɛ papa yi sɛ yɛku no a nka yɛku no kwa mmom papa yi sɛ maame no ba na sɛ ɔbɛka biribi a ɛbɛboa wammɛka deɛ a papa yi nso wɔ baabi a ɔpɛ ɔmfa no mfa because yɛku ne wie a ɛbɛka sɛ funu di fɔ ɛya na next time no maame no ɔnyɛ very careful obi abɛwia w'adeɛ a wowɔ ho kwan sɛ wopɛ w'adeɛ na mmom ɔnyɛ n'adwene sɛ papa yi tu soro to awia to nkyɛn mu ne nkyɛn mu nyinaa ka biribiara kuta safoa na watumi awura dɛm akɔ ne nneɛma to agu ɛdeɛ bɛn nko ara Nipa bi pɛ saa ade no. Adeɛ bi wɔ hɔnom a ɛmfa ho na nipa bi akɔgye agyina mu. Nyɛ na ade da no Ɛnyɛ na ade da no ma no. Deɛ ɔde maa no sɛ yɛ ne ade da ma no. Ɔnyɛ Nipa nipa bi pɛ saa ade no. Wei ɔwɔ kunu a ɔha ne kunu. Adeɛ a ɛnyɛ na yi na wakɔfa twe yone bi na ɔde abɛto ne kunu so. Ɛnso Enti ɔba so eh bɛkɔ obi kuro so o. saa. Ɔba. Enti yɛbɛsrɛ maame nso ɔtie ne a ɔpɛ a ɔntwa mmirika mmra. Ɛnso sɛ bɛrima yi wɔ so ɔbɛkɔ ne kurom. Meda ase. Ah. Ah, nti sɛ n'adwuma no sɛ papa n'adwuma yi ɔntumi nkɔ hɔ o. Because ɔtɔ nwura mu. Eti sɛ sɛ deɛ nti a waba ha no ɛyɛ ba a waba nkyɛ sɛ ɔbɛsiki political asylum ɛwɔ ha. So saa na ha yi o. Nti yɛsrɛ wɔn mo. Papa yi ɛyɛ good sɛ waba ha. Nti Ɔmaa ne yɛde yɛde no ahyɛ wo nsa. Ah mo fa nhyɛ me nsa. Oh adankora me nsa. Kɛdɛkyɛw, eh, mob attack mob attack na yɛ a na yɛka no yɛ a na ebi fi sɛ ebi a ɛyɛ agorɔ. Na wei sei na eh, yɛn ankasa yɛn nua bɛrima a na ɔyɛ slani, eh, Major Maxwell Mahama, Nyankopɔn mfa ne kra nsie, Dɛnkyerɛ mpɔtam hɔ, ɔkɔhweree ne nkwa yaayaaya, Dɛnkyerɛ Ɔboase, ɔkɔhweree ne nkwa yaayaaya wɔ hɔ na Kɛdɛkyɛw ɔbra so sɛ yɛhu biribi a Ɛwɔ mu sɛ nnipa bɔnfoɔ adɔɔso deɛ, ɛna wohu obi nso so a, ɔbaa no, ne fam deɛ a ɔyɛeɛ no a na ɛyɛ no ne sɛ ɔkɔbis, ɔnnim aberanteɛ no wɔ mpɔtam hɔ na ɔhuu no no, ɔkɔbisaa no. Ɛɛ, for security reasons, yɛbɛka sɛ ɛyɛ sɛ nka wahu hɔhoɔ na wonnim no baabi a sɛ ɔwurawura na wobisa no asɛ. But nnipa bi a wɔn wɔkyerɛ sɛ wɔbɛtenaa ne nkyɛn akɔnfɛme ama wo sɛ ɛyɛ ampa, yɛne no na ɛte ase, ɔnyɛ nipa bɔne no, ɛɛ, katakyɛ wote hɔ a na wakɔ akɔhyia ɔbonsam o. Wonam ano akɔhyia wo bonsam. Maame nim, mennim sɛ ɔhu abranteɛ wɔ ne daeɛ mu o, sɛ ne nananom nsamanfoɔ na ɛbɛso ne daeɛ o, sɛ motia bi na ɛbɛbɔ ɔhwerɛma agu n'aso mu sɛ abranteɛ no, honhom mu fam no, sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ ebia ne dadesɛn ne ne silver a wɔkɛn, wɔn na ɛbɛwia o, kyerɛ sɛ asɛm no wodwene ho koraa mpo a, ɛnyɛ yie. But eh, ababaawa no a wɔyɛɛ saa deɛ no kɛtɛkyɛw eh, ɛwɔ sɛ abranteɛ no ɔtumi bɛ, bɛka biribi de kyerɛ no, because nka ɔma yɛkum no a, sɛbi, nka wawu nkwaseawuo. Woanhwɛ yie koraa mpo yɛbɛka sɛ owie a yɛbɛka yɛbɛkɔ akɔfa silver anaasɛ dadesɛn aba abɛto ne ho sɛ ɔkɔwiaa silver anaasɛ dadesɛn na yɛaku no. Ae, saa na ɛyɛ a na bi yɛ nti no berɛ ne kɔ nti no kɛtɛkyɛ ɔma memfa nsia na ɛɛ ɔman mma no yɛsrɛ mo sɛ wohu hɔhoɔ bi wɔ mpɔtam wonim na wowɔ ho kwan sɛ wokɔbisa no ebia na wɔyɛ korɔmfoɔ anaasɛ ebia ɔyɛ obi a ɔyɛ abɔ nipa bɔfoɔ bi na mmom sɛ adanseɛ bi aba sɛ sɛ di a ɔba na ɔni right bia sɛ wɔtumi akɔ ataake no first one Wasan akɔ taake ne biem ayi ne nneɛma ato agu. Wasan akɔ akɔ hold na dɛn a ɔda asɛn no wɔ na ada ɔda asɛn no wɔ save ayera ɔba na ayera. Wɔn ɛɛ na nka onwa ne yɛ. Ɔyɛ ayi wɔn a wɔn sesa ayi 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 kura frɛ ne sɛ. Alomin condemn no wɔn na ɔpɔ points wa maame si mekyia o. Roma he wɔtɔn watch wɔsesa ne nkuku agu wɔ ahohoro ne mu awie no wɔagya ne pɔn no wakɔ abi baako bɔtɔ kakraka sɛ watam awuram. Mmienu akata so awuram. Ɛka aberanteɛ bi a ɔyɛ kapenta ho ahu na anka ɔde kwan sɛ ee fa yi no bra na ɔda so nti yɛsrɛ no ɛntwɛ yie ɔmpa asɛmpa bi na ɔnka nkyerɛ aberanteɛ no akoma ntɔ ne yam. Alami yɛn so foɔ no ɔsɛ alami yɛn so falafala yɛn so okuru aba mɛbɔ wɔ so. Ɛyɛ ɔbɛba abɛka biribi akyerɛ wo nti de nya aboterɛ. Ɛɛ masa waba abɛka no ɛnsan yɛbɛ yɛbɛ wuram yɛnya bɔ yi nɔmba no so bɔ ne nim baabi ɔteɛ yɛne ne kasa yi. Yɛbɛwura mu paa. Sɛ wamma a, wo deɛ wobɛte deɛ ɛbɛsi. Yɛda mo ase. Abusuafoɔ, me man ti sini no, deɛ ɛbɛdi ano no, me man ti eh, program no, ɛba so Nyankopɔn paa, ɔkyena. Ɔkyena anɔpa 6:30. Kan news no wiei a na me mɛnte ɛtoatoa so ɛtoatoa so na yɛ Nana Yabo ama Libya Burger ɔno na dwumadie yi ɔkɔ so ntɛntɛntɛntɛntɛm Healing the Church Crusade with Papa Eagle Osei Akoto ɛbɛba so live and colored okay. Eh, aberewa tia, deɛ kura wɔn fa bra na yɛnkɔ. Kɛnɛkyɛw wei sɛ deɛ tɛw happy birthday ɛkɔ ama Mrs Mary Ba Kɔbina Mrs Mary Ba Kɔbina wɔyɛ yankasa yɛ nua bɛma DJ Black eh, CID ni no ne ho kani no no yeah me feeling no rough ɔwɔ swag ae ɛnɛ yɛ ne birthday ɔyɛ nurse ni ɛwɔ Nsawa Medium Prison Nsawa Medium Prison hɔ na ɔdi ne dwuma nti no nnɛ Nyankopɔn ayɛ adom Ɛɛ, wo deɛ wonyini sɛɛ nti yɛnka sɛ ɔde afe aka wo mfie ho nti no. Mrs Mary Baa Kwabena Nyankopɔn nkɔso nhyira wo. Na wo kunu DJ Black ɔso ɔdɔ wo paa na deɛ woyɛ ma no nyinaa no n'ani sɔ. Ɛnɛ ɔbɛdi wo birthday na yɛ atoa so na deɛ woyɛ ma no nyinaa no ae adepa no nyinaa no ɛne styles no nyinaa ne fie adeyɔ ne mmoa no biribiara honhom fam mpaeɛ ne biribiara no ɔsɛ kɔso ara yɛ ma no. Na wɔdɔ papaapa. Ɔsɛ ɔbɛdi ne birthday. Ah, ɔsɛ ɔbɛ ɔ na ɔkan ɔsɛ ɔbɛdi ne birthday nɛ. Sɛ ɔfɔ ɔsɛ ɔdi ne birthday last week ne yere de ne pie. Eti ɔka sɛ ɔbɛdi ne. Ayi, Auntie Rose ɔmampɔn ɔde ne pie. Ɔde ɛne ne ba maame sika. Ah, na sɛ mi nua bɛrima no nti ɛyɛ Nyankopɔn nhyira no. Ɛyɛ fafrɛfo mmienu mmiɛnsa bi na afei yɛde dwumadi no aba wieɛ. Yo, hello. Hello, mmeranteɛ. Yeah. Mɛɛfeɛ ne ni soa me. Hey, ɔdendene. Wei yɛ mmerɛ no nti asɛm wei deɛ yɛbɛtie feedback paa. Oh yeah, yeah. Mo mo nni akyire paa. Yeah. Bye. Yeah. Bye. Okay, hello. Hello, mmeranteɛ maa adwo yi. Yɛgya Peter. Ah, Peter ni ɔsafo mu line. Yeah. Ah, mmeranteɛ wei deɛ bɛɛ no kɔ nti. Wei deɛ bɛrima wakɔhyia nkwanhyia paa o. Yes. Na menim sɛ wɔde abɛdan mo de biribi bɛtwa twetia. Oh, Ɛyɛ yeah. sɛ mo mode no hyɛ ɔbaa no nsa paa. Ɔpo o, Because ɔpo ɔnam bɛba atia no fidie so. twetia no, obetumi ama yɛn kunu ato ase no. Sɛ dam na Enti ɛbɛn menim ne sɛ ti mu abedi a. hɔ yi deɛ, wobedi ho dwuma ama yɛn. Yɛda wo ase. Na nnora na ɔmo. Oh, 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 oh. Hello. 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 Yeah. Hello. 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 Yes sir. Yeah, me kasa fa Sankragua, yɛfrɛ me Rahim. Ee, Asanko. Mm, Yɛnkɔ. ma dial number no 57 times ansa na me nsa aka mo. Ayo, ɛyɛ, ɛyɛ, yɛda wo ase. Mm. Yeah, eh, wei deɛ agya mempɛ me ho asɛm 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 no bi nie. Aha. Asan bi yɛ nkrabea. Nnipa nsuro Nyame gye sɛ kosua ne snap. Nti papa no, sɛ maame no amma hɔnom deɛ a, Odiyifo Samuel wɔ hɔnom, momfa no mma no. Yo. Dase. Meda wo ase paa. Abusuafoɔ yɛde dwumadi no aba n'awieɛ. N'ano ɔbaa bi ba de asɛm bɛtoo yɛn anim sɛ company bi a yɛfrɛ wɔn Ayi ayi Downwell Downwell Life Yeah. Downwell Life Company Limited na ɔse wɔn ntua ne ka ɛwɔ to Ɛyɛ pɛ ɛyi wɔn susu bi insurance wɔ yɛ bi ɛka abosome num sika no wɔn ntua yɛ a yɛ kan yɛ a ɛho kɔ ba nkyenkyen wa kakra yi ɛɛ katakyɛw yɛ aka watua sika no nti deɛ ayɛ no no nti wɔ obi de oka no fa ne bra yɛ kan ɛna wɔn aba abetua da so katakyɛw ah nti nyamboa Sunday nso yɛ kɔ ɛɛ Reverend Dominic Kentry ɛɛ ne soma na na n'asɔre no wɔ Kontanse Lake Road Na ɔyɛ pastor yi sɛ yɛama no ne mu so de kɔ eh, reverend minister. Nti mekyea no paa. Na Eben nso wɔ eh, Nsawam Medeɛ Nkran. Ɔno nso hwɛ dwumadie no paa. Ɔno nso yɛ BNI officer wɔ Nkran headquarters hɔ. Ɔno nso so yɛkyea no papaapa. Eh, Papa Eagle, Papa Eagle. Atena ase. Eh, ɔkɔ deɛ no n'ani hunu baabiara. Enti Bible no ani hunu baabiara. Wɔnim asɔre biara history. Sɛ n'ani no nso ayɛ sɛ patuo. Ɛyɛ a kane no woyɛ a dɛn na ɛyɛ wo sɛ w'ani sɛ anwona patuo menim sɛ anuanom.